Journalist a yɛboro wɔn nkae, Joy FM journalist bi a wɔn boro no ɛne nipa bebree kyɛ sɛ wotwene ho a wonte aseɛ. Eti international community no so wɔn tie ɛna wɔn se press freedom in Ghana ɛyɛ atɔape. Ɛnso so aban wei criminal libel law na mma nsɛntwerɛfoɔ ɛtumi kyi ɛtum no, Nana Dankwa Akufo-Addo na eyi firi hɔ. Etu busa ho sɛ ɛbaa ne sɛn right to ɛyi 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 information a sɛ sia yɛ passing the law ɛne ho nneɛma nneɛma nyinaa akyi, okɔpɛ a nneɛma a yɛde bɛfa encumbrances yɛde bɛfa ho no ho. Ghana, yɛnhwɛ yie. Yɛfiri baabi na ɛba o, yɛfiri baabi na ɛba. Eti baabi a yɛakɔdu sɛ sia no, mom yɛnhwɛ yie. Aban ɛyɛ NPP aban, if this is what Press Freedom Index is talking about, it is nothing to write home about. It is very bad because people know you to be friends of the media, but then the way obi bia no criticize aban wei kakra bi, then they will release dogs on the social media. They will attack you. Eti ama sɛ sɛ nipa bebree ntumi nkasa. Ɛyɛ nokorɛ nso so, this is not what we knew NPP to be. Edu maybe ne yɛsi NDC foɔ yɛ tutu asɛm, nanso ɔmampanin gye ɔma ama pɛn so media yi yɛ criticize noa de ne ti wura fam. Ɛnɛ wo criticize abawe kakraa bi na nkurɔfoɔ pɛ wo koraa sɛ yɛsɔ wo kɔn adɛn? Why? Na ada wo mo mo yɛ nipa nti mfonsoɔ nim ho. Eti ɛba saa, people will keep quiet. Some years back, everybody was talking about sɛ woyɛ media ni a NDC, nti NDC foɔ koraa no, they realize. Nti wobɛka sɛ ɔmo de din bi baa sɛ the new NDC because they realize sɛ na media no esoro wɔn. Eti etumi NDC foɔ yɛ press conference kɔ a, obi wɔ ha ɔyɛ media, ɔmpɛ so ɔbɛkɔ. Ɛnɛ nti saa eti na wotia NDC, NPP foɔ se NDC atɔ media no, ɔmo ntɔ media no o. Mewɔ hanom na da biara mekɔ Kwabra Kɛse ba ma hɔ na mepaa no sum, mepaa no sum a, next time me mma na wapaa me sum. What are you talking about? How can it happen sɛ press freedom, NPP in power? Oh, come on, come on. Dr. Mahmoud Bawumia say we feel the plight of Ghanaians. We have not turned our back on them. Ɔsi esu a Ghanafoɔ su, ɔno ɔne ne panyin Nana Dankwa Akufo-Addo ne NPP aban, ɔmo nim wɔn mpo wɔn nhyehyɛeɛ a wɔde gu akwan mu. Ɛnɛ koraa no, ɔn sɛ wobɛhwɛ a, dede bebrebe no a epie yɛ paa no ɛkɔ fam kakra. Ahokyerɛ wɔ mu, ahokyerɛ wɔ mu na eduruma bi sɛ ɔbɛkae a, January, February, March hɔ na abɛyɛ something like biribi a ɛsensɛn wiem. Kwabena ho sɛ nansɛn wonte amanfoɔ because nneɛma no asɛ ɛtake shape. Ɛna wiase nyinaa nso so, Ghanafoɔ so te aseɛ sɛ because ɔwɔ aburokyire na wo nua frɛ wɔ a, kane dɔla no a na wɔhwie gum no ɛma eti wobusa na ɔsɛ hwɛ na mo deɛ moanya no foo berɛ a yɛbrɛ wɔ ha no. Eti ama Ghanafoɔ so hunu sɛ it is a world order that is changing. Ɛnyɛ sɛ aban no na wɔnyɛ adeɛ a na wabɔn a na wɔntumi nyɛ hwee. Wiase so ɛɛte aseɛ, nti Ghanafoɔ bi so te aseɛ sɛ ahokyerɛ no ɛnyɛ Ghana nko a. Anaa no ne yɛ dede aba Cote d'Ivoire, ɛɛ Cote d'Ivoire foɔ start su, Mali ne Burkina ne nkura atwa ɛho ahyia no, Nigeriafoɔ nyinaa esu sɛ ɔman no mu ayɛ den, wiase ayɛ den. Nti Dr. Mahmoud Bawumia ɛka a, yɛn nyinaa nso so nti aseɛ sɛ nneɛma mu na ayɛ den, nyɛ sɛ bi a wɔn nyɛ adeɛ aba. Na ɔmampanin dada John Dramani Mahama no, ɔse ɛba sɛ Ghanafoɔ ɛkyerɛ wɔn adwene a, na mampanin a ɔyɛ west ɛyɛ Nana Addo. Wokyerɛ w'adwene a, na kyerɛ sɛ yɛbɛboro. Wokyerɛ w'adwene a, na yɛ attack wo. Ne pɛn so obiara tumi kyerɛ n'adwene, nanso ebɛduru ha no, ɛnte saa. Asɛm ɛyɛ nokorɛ a na ɛnyɛ nokorɛ, na ɛno nso so nkyerɛ sɛ kyerɛ w'adwene a na akɔdidi panin atɛm. Yɛwɔ obi wɔ hɔnom a obie n'ano a radio so ɛno asɛm bi si yɛkɔ ba bɛka ho asɛm. Hwɛ, mɛsrɛ Ghanafoɔ mmeranteɛ ne mmabaawa a yɛwɔ social media, wonim adeɛ, obi de biribi to social media, we don't do research, we don't search, ne yɛkɔ attack wɔn mo. Ɛno ababaawa yi yɛfrɛ no sɛ Bridget Otu, ɛna ɔde adeɛ bɛto hɔ sɛ ɔkɔyɛ transaction, yɛtee no 127. Oh, na amanfoɔ astart ɛna ɔyɛ propaganda NDC yeyeyeyeye. Listen to me, when we have a holiday, the bank, they configure the day to the next day. Enti sɛ mekɔyi sika ɛnɛ na ɛnɛ yɛ holiday a, for the bank to have their records correct no, ɔmo nfa nnɛ date, ɔmo bɛyɛ ne 5th May, which is tomorrow. Etu kɔ date no a, wontumi nka sɛ nipa no ɔnyɛ transaction ba wakɔ sɛ da de date bi. The banks sɛ ɛnfa sɛ ɛnɛ yɛ 1st May, May Day, ɛyɛ Wednesday a, wokɔ yi sika wɔ bank a, ɔmo bɛtwerɛ no 2nd May sɛdeɛ ɛbɛyɛ a the next day transactions no ne nyinaa bɛyɛ de, because ɛyɛ holiday. Wokɔ ho wei a, na wote radio so na wode di ababaawa yɛ atɛm, unprintable words nyinaa sɛ ɔyɛ propaganda. You see, we show so much ignorance. Yɛmfa kaseɛ no mmra. Yɛakɔ aba, Kwabra, wote sɛ? Nyame atom, Nyame atom. Ɛnɛ deɛ tuntum ana abɛhyɛ mahunu biribiaa. Abasa. Mate asɛm because Abasa, abasa. sɛneɛ ne abasa o. Abasa o. Abasa o. Monka kaseɛ bɔ ne som. In the work he's gonna. Yɛma wakyerɛ anɔpa yi Sompa 93.1 FM so nie. Nsɛm no dɔso anɔpa yi ana yɛde ba. Ɛno ada na yɛ wiase nyinaa da yɛ a wɔde kae nsɛmtwerɛ adwuma no, na Ghana yɛbɔ berɛ ɛte sɛn? Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ ne ɔpem sɛ ɔsɛ tutu ɔtɔ so mmienu ɛbɔ yɛ nuanom muslimifo aba so yie paa ɛwɔ ɛyɛ ɔmo akwantu kronkron ɛne ɛyɛ mpaebɔ a ɔmo asane ɛde agu ɔman yi so. Titenani a wɔdi kan wɔ NPP amanyɔkuo no din mu wɔ Asante mantam, yɛwura Kwabena Sɛnkyire, wɔne nsɛmtwerɛfoɔ atwe nkɔmmɔ ama wɔde asɛm bi ato dwa. Na ɔpanin bi nso so de ato dwa etu mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne n'abanfo sɛ nsɛm bi a mampanin dada John Dramani Mahama kɔkaeɛ no, ne papa ewu mu na ɔmo mfa na ɔmo mfa nyɛ adwuma. Ɔmampanin abɛdi akyire Dr Alhaj Mahmudu Bawumia kyerɛ sɛ Ghanafoɔ, ɔmodwene mo ho, mo su no ɔmate aseɛ. Na mobile money agent no nso so kyerɛ sɛ efiri fiada no bɛsi yɛn nnora, sika bebrebe no amanfoɔ twe de firi ɔmo mobile money so no, ɔmo ntumi nyina so nsekyere nka sɛ e-levy na ɛbaeɛ no ntia, agye sɛ yɛ kakra na ɔmbɛhu anammɔntu a ɛwɔ sɛ wɔn etu. Nsɛm no obi ka ho anɔpa yɛda ase amoakye. Nana Kwabena Kɛse nie anɔpa mene. Nana yɛ ɔbɔ amali bi abɔga. Ɛno ada na yɛ wiase nyinaa da yɛ a wɔde kae nsɛmtwerɛfoɔ. Ghana nso yɛdi mu akotene yie paa na yɛhwɛ sɛdeɛ Ghana kwan a yɛfa so a yɛyɛ adwuma, yɛne ayɛ nsɛmtwerɛfoɔ yi, kwan a sɛ yɛkɔpɛ asɛm bi kora yɛfa soɔ yɛ a yɛn nsa ka sɛ bi adwuma no a woyɛ no ɛnyɛ deɛ ɛyɛ aban no deɛ a ɛmu nsɛm ne adeɛ na mpanimfoɔ ka bɔ mu. Wɔn Ghana baabi a na yɛgyina na ɛberɛ nsunsuansoɔ no baeɛ no kura, Nyame anim nie, baabi a yɛgyina no na ɛnyɛ adeɛ a na ɛfɛ korakorakorakorakora. Ghana sɛ kane no na yɛtumi bɔ yɛdin de hoahoa yɛn ho wɔ nsɛntwerɛ no da wobɔ adwuma no mu, nanso ɛnɛ ba yɛ yɛtwa mu koraa, baabi yɛgyina no koraa de gye sɛ yɛfa kaa ansa na yɛduru hɔnom. Yɛ mpanimfoɔ kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ ɛha adwene yie paa na wɔde amama bi to nsɛnneani a Ghana wɔde yɛ toto ho. Wɔn kyerɛ sɛ wokɔ Cote d'Ivoire, Burkina Faso, Cape Verde ne afei nso mama ahodoɔ bebree a, Ghana deɛ kyerɛ sɛ yɛatra pɔ koraa yɛ wɔn nyinaa abɛsa yɛn ho. Wei yɛ nsɛm a mpanimfoɔ de gu kwan mu a wɔn hwɛ sɛdeɛ nsɛmtwerɛfoɔ baabi a yɛn nan ankasa ankasa si wɔ Ghana man mu. Na ɛnumuo no ana wɔn akyerɛ sɛ ɛwɔ mu sɛ kabi ma menka bi no, sɛ woba Abibimam ha se a, nsɛmtwerɛfoɔ paa sɛ yɛka bi mama ka bi no deɛ, Ghana yɛgyina yɛn nan so paa, nanso nneɛma nketenkete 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 bi wɔ hɔnom a ɛno na wɔn hwehwɛ yɛ a wɔde gu akwan mu a ɛka ho bi ma baabi a yɛakɔgyina no. Nokorɛ Nyame anim nie, yɛkɔ akyire koraa. yɛ a ɛmmoa nsɛmtwerɛ adwuma no. Abusuafoɔ, yɛtoa so na yɛde mo afiri nsɛmtwerɛfoɔ nsɛnsɛm no mu no, yɛakɔ yɛn nuanom Muslimifoɔ Salah a wɔdi firi n'ano dwoada no a ɛde bɛsie nnora. Ɛno na Korɔbea Asante Kɔtɔkɔhene ɔpem sɛ ɔsɛe tutu ɔtɔ so mmienu rebɔ yɛn nuanom Muslimifoɔ aba so wɔ mpaebɔ ne akɔmkyene a wɔdwa de gu ɔman yi soɔ ne nnafua bɛyɛ 30 na sɛ mobɛka ahyɛ ne nso a, yɛn nuanom Muslimifoɔ bɔ mpaeɛ srɛ Twedeampɔ Nyankoropɔn Allah sɛ ɔntɔ nsu pa mfa ngu ɔman yi so. Na ɛnora na na wɔde saa mpaebɔ no nyinaa rekɔ awieɛ. Ɛno nti ɛnora Kumasi ɛyɛ Central Mosque deɛ na ɛsɛ w'ani nsɛ sɛ yɛka kyerɛ wɔ. Na wɔtoo nsa frɛɛ Korɔbea Asante Kɔtɔkɔhene, biribi nti wantumi ankɔ nti Nana Sumankwaa Hene na ɛkɔsii Korɔbea Asante Kɔtɔkɔhene ananmu wɔ ɛyɛ saa dwumadie no ase na ɔregyina yɛn wura ananmu abɔ yɛn nuanom Muslimifoɔ aba so paa ɛsrɛ sɛ asomdwoeɛ no a wɔma yɛgu so ara kuta mu a Muslimifoɔ ne Akristofoɔ kuta mu no yɛmmia mu na yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtena asomdwoeɛ ho ɛmfa ho ne amanyɔsɛm sɛdeɛ ɛsi tete yɛn mu fa no yɛnhwɛ sɛ berano berano no yɛbɛma asomdwoeɛ adi yɛn anim kan. Ɔbɔ mo aba so sɛ mode mo yafunu ato hɔ nnafua 30 akyere kɔm. Emu nhyira deɛ, nyɛ mo ankasa mo dea, ɛwɔ Ghana man nyinaa. Ɛsɛ sɛ ɛnyɛ obiara na bɛnya no saa. Afe biara moyɛ ne saa nti, saa nhyira no deɛ, ɛgu so sɔre gu Ghanafoɔ so. Deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ, ɔman a asomdwoe wɔ mu kyɛn Ghana menya nhunu bi. Ne saa nti, mom yɛmmɔ ho ban na asomdwoe no nnyina hɔ mmerɛsanten kɔsi mmerɛsanten. Basabasa, ɛho nni mfasoɔ. Sɛ wodɔ wo nua a, na ntoma nkokora wontia so. Sɛ wodɔ wo nua a, womfa abanbɔ ne kraman. Yɛn nyinaa mfa ɔdɔ ne koroyɛ ntena. Afotu a ɔdi kan ne sɛ merekɔma amanyɔfoɔ. Atɛnnie, kontompo a yɛtwa gu yɛn nua soɔ, obiara nnyae. Na mpanimfoɔ se, wotwa kontompo ma asafo ayera a, woda abɔnten. Ɛho nni mfasoɔ. Deɛ wo nua nyɛeɛ, mfa nto no so. Afei bio, ɛnni gyina biara na yɛbɛto aba. Mesrɛ mo, momma yɛmpere asomdwoeɛ no mfiri saa berɛ yi nkɔduru berɛ a yɛbɛto aba no na Ghana mfa no to mpamfira. Yɛanka no sei a, wɔbɛdwene sɛ Ghana yɛn nyinaa yɛ dea. Yɛntumi mfa yɛntumi nkɔfa Congo, yɛntumi nkɔfa Burkina Faso. Ghana yɛ yie a, yɛma yɛn nyinaa. Nti wososo gya gu mu sɛ gya ntɔ mu a, bɛbɔ wo tiri so. Yɛn nyinaa yɛ man, ɛwɔ sɛ yɛpere ma asomdwoeɛ ba na yɛtena ɔman mu. Yɛpere sɛ Ghana bɛyɛ sɛ aburokyire, na wopere sɛ Ghana bɛyɛ bɛyɛ sɛ aburokyire yi, na wo nso wo fam deɛ wonyɛ yi. Busa ho sɛ, ɛdeɛ na mayɛ ama Ghana, na ɛdeɛ Ghana ayɛ ama wo. Ɛno ne adeɛ a wo sɛ yɛbɛtu yɛn tirim. Ɛnɛ yi, na Nyankopɔn nim sɛ bɛba, aba mu. Yɛn nso na kɔ yi, momma ahurusi a yɛkɔdie no nyinaa nyɛ asomdwie. Basabasa biara nnim, asomdwie. Mode mo yafunu ato fam nnafua 30. Afe a mowie na basabasa kɔba a, ɛne sɛ ɛba saa. Ɛyɛ Nana Subankwaa Hene ne yɛtee ne nka no no ɔna ɛkɔsii Korɔbea Asante Kɔtɔkɔhene ananmu wɔ Ɛnora Kumase Central Mosque so aberɛ a na yɛn nuanom Muslimifoɔ de wɔn akɔmkyene ba awieɛ na wɔrebɔ mpaeɛ twa toɔ na wɔbɔ wɔn aba soɔ no. Yɛkɔ NPP amanyɔkuo no nsɛnsɛm na titenani a ɔdi kan wɔ Asante mantam mu de ma NPP amanyɔkuo no, Yɛwura Kwabena Sɛnkyire na ɔne Sompa Kaseɛ adi nkɔmmɔ. N'asɛm a ɔde ama yɛn nyinaa kyerɛ sɛ ampa ewiase deɛ, deɛ wɔmpɛ sɛ wɔbɛgye atom no nnipa na wɔmpɛ sɛ ebia wɔbɛkɔ n'anim wɔ abrabɔ mu. Kyerɛ sɛ n'ano ada abatoɔ yi a wɔtoo mpasua ahodoɔ so na wɔyi wɔn a wɔbɛboa party no dwumadie ɛna afei nso ne nkanko muo no, nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi wɔ hɔ a ɛkyea nti wɔbɛhwɛ na wɔatene no simple koraa. So ebinom wɔ hɔ a na mente me ho ase bi wɔ hɔ? Enti menim sɛ mpɛsoa baako mmienu bi pɛ ɛkɔdii court. Yɛkɔɔ court nyinaa no yɛbɔ gui. Ɛnora na Ɔboase West wɔ court, court bɔ gui ma na wɔabɛto wɔn aba. Menim sɛ Mampɔn, ɛyɛ Mampɔn so wɔ court. Menim sɛ ɛyɛ dɛn ara na ɔtwe nkɔ awieɛ, yɛbɛsi gyina ne ato yaba. Ɛna Atwom akɔ Anwoma so, ɛno nso bɛsi gyina anim ɛkyena akyiri ara yi ne ato aba no nyinaa ama no afiri hɔ. Agorɔ ne yɛdie no, party no wɔ mmara wɔ ho. Yɛsan wɔ nhyehyɛeɛ. Kɔɔto kyerɛ sɛ, yɛn mmara no kyerɛ sɛ, sɛ wofii sɛ biribi ato kyema na anyɛ wo dɛ a, deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ne sɛ, Wo appeali, wo petition constituency executives no for 21 days. 21 days no wante hwee a, na wasan apetition eh, region. Region no wante hwee a, na wasan petition. National. Enti woyɛ wei nyinaa no na woanhunu hwee a, then you can resort to court. Me ne wo ka, me ne wo di nkɔmmɔ yi, maka akyerɛ wo sɛ Ɔboase West to nnora. Yɛgu so reyɛ nhyehyɛeɛ na wɔakɔ vetting nti, biribi a ɛwɔ sɛ ɛsi biara no, yɛbɛtra ase ne adwene ho na yɛayɛ ama no awie pɛyɛ. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ by the close of the week, wɔn nyinaa bɛto ama no afiri hɔ. Ɛnne yi a ɛtwa guiɛ yi yɛ atitenani yi a ɔdi kan wɔ Asante mantam mu de ma NPP amanyɔkuo no, Yɛwura Kwabena Sɛnkyere. Yɛtoa so na yɛde mo akɔ nsɛm a Ɔmampanin dada John Dramani Mahama Gonja de hyɛ konkro ɔte gyata nwoma so reporɔ soro wedeɛ na ano dwoa de ɔde to dwa wɔ Kempinski abɔnten soɔ. Na ɛno na ɔpanin bi a wabene yie paa wɔ amanyɔsɛm mu ɔsan so kyerɛ amanyɔsɛm wɔ University of Ghana, Legon retu mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Ɔkyema Mpiesie Bɛma Boadaa ɔne n'amanyɔkuo NPP foɔ sɛ nsɛm a ɔmampanin dada John Dramani Mahama bobɔɔ soɔ no a ɛmu ɔduo na ɛbɛboa no wɔn ntie na wɔmfa no aso pa mu na wɔmfa ntutu anɔmɔ. Dɔkta ɛyɛ Jalula Abdullah Tiku de saa nsɛm yi to dwa wɔ aberɛ a na ɔne Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ rebɔ tumae kakra na wɔkyerɛ sɛ ɛwɔ mu sɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo na adi kan aba abɔnten aba abɛgye atom sɛ ɔman no yɛ wɔ ahohiahia mu, ɔman no yɛ ho kyere yɛn, amanfoɔ aso ahye o, aso ayɛ hye wɔ kuro no mu. Nanso ɛfiri sɛ nsɛm binom a Mampanin dada John Dramani Mahama bɛbobɔ soɔ no, sɛ wɔrefa na wɔde ato wɔn kotodwe mu na wɔde atutu anamɔn, ɛfa E-levy, ɛfa mampanin private jet a wɔcharter de tutu kwan nom ne adeade ho a, sɛ wɔrefa na wɔde ayɛ adwuma kwan bi soɔ no, ɛbɛboa ɔman yi paa. Nea mɛka ne sɛ ɛsɛ yɛfa mu aba nneɛma a ɔkeka ayi no sɛ wohwɛ a he actually dealt with a number of issues yɛ yɛ sikasɛm mu ɔman nea ɛkɔ ɛkɔ so ne ɛyɛ I think that it's not ɛyɛ adeɛ a obiara anim the president himself Nana Akufo-Addo admit sɛ there are hardships a ɛkɔ so as ɔman no and various other organizations nso ɛyɛ wɔn nhwehwɛmu a ɛkyerɛ sɛ living standards no ɛyɛ very high nti no Ama nti nea ɔmampanyin dada John Dramani nso bɛkaeɛ no, it is to reiterate the point sɛ Ghanaians no yɛfa nneɛma mu a ɛwɔ sɛ aban no bue n'ani paa na ɔtɔ yɛ nhyehyɛɛ nea ɛyɛ a Ghanafoɔ yɛn ho bɛtɔ yɛ kakra. Nti as opposition party anaasɛ obi a wa wa leadi ɔman no deda a biribiara nso kyerɛ sɛ ɛdɛn a former President John Dramani Mahama ɔyɛ obi a ɔbɛba ɔbɛ contest NDC primaries no and I mean for some of us we know sɛ no matter what the situation is ɔno ara na ɔbɛba bɛ lead cause if elections conduct elections ɛwɔ NDC sɛ sei a ɔno ara na ɔbɛ win so he is also trying to look at the situation because wohwɛ ɔka e-levy ho asɛm na e-levy no ɛbaeɛ no yɛayɛ nim nea ɛkɔɔ so from the time na budget ɔmo present yɛ ɛyi nea ɛkɔ so nyinaa no, we have seen the NDC's position sɛ ɔmo ne e-levy no, the current the way na ɛsi ɛte yi deɛ, ɔmo ne aban no ɛnyɛ ano baako. Abusuafoɔ, Dɔkta Jalula Abdullah Tiku yɛ Political Science Lecturer wɔ University of Ghana, Legon. Nsɛm no bebree na wɔde sɔɔ so. Baako a wɔde sɔɔ so yɛ Ken Ofori-Atta. Wɔkyerɛ mu sɛ papa no wakyɛ wɔ hɔ dodo, ɔwɔ sɛ ɔhwɛ na ɔpɛ baabi koraa fa. Mesi no pi sɛ from my perspective sɛ yɛfrɛ no sɛ finance minister no nka ɛwɔ sɛ ɔmanpanin ɛyi no ɛfiri hɔ long time. Wakyɛ koraa long time. Yɛde adwuma ɛhyɛ wo nsa na sɛ ɛduru pɛmpɛnso bi na still wayɛ biribiara na still nea ɛkɔ maybe from the fight na time a wɔde e-levy no wɔn anyɛ consultation ama ɛde ntɔkwa ɛba parliament no nyinaa from that point no koraa no nka ɛwɔ sɛ yɛsesa Nka wɔ sɛ ɔno koraa nka wɔ sɛ wɔ resign long time. NPP no there are so many people that are braining, there are people that, that are very good a ɛwɔ sɛ wɔn bɛtumi aboa ama no agye ayi. Nti sɛ yɛde biribi ahyɛ wɔn nsa na sɛ wɔntumi anyɛ adwuma no a, you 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 have to be removed. Sɛ woyɛ na sɛ ɔman no ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ man no, sɛ wonyɛ yɛde wo hyɛ baabi na sɛ woyɛ na sɛ anyɛ yie a, ɛsɛ sɛ yɛsesa wo na yɛde obi foforɔ nso ɛba. Na ɔno nso ɔmmɛtra. There are so many economists, there are so many finance people in the NPP a wɔn bɛtumi ayɛ adwuma no. So sɛ ɔno atena hɔ for 4 years a atoa so a ɛba ɛkɔ 6 years or so na sɛ still nneɛma ɛkɔ yi na yɛntumi nfa soboɔ no nyinaa ɛma no, but you are there for a purpose, but yɛn hu so a you have to be replaced. Finance minister no ɛwɔ sɛ ɛfɛn sɛn sɛ ɔno koraa an resign a nka wɔ sɛ ɔman panyin eyi no sɛ wodi dibrɛ bi ɛma obi a woyɛ ɔyɛ wo nua na ɛyɛ a yɛta ka bibi sɛ oh sɛ ɔno nso ɔyɛ qualified. There are so many qualified people in NPP. Yɛwura Atiku Jalula Abdul odi ne dwuma wɔ Legon Suapɔn no mu ne nsɛm a wɔde ma Asɔmpa kaseɛ ɛno no. Abusuafo, yɛmfa mo mfiri mampanin dada John Dramani Mahama nsɛm a ɔkɔbɔbɔɔ so no a Dr. Jalula eyi yi ano kyerɛ sɛ deɛ ɛyɛ wɔ mu aban no mfa no mfa ntutu anammɔn na yɛhwɛ sɛ ɔman no bɛfiri ahokyerɛ a yɛfa mu seesei ho. Na afei yɛmfa mo nkɔ mobile money nsɛnsɛm no ho na National Association Ɛyɛ mobile money agent foɔ no ɛna wɔn kyerɛ sɛ ɛfiri n'ano fiada ɛbɛsi ɛnura bena no a na yɛn nuanom muslimifoɔ de wɔn sala na wɔn die no ɛɛbɛ wieɛ no, amanfoɔ ayi sika ɛde afiri wɔn mobile money so paa. Ɛnyɛ asɛm ketewa na sɛ anim anim yi a na ɔmbɛse kyerɛ aka ne sɛ bi a e-levy no ɛbaeɛ no ɛna ɛma amanfoɔ yi sɛ sika no anaasɛ ɛnyɛ noa no, ɛbɛyɛ dene agye sɛ ɔmo twɛn kakra na wɔtwe yɛde kɔ akɔguo no na yɛkɔsi ne na wɔtwe foforɔ mu no, ɔmo yɛ sɛ sɛnea amanfoɔ bɛsi adi dwa afa ɛwɔ mobile money no so ansa na ɔmo atumi asi gyinaeɛ wɔ ho. Owura ɛyɛ Charles Akwasi Ado ɛna ɛhwɛ ne amansa di nkɔmmɔ ɛma Mobile Money Agent Association of Ghana, ɛna wɔkyerɛ sɛ Nyame anim ne bonsam ntikwa ne yɛkura mu deɛ, ɛduru weekends a, amanfoɔ ɛwe cash paa. Ɛno nti ne kakrawa ne ne coins no a ɛyɛ a na ɛgu ne mobile money so no, ɛyɛ a na wɔtwe wɔnim sɛ ne gɛ bɛba abɛsra no anaasɛ ɔno nso so bɛkɔ Salome wɔkɔ no, ɔwɔ sɛ ɔnya kakra to ne bɔtɔm. Nti ɛnam so ɛma weekends deɛ, amanfoɔ twe cash paa ɛdidi wɔn adi dwuma. Na weekend yi soso no na ɛwa, nti ɛbɛyɛ dene sɛ ɔbɛka ne sɛ bi a e-levy na akɔfa saa nneɛma no nyinaa aba. From Sunday bɛsi ɛnnɛ, e-levy ne baeɛ no, biribiara yɛ bɔkɔɔ, ɛgu adwuma so. But as we speak now no, yɛyɛ hu ne sɛ withdrawal ɛkɔ so, na withdrawal na ɛkɔ so no, National Executive Council yɛhyiaeɛ no, yɛhu ne sɛ ɛyɛ long holiday no nti na aba no saa, because bank ɛnyɛ adwuma because right from Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, ɛyɛ nnɛ ka ho, na wode hu sɛ 5 days no, nipa nso so ɛyɛ festivity. Yɛn nuanom Muslimfoɔ nso di ɔmo festival, nti definitely no na yɛ den a withdrawal bɛkɔ so. But adeɛ baako a yɛhu ne sɛ wohwɛ sɛdeɛ nipa bi ɛkeka wɔ social media ne adeɛ, wobɛyi sika yɛ de sei ne adeɛ no, yɛbɛsrɛ Ghana hɔ adeɛ a ɛnni hɔ no, wɔn yɛ nka na sɛbe withdrawal ɛyɛ attract any charge. Woba na wode sika bɛto wo phone so mpo koraa, ɛyɛ attract any e-levy charge. Ɛna sɛ wo mpo wobɛsend afiri wo phone so de akɔ a, agye ɛexceed the 100 cedi threshold a aban de baeɛ. Nti apart from holiday no a yɛde pressure ba mo mo agent no, I think sɛ biribiara yɛ bɔkɔɔ, but ebɛtumi access right from ɔkyena a banks bɛyɛ adwuma akɔsi Friday. Ɛno yɛ obɛtumi ɛma kuro a bɛka no sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛfiri holiday no si na withdrawal no kɔ soro anaasɛ yɛ bɛn. But for now no deɛ, this is the situation on the ground. Ɔsafo wei, aberanteɛ Charles Akwasi Adoɔ na ɛhwɛ ne amansa di nkɔmmɔ ma Mobile Money Agents Association of Ghana. Ɛno ada ɔmampanin abɛdi akyire, Dr Alhaj Mahmood Bawumia, na wɔ Black Star Square Nkraman ntamu na ɛnya asɛm ketewa kora ne nyinaa kyerɛ sɛ yɛn nuanom Nkramofoɔ na yɛda kɛseɛ de ma wɔn mo. Na ɛhɔ no, papa yi de nsɛm bebree ato dwa. The past one month has been a fulfilling period of sacrifice and devotion, and if we have witnessed the end of it, and we have gathered here and in other places across the country, it is by the sheer grace of Allah, for which we have to be gracious. Fellow Muslims, many of our loved ones fasted with us last year and were with us during the celebration of Eid together. But today, a number of them are no more with us, following their departure to the hereafter. In spite of the unexpected destructive global factors which have severely hit our economy in the past 2 years, our government has not reneged on its development commitments to the people of Ghana in the areas of education, healthcare, and infrastructure development, amongst others. Wɔwie ɛna wɔkyerɛ sɛ Ghanafoɔ mu su ne mo amanneɛ ho benabɔ no aduru wɔn anim. Generally, ladies and gentlemen, we have showed that we understand and feel the plight of Ghanaians, and we have not turned our back to the people in the midst of crisis. We showed it during the banking crisis by paying almost 25 billion Ghana cedis to rescue the deposits of Ghanaians. We showed it during the COVID-19 crisis with the provision of free water and free electricity and business support interventions to households, businesses, traders, and entrepreneurs. As the government continues to demonstrate strong commitments towards meeting the needs and aspirations of Ghanaians, let me acknowledge the supporting interventions and initiatives of our faith-based Organizations. Ɔmanpanin Abadiakyire Dɔkta Alhaj Mahmood Bawumia. Yɛmfa mo nkɔ wie wɔ amanfoɔ nkuro so ɛne yɛde mo rekɔ ɛyɛ Somalia abɔnten so na awerɛhosɛm a abɛtɔ so mpɛ fam nsɛmtwerɛfoɔ Pɛnsɛmadu Katare mmeranteɛ apono so ɛrekyerɛ sɛ Burundi asogyafoɔ bi bɛboro ɔha a wɔn ɛwɔ Somalia abɔnten so African Union mpanimfoɔ na ɛde wɔn kɔɔ hɔnom nso wɔn nkɔboa na wɔnyere bammɔ mu na bammɔ ne asomdwoe ho nsɛnsɛm mmra wɔ Somalia abɔnten so. Na wɔn hɔnom a wɔyɛ adwuma no ara na African Union no ɛyɛ Air Force anaasɛ military base no a wɔteɛ no. Yɛse Al-Shabaabfoɔ no akɔ akɔto ahyɛ wɔn so asiane tuo de agu wɔn so. Aseɛ no mo rekasa yi, asogyafoɔ bɛboro ɛyɛ 170 na afa mu ahwere wɔn mu nkwa yayaaya wɔ Somalia abɔnten so. Ɛnam so ma African Union ne Amansan Nkabom United Nations mpanyimfo aba abɔnten rekyerɛ sɛ saa adeɛ no a ɛkɔɔ so no, mfeefeemu bi a ɛsɛ fata biara no, wɔbɛyɛ, na anammɔntuo bi a ɛwɔ akyire a ɛwɔ sɛ wɔtu no, wɔatu ama asomdwoeɛ aba wɔ Burundi ne Somaliafoɔ ntam. Yɛde wo asi ha da ase ma wakye anɔpa yi biom. Ɔmanhene Wadu Boakye retena ase na afei nso deɛ ɛwɔ hɔ biara no wɔde atoa so de ama. Nnɛ wobɛka w'adwene sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata. Asɛm no woka sɛbi na wode adwene ne nyansa to ho. Ka no sɛdeɛ ɛteɛ. Ewiase woreka sɛbi nyansasɛm koraa na woredi atɛm a, w'asɛm no yɛ a na yɛntaa ntwerɛ wɔ nkwa nwoma mu. Anɔpa yi Nana Kwabena Kɛse ni o, mene. Nana Yaw Boamah Libya Boga. Ɔmanhene nso ni o. 21st Clinic se ɛba sciatica, sciatica no wahu, ɛfiri wo sisi mu kɔ no ara, wo to ase hɔ no ntini no ara fa wo srem ɛkɔsi wo nan ase hɔ no, ɛmu bɛtumi atutu ama wo ankasa wogye wo ho baabi a ɛnyɛ. Enti 21st Clinic wɔn na ɛyɛ sciatica expert ɛwɔ Ghana ha. Wɔn de abibiduro. So wahu? Abibiduro ankasa na ɛbɛsa wo yare no. Wɔasan de machine aka ho. Yɛde abibiduro ka ho na yɛasan de wo ato machine so. Yɛasan yɛ wo massage bi. Yɛwie a herbal treatment yi, yɛde awɔ no ama wo. Ɛyɛ sciatica. 21st Clinic na ɛyɛ expert a wɔtu aseɛ. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Wɔ Ɔboase, wobɛhu 21st Clinic wɔ Ɔboase Council Quarters wɔ Ɔboase Court Junction hɔ ara. Ɛna Kumasi nso, Ahwia, woduru Sahwi nso a, wɔn na nie. Dwabo so, wɔn wɔ hɔ. Sunyani ne Wenchi ne baabi a Nkoranza frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Me ne wo nni mepaakyɛw sɛm. Me ne wo nni mepaakyɛw sɛm. Ɔtɛmmuafoɔ, merebu wo atɛn. Wopɛ sɛ nkyerɛ anaa nsawam? Me ne wo nni mepaakyɛw sɛm. Me ne wo nni mepaakyɛw sɛm. Ɔtɛmmuafoɔ, merebu wo atɛn. Wopɛ sɛ nkyerɛ anaa nsawam? Ɔtɛmmuafoɔ, merebu wo atɛn. Wopɛ sɛ nkyerɛ anaa nsawam? Okay, welcome back to the studios of Sumpa 93.1. Ɛnnɛ ɛyɛ kawasɛm na mesrɛ wo a dwumadie no yɛatake off ɛno nti no tie me fa wo WhatsApp video no ɛfa 0548 931 931 0548 931 931 0548 ɛno yɛ WhatsApp video enti anɔpa yi wopɛ sɛ yɛde wo to TV no so na wiase nyinaa te wo nka ehunu sɛ wo nso so wokyerɛ w'adwene wɔ ɔman Ghana nkitahodi a yɛbɛdi ne wɔ ha no a ɛyɛ 0548 931 931 afei numbers na yɛde yɛ dwuma no ɛyɛ 0551. 931 931, 0551 931 931 and 0548 931 931. Na mesrɛ wo a, sɛnea da biara meka no, WhatsApp video no, deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ wofa phone no a, mesrɛ wo, tie me yie. Mo mu bebree, mekyerɛ wo a mohunu ɔho baabi a yɛmiamia volume no, fa kyea ne sei na nhwɛ TV no so na waka me din de Nana Kwabena Kɛse. Mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ nsɛm no a ɛkɔ soɔ no, me so adwenkyerɛ nie yeyeyeye. One minute wo a wode ɛbɛkɔ more than one minute, wonhu no TV no so nso wobɛka sɛ bi a wayɛ under one minute. Wiase, wopɛ sɛ ɔka w'asɛm bi a wobɛtumi aka, yɛse mfomsoɔ mpa kasa dodoɔ. Enti woba saa de no a, na waka to hɔ kamakama. Wowie ya na wafɔwɛde aba 0548 931 931. Ɛnɛ me nua baa baako ɛredi na woda wɔbaa pa nimonyamfoɔ sɔbrakyerɛ sɔ no. I am talking about the estate managers of Kumasi Metropolitan Assembly. Yaw Julie, ɛnɛ yɛ Julie awoda. Ɛno a ɔkɔ efie bebree mu kɔyɛ adɔyɛ maa nkwadaa bebree. Maame yɛ obi a Kejetia deɛ, ɛmɛ yi nsi ne fam. Julie deɛ, wɔnyɛ mmerɛ da. Sɛnea wɔsi boa maa Kejetia ɛmɛ yi nya baabi tenaeɛ, ahoɔden a ɔde yɛɛyɛ, na ɛnɛ yɛ ne golden jubilee, 50 years. Hey, Julie. Julie. Ei. Menim sɛ ɔbɛka sɛ bɛyɛ 40. Hwɛ, wɔnyɛ mfe 50. Saa deɛ, Julie. Ah. O. Wɔn ho ɔfa mpa. Ɛnura ɔne ne ho kani Reggie Sweet ɛne baby ne girl. ba ayi Jeremy na nyɛ easy. Wow, sweet Aye. baby girl nie. Ɛne Alex Nsia ne nua panyin ɛna SK. Okay, SK. SK Nsia SK, SK. ɛne Ataka nom ne mpanimfoɔ no nyinaa. Ɛnti ɔba pa Julie. Ɔwɔ mmarima so nwɛn no ho. Wofata sɛ yɛ celebrate you. KMA estate managers, wabɔ adwuma for many years. That's right. Wɔn ɛsɛ yɛ nkyɛ biara sɛ de doctorate na ɛbɛba. Bag ne ne duku no ne. Ah, no, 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 no. It's a beautiful baby, you Oh, know. yes, oh, yes. So today we celebrate you. Oh, yeah. Julie, yeah, you like that, baby. Now, what to say? Okay, baby. Now, no pay the watch me level. Oh, I know what it is, baby. Oh, saa wang no, designer kɛse o. Oh, yeah. Charlie, we have heavy. You're looking What sweet, hitting baby. it? Yeah, baby. Yeah, baby. Kabra mo akɔ abada, what to say? Bɛgye nso da ase bɛ Nyame Yeah, adom. so what to say? Adom, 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 adom. Ɛfiri saa mmerɛ yɛ yɛtwetwe nkɔmmɔ na adeɛ baako a bɛtɔ dwa a ɛhia sɛ yɛka ɛyɛ sɛ Ghana na yɛbobɔ so a na akɔ pie sɛ we've dropped 30 places in World Press Freedom Index, lowest in nearly 2 decades. Ɛnyɛ ade papa, ɛnyɛ ade papa koraa. In 17 years, Ghana ranked 66th and 67th in 2005 in 2022 respectively. The latest report is out of 180 countries assessed, with Ghana recorded a decline in its indicative points from 78.67% to 67 compared to last year. Now you say last year koraa no yɛyɛ adeɛ. Press freedom ne deɛ, sɛ nsɛntwerɛfoɔ bɛtumi ayɛ wɔn adwuma a yɛntaataa wɔn mo a obi kaa sɛ obi nkasa adɛn na wokyerɛ w'adwene sei ne ade. But I'm using a caveat here, but how responsible have we also been? Yɛn nsɛntwerɛfoɔ no so yɛyɛ takra wɔ dwom anaasɛ yɛne yɛn ni bi nso na ama, but it does not also warrant sɛ sɛntwerɛni akeka asɛm ebi a wɔkaeɛ no w'ani anye wo nti kɔboro no. But yɛn nsɛntwerɛfoɔ, have we also been responsible? Ɛnna yɛde egu nsɛnniɛ ni na Ghanafoɔ nso so etutu abasa ne sra a ɛde asɛm na wɔbɛka fa yɛn nsɛntwerɛfoɔ so ho. Can they speak volumes for us in the right path, anaasɛ wɔn bɛka sɛ yɛrebɔ man no anaa yɛpɛ sɛ yɛsɛe man no? Political affiliations ɛne sɛnea yɛsi kasa ne yɛkyia no fa ne ade ɛne nsɛm bi a yɛde bɛwɔ mu a ɛtumi ma ɔman no koraa yɛm sese wɔn mo. Ɛne videos bi a yɛde bɛto a ebi a yɛpɛ sɛ yɛnya political point ma party bi nti, saa nneɛma wei nyinaa ka bom. Nanso it behoves on the government to see to it sɛ sɛntwerɛfoɔ a wɔwɔ ɔman mu ha ɛtumi yɛ adwuma without fear of favour. Eti sɛ kɔba sɛ abɛtɔ dwa sɛ Ghana yɛakɔ yɛkyi bɛɛ 30 points a, 30 places in the world a, ɛnyɛ, it doesn't speak well of us, because countries bi nom ne ade na yɛde saa nneɛma wei yɛ dɛ ɛfɔre wɔn mo. Reporters Without Borders ɛyɛ nkurɔfoɔ a wɔn nso di akotene when it comes to press freedom, na nsɛm no nyinaa kɔ wie sɛ research na wɔn yɛɛ no, wɔn de methodology aba, wɔn de sampling size, everything. Wɔn nso yɛ nkurɔfoɔ wɔn de report ba a yɛgye di, because Reporters Without Borders, they are across the globe. Wɔn kyerɛ sɛ Ghana yɛakɔ yɛkyi. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɔmampanin abɛdi akyerɛ sɛ Ghana, our plight, yɛhaw ne amanneɛ no nyɛ sɛ aban ne nhui, na wohwɛ ntotoeɛ ne nneɛma a ɔde ato a, mɛtumi aka sɛ ɛnɛ dede bebrebe no kura so ate. Wobɛkae January, February, March, there was much noise in the system paa, ɛne ɛho kyerɛ ɛne wɔn wɔn, because the opposition was also fanning the flame na ɔno nso so bɔ gyam. Ɛnɛ yi amanɔne nyinaa ne Ghanafoɔ so te aseɛ sɛ ɛnyɛ Ghana nko ara na ɛho kyerɛ yi, ewiase ayɛ den. Ɛno nti ama dede no ne ade no ɛna na 11 ntɔkwa no so gyinam. Ɛna akɔda transaction a woyɛɛ no, ɔhene ni wayɛ transaction ansɛ ɛno a woyɛɛ yɛte o. Mamfa mmoro hɔ, meyɛ ne 10 10, meyɛ ne 100 100. Na woyɛ ne woyɛ the second 100 yɛte o no wahu. First one mede maa yi Akosua so mu ana ɛdi ɛne akyerɛ din. Nti second one no na yɛ dɛ? Sɛ akyire akyire yɛ din nti mansa nkɔpɛ me ho mpem ankɔhwɛ sɛ ɛbɛyi anaasɛ ɛnyɛ. Ɛyɛ second one wansande a woyɛ 100 pɛ. Mede ma Akosua so mu akyerɛ din. Ɛgye sɛ ayɛ ho sɛ everyday 100. 100 no a sɛ mede wo ka 50 no adwene yɛ sɛ mede bɛbom ama adeɛ ne adeɛ. Wobɛyɛ de kakrakra ɛno ano. Yee. Wɔyɛ fɛn division of payment. Division of the payment. Sɛ o division One of baby. Nti o yɛ division of payment. I like your outfit today. I like that. Swag God mama. Dabi, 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 ɛne oyɛ adwene. Wogyina yɛ ade bi. All right, eti ɛno so no, na woba Asante mantam aso a, adeɛ baako a ɛdi enya articulators a wobɛhu ana overloading. Ɛ ebere bi yɛhyɛ da yɛ research wɔ ho a, axle load, yɛkɔyɛ investigation korɔ no a ɔmo bɔ ne kwan a ɔmo fa so ma amanfoɔ de ɛyi ɛ ɛ escape na ɔmo etumi evade loading no ɛde kɔ awerɛho. But asɛm a yɛka nyinaa, yɛyɛ nsɛntwerɛfoɔ nti yɛnhyɛ aseɛ. Wɔhene ni, ladies first, yɛnhwɛ nsɛntwerɛfoɔ sɛ ɛbɛtɔ dwa sɛ Ghana yɛadrop 30 places a ɛwɔ world freedom, world press freedom ana ɛnyɛ? Yo, anɔpa yi yɛbɛda yɛtiefoɔ nyinaa ase na moagye berɛ a motie Adeɛ Akyeɛ Bia dwumadie, na nsɛntwerɛfoɔ nso yɛ nsɛm a aba abɛtɔ dwa ɔman. Anɔpa yi yɛnye berɛ na yɛnkyerɛ asɛm mu kakra. Nsɛntwerɛ adwuma a yɛyɛ no, yɛse to inform, to entertain and to educate. That's right. Nsɛntwerɛfoɔ bi ayɛ wɔn adwene sɛ yɛtena console akyi a, yɛyɛ tengos, nti manya kwanya menka nsɛm a because obi ɛbɛtie me. Yɛde bi di His Excellency John Dramani Mahama. Edu time bi a asɛ nsɛntwerɛfoɔ wiase Ghana nyinaa sɔre atia John Dramani Mahama na yɛbɔ n'akyi, yɛtwa n'akyi mpire, yɛka yɛa de bi bɛfɔrefɔre me maame Excellency Lordina Mahama sɛ DKM ɛyɛ me maame dea. Saa time no mu yɛba bɛto aba, maame yi nano baabi biara ɛnyɛ yie, nkurɔfoɔ sika kɔka DKM ne yɛde ho ntansa ɛde asoa Lordina Mahama sɛ yɛ ne dea. Na nsɛntwerɛfoɔ bi adeɛ ɔmo yɛ no wɔ Nkran titi, Nkranfoɔ ne sɛ aban bi ba a ne akɔpɛ biribi wɔ hɔ. Ɔman yɛama no pɛ na aban no adane borɔnsam. Yɛde bi yɛ His Excellency John Dramani Mahama. Wonim sɛ wokae sɛ mmere bi Stan Dogbe agye nsɛntwerɛni bi camera ɛde hwe hɔ. Hwehwee hɔ. Paapae no. Yɛse baabi a na saa nkɔmɔ a na John Mahama na wɔn hyɛ wɔn baabi a na wɔn di a. Akoa no feefee mu ara sɛ nsamansaman a ɛsamaa ne tamfo nsuo a ɔkɔkɔ gyina hɔ a wɔn na wɔkɔtwitwa pictures no kɛpue abɔnten a na ɛnyɛ asɛm papa. Ɛna Stan Dogbe gyina mu gyee camera no. Nkyerɛmu no amma saa ɛma nkurɔfoɔ fi sɛ ɛyɛ abuse. Ɔman yi da bi a meka kyerɛ me sɛ me wobɛtumi a hate me anaa you like me Lordina Mama is my mother no matter what it is. Yɛmfa biribi anto nkyɛn. Enti adeɛ bi wɔ hɔ a me mɛka kyerɛ wo a ɔman ɛyɛ no nokorɛ turodoo na meka. Na Sandogbe gyeeɛ ɛde adeɛ no hyehyɛ hɔ. Ghanafoɔ kan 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 sɛ mampanin dada mpam Sandogbe. Ɔn so wamia wɔn because saa mmerɛ no adeɛ a Sandogbe yɛɛyɛ no na ɛyɛ. Ɛsɛ ɛsave Yeah, certain things. situation. Ebi na aduru hɔ no. Yɛnhwɛ ɛyi nansa yi ara, sɛnkyerɛwni bi wɔ Nkran. Wanya platform ɛsɛ sɛ wokyerɛkyerɛ nipa. Wɔte ne konso akyi afrɛ obi gyina phone so sɛ Nana Akufo-Addo ne akwadaa a ɔwɔ 14 years akɔnyem ma watɔ fie ama no wɔ Trasacco. Wei yɛ adeɛ a ɛsɛ nsɛnkyerɛwni wɔ nti ɛfeɛ ho bɛn? Nana Akufo Addo koraa yɛmfa no sɛ ɔyɛ Africa man, wɔbɛtumi aware deɛ wɔpɛ. Enti asɛm no a woka ne sɛ Nana Akufo Addo akɔfa akwadaa 14 years no, ɛnna sɛ nka defilement o. Straight, straight away. Ɛsɛ yɛkye no. Ba ofii sɛ wanya akwanya te console akyi, nti ɛsɛ wɔka gu ɔpanimu ho bi funfun. Sɔbɔ deɛ ma me na mesɛ baabi a ɔdu na ma pitch ne nyina hɔ a wobɛba fam ɛbɛha mpa na me ne Yɛwura Yaw Boadu Ayeboafo, Media Commission Chair man. Yɛwura, yɛ mo akye anɔpa yi ba Sompa TV ne Sompa Radio. Yɛ, me, me gye mo so. Mpaeɛ na yɛ bɔ ma mo sɛ Nyame bɛ gyina yɛ nyinaa akyi. Amen. Sisi me nam nkra kwan so a me kɔ nti, me nim sɛ ebi a ahoma no te deɛ a, sɛ Nyame yɛ adom so na etumi kasa Egyina so deɛ a. deɛ a, ne, meda ase paa. Nti atiefoɔ sɛ ɛte a, na ɛnyɛ boapayɔ. Ɛɛ na ebia wate ahoma no. Wadaroma, um, Reporters Without Borders research kyerɛ sɛ Ghana, we have dropped 30 places in World Press Freedom Index, almost lowest in nearly two decades. Yɛka no sɛn? Well, eh, eh, biribi adeɛ deɛ eh, ɛba ne saa a ne nyina na obiara aboto. Eh, ɛna kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛhwehwɛ mu yɛhu sɛ Ɛnam deɛn ne deɛn ne deɛn ne deɛn so? Ɛno nti na yɛama yɛate aba fam saa. Ɛɛ, adeɛ no nnyina faako. Ɛbɛtumi aba sɛ aman foforɔ nso bɔ wɔn ho mmɔden. Hello. Ah. Ɔyi ni. Kɛjɛ so miɛ nkɔ. Na yɛ yɛ yɛse ɛɛ Nana Akufo Addo ne akɔfa akwadaa a ɔwɔ 14 years. Besi nnɛ obi ahu akwadaa no anim. Besi nnɛ na yɛnya nsɛnkyerɛwni afrɛ obi gyina phone so ɛɛyɛ ne interview ma nipa no nso kasa sɛ ɛɛ obi na onim no na ne ba ne akwadaa no na ɔno na ɛkasa. Ebesi nnɛ obi ahu akwadaa no ehu saa. Enti woyɛ saa no sɛbi Nana Akufo Addo no yɛde president a ɔdi ne to nkyɛn ɔni abusua nti so obi bɛ ataake wo a Hwan na ayɛ? Enti nsɛntwerɛfoɔ no, ɔman, yɛnya yɛ yɛdi yɛdi hɛ sɛntwerɛfoɔ sɛntwerɛni bi ba ɛ a ɔtumi frɛ obi ɛnɛ mekɔ yɛ atie me ɛnɛ mɛ fire rough wafrɛ politician bi o wɔntie no na ɔbɛ fire because ɔwia me asan ni momo ɛde ama no sɛ agenda no wakɔyɛ no pɛpɛɛpɛ adwuma no yɛkyerɛ no na yɛyɛ no. Ɛno ne yɛyɛ yi. Enti yɛn ni asɛntwerɛfoɔ no. Mese, fa nokorɛ yɛ w'adwuma. Ɔman, yɛatena akɔmfoɔ, abosom, abayifoɔ anum. Yɛ survive because sɛ yɛgyinae sɛ yɛbɛka nokorɛ. Bible sɛ adeɛ kye Awurade pɛ de n'ani kye mmaa nyinaa, ɔpɛ deɛ n'akoma di mu na ɔde ne denyɛ abɛdi n'akyi. Woyɛ nsɛntwerɛni a, fa nokorɛ yɛ w'adwuma. Yɛnya sikadie ne sikagyegyeɛ. Mekɔgye no makɔka ama wei, mekɔgye akɔka ama wei. Ebi na yɛde yɛ Nana Dankwa Akufo Addo seesei no. Because obi fii sɛ wakɔpɛ biribi wɔ hɔ, yɛama no. Wɔkɔɔ hɔ, Asɛnso ama no ahu president. Wɔkɔɔ hɔ, Eugene Ahe ama no ahu president. Ɔman, last eh, eh, 4 years, mewɔ hɔ ara na eh, president Nana Akufo Addo send me text message sɛ memmra presidency. Na mefa me mekeka gu soɔ. Kai. Na mekɔ president presidency. Menyɛ Akufo Addo time na mebɛkɔ presidency o. NDC time, mese sɛ ɔyɛ nsɛntwerɛni na ayɛ w'adwuma yie a, ɛmfa aban bi a ɔno bɛba yɛhu deɛ ɛwɔ wo mu a. Ɔbɛfrɛ wo. Yɛyɛ Komfo Anokye save a child, save a mother. The whole Brong Ahafo me na yɛfrɛ me ne Sam Samson eh, Kay Nyamekyɛ. Brong Ahafo me na meyɛɛ fundraising gyegyee sika kɔmaa Maame Rebecca Akufo-Addo. Sɛ ɔbɛdua ma me na papa ɛyɛ ayiboafo ɛboadu asa aba ahoma no so. Papa na wo kasa na sɛnea wo kaeɛ no ara no nkra kwan no so nti ahoma no tee. Seesei a wote me nka? Well seesei a aba ahoma no aba deɛ mennim deɛ ɛbɛsi asi bio. Ah nti wo deɛ kasa ma me. Ɛyɛ ɛyɛ sɛ yɛ yɛ man yi mu yɛ wonam baabi a na wonya connection ɛɛ ɛkyerɛ sɛ aka nneɛma kakra ansa na ebi a yɛduru ɛhɛn. Yo, nti na woka sɛ ɛba se a ne yɛn nyinaa yɛaboto ɛna ahoma no teeɛ. Toa so ma me. Ɛɛ na na meka sɛ ɛba se a na yɛn nyinaa ne yɛaboto efisɛ ɛɛ mefa sɛ wo ba kɔ sukuu na mmerɛ bi a ebi a odi first, odi second, odi third na afei ɛ mmerɛ bi ba na sɛ wadi 15 a na wobisa ho sɛ ah na akora no adɛn ɛna ebi a ɛ wate aba fam saa. Nti ɛba saa na ɔsan hwehwɛhwehwɛ nneɛma mu. Ɛ ebi ne sɛ marks na onyaeɛ no ɛ wapaase anaa anaasɛ wafeele. Ebi wɔ hɔ a na wadi 15 deɛ nanso so na marks na onyaeɛ no na ɛkɔ n'anim. Na kyerɛ sɛ ebi a nkwadaa no bi na wɔn nso so wɔayere wɔn ho. Sɛnea na meka no, ebi a ebetumi aba sɛ aman foforɔ bi nso so reyere wɔn ho. Ebi a na nnora no na wɔn gidigidi wɔ hɔ. Ɛnnɛ ɛhɔ ahotɔ aba hɔ ama wɔn nso astate ɛrema nnipa ka ka bi ma menka bi kɔ n'anim. Ɛba ne saa a, na baabi a na anka ne yɛhyɛ nnipa so sɛ wɔgugu mu a, Ɛhɔ no ɔmo mma marks no a wɔbɛma no more te sɛ wohu sɛ yɛn yɛyɛ nkwadaa no a ne yɛkɔ school no na yɛakyekyɛ mu A B C D. Wo wowɔ A na wo ti baako a yɛtwa wo mmaa. Wowɔ D na wo ti a yɛntwa wo abaa yɛkorɔkorɔ wo ɛfiri sɛ yɛpɛ sɛ wo wo wosua adeɛ no. Nti ɛtɔ da bi a saa na ɛba. Nti ɛ yɛnya no sei a ɛwɔ sɛ yɛ yɛdi abooboo deɛ nanso ɛwɔ sɛ yɛnya mmerɛ na yɛhwehwɛ mu na yɛahu sɛ ɛhenefa ne henefa ne henefa na mfomsoɔ no fi aba a ɛno nti ama yɛate akɔ fam. Na yɛhunu na yɛhu ne pɔ so a, ɛnna yɛbɛhu sɛ ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔden anaasɛ ɛwom sɛ yɛate aba fam deɛ, nanso so sɛdeɛ mpanimfoɔ ka sɛ akyea na emu resene abɛbuo biara no, na yɛahwɛ ɛno nso saa. Pakyɛ Wadaroma yɛnhwɛ nneɛma bi a Reporters Without Borders gyinaa so faa Ghana nsɛntwerɛfoɔ. Wɔn se, The safety of Ghanaian journalists has been deteriorated sharply in recent years. Ɛno yɛ baako. Afei wɔn se, Nearly all cases of law enforcement officers attacking journalists are not pursued the way they should. Ɛna wɔn san kyerɛ sɛ to protect their jobs especially ɛɛ nsɛnkyerɛfoɔ nom ne ade no most government asɛ aban no is resorting to self censorship ɛna aban no so show intolerance to criticism ɛwɔ Ghana sisi a nneɛma mmiɛnsa yi na wɔn aka ho asɛm. Yeah, me me ni Sɛ aban no na ɛfɔ so sɛ censorship me mente aseɛ efisɛ self censorship deɛ ɛyɛ nipa no a ɔreyɛ no ara na ɔself censor ne ho. No, what he's Enti saying sɛ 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 yɛbɛbɔ yɛn ho ban no nti no, ne yɛsuro nti no, we have resorted to self censorship as government is showing intolerance to of criticism. Ɛhɛ, enti sɛ yɛyɛ self censorship deɛ a, ɛnneɛ insecurity no fi hefa na ɛba? Because oni asɛm a onipa pɛ so ɔteɛ na woka kyerɛ no a, woka kyerɛ no a, ɛbɛyɛ dɛn na wato twɛdeɛ? Ɛɛ, nneɛma no bi wɔ hɔ a yɛgye tom. Ebi wɔ hɔ nso so a, sɛbe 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 sɛbe. Mpanimfoɔ ka asɛm bi sɛ, obi ka kyerɛ wo sɛ kɔka kyerɛ wo papa sɛ ɔyɛ kwasea a, na wokɔ na ka kyerɛ wo papa sɛ, Paapa, mesrɛ ayɛboafo sɛ menka kyerɛ wo sɛ woyɛ kwasea, na wobom na woadidi wo papa atɛm. Ebi wɔ hɔ a, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ ɛyɛ aban, efisɛ me mennim mennim baabi a aban paa pɔtee hyɛɛ da sɛ yɛnkɔ nkɔkye wei anaa yɛnkɔ nkɔkye wei. Ɛba sɛ wɔn a wɔyɛ ɛyi security adwuma no, ɛtɔ da bi a wɔde mmara no hyɛ wɔn nsa. Ɛno deɛ megye tom. Ba sɛ aban se yɛnkɔkye wei anaasɛ aban se yɛnkɔkye wei no, ɛtɔ da bi a Because saa nkurɔfo yi a wɔyɛ saa ade wei, wodu wɔn hɔ na asɛm bi wɔ hɔ a woka a, wɔbɛka akyerɛ wo sɛ ɛyɛ independent and autonomous adeɛ. Nti Sɛ polisini yɛ adeɛ na ɛnyɛ a, yɛmfa nhyɛ polisini, mma yɛmfa nhyɛ aban. Okay, na yɛnhwɛ yɛn nsɛntwerɛfoɔ no ara so, yɛn nneyɛɛ ne yɛn su ne yɛn ban wɔ Ghana ha seesei a. Ebi, ɛno ne ɛhɔ na ɛtɔ da bi a asɛm no bi fi ba. Efisɛ, ɛɛ, sɛbe, te sɛ nea na meka sɛ wo papa, obi ka sɛ kɔka asɛm kyerɛ no a, nsɛm no bi wɔ hɔ a yenhunuu nso ne yɛreka. Asɛm no bi wɔ hɔ a, yɛn yɛn adwuma ne sɛ anka yɛbɛkɔ, yɛbɛkɔ abɔnten akɔhwehwɛ asɛm no mu, na yɛte ase a, na yenya, yenya ne nnyinaso a, na yɛde aba abɛto dwa, na amanfoɔ adi ho abubuo. Nanso seesei, obi wɔ hɔ a, ɔkɔyɛ na aka a, ɔse, O, na merebisa asɛm kɛkɛ. Na journalist deɛ, am, amanfoɔ na wobisa wɔn asɛm, anaa asɛm a wakɔ akɔhunu, akɔ akɔteɛ na wode bɛto wɔn anim. Ɛno ka ho. Ɛ, nneɛma bi wɔ hɔ a, a yɛyɛ a, a ɛtumi ma obinom bo fu, ɛnyɛ aban nko ara. Sɛbe, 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 ɛɛ, Nkramofoɔ, ebi wɔ hɔ a wɔse wɔde gayfoɔ aba TV so, ɛno nti yɛbɛkɔ akɔbo no. Ɛba no saa pɛpɛɛpɛ a, press index ɛyi no, freedom index no ɛbɛkɔ fam, efisɛ obi akɔyɛ biribi ɛna obi ɛreka biribi. Ɛna ɛɛ, me, ebi wɔ hɔ a wobɛka asɛm afa me ho, me ara me a, me ara me a woaka afa me ho no deɛ, ebia ɛn, ɛnha me. Nanso so ebia na me ho nipa bi na wa, wafa deɛ asɛm a waka so, na ɔno nso wakɔgyina baabi na wakɔ akɔyɛ aturuturasɛm. Enti sɛ yɛyɛ biribi a yɛnhwɛ, efisɛ weinom nyinaa ka bɔ mu a, ɛno na ɛma press index adeɛ no kɔ soro no o. But ɛtɔ da bi nso so a, nneɛma bi no a a wɔn nso de susu adeɛ no, wode ɛne yɛn deɛ no toto ho a, ayɛ a na baabi wɔ hɔ a ɛbɔ abira kakra. Ebi ne sɛ, sɛ yɛn Ghana ha, ɛɛ wobisa amanfoɔ no dodoɔ a, ɛyɛ LGBTQ yɛ adeɛ bi a ɛnyɛ adeɛ a Ghanafoɔ dodo pɛ. Mmorɔfo no, ɛno na wɔn nso pɛ. Enti sɛ bi a LGBTQ asɛm bi aba na obi aka na ɔde ne kukutaku aba abɛfa mu a, ɛbɛ, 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 wɔde bɛte yɛn yɛ deɛ no aba fam. Nanso so na ebi a na saa na ɛteɛ? Efisɛ ɛduru baabi a, ɛnyɛ nea wɔpɛ no nyinaa na yɛn nso yɛpɛ. Sɛbe woware mmienu wɔ ha a, wɔpɛ, wɔbɛka akyerɛ wo sɛ wonnim nyansa, wonnim nyansa. But ɔno nso bɛrima ne bɛrima da deɛ a, ofii sɛ ɛno deɛ ɛyɛ. Nti nneɛma no bi wɔ hɔ a, ayɛ a wɔka kyerɛ yɛn a, yɛnto yɛn bo na yɛnhwehwɛ mu na yɛnhunu baabi a ɛwɔ ansa na yɛde ayɛ asɛm aka. Anhwɛ, anyɛ saa woanhwɛ a, nea wɔpɛ no na yɛn yɛde bɛyɛ adwuma. Okay yɛwura yɛbɛda ase anɔpa yi nyame nka ho na ɔmfa nkodu okay ɔhene ni na wɔ ahoma no so ɛna wo kasa ma mente o. Na meka ɔman nsɛntwerɛni wei yɛfrɛ no Seth Seth biribi na ɔwɔ Joy. Seth Boateng. Seth Kwame Boateng. Saa save a child save a mother yi me ne no na ɛyɛɛ the whole Ghana. Maame Lordina Mahama maame organise cervical cancer screening nnipa 2000 Takyi my presby asɔre dɛm ɔno ara na de ne sika de bɛyɛ biribiara meyɛ nsɛnkyerɛwni but ɔhu adeɛ a ɛwɔ me mu sɛ mɛtumi ayɛ. Akufo Addo baeɛ nso maame Rebecca ɔmo maame organise fundraising yɛde bɛsii Kɔmfo Anokye kɔ presentee yɛ wɔ Nkran mese mekɔɛ lɔre fare koraa yɛ ama me a m'anim yɛɛ me beebee so ahu. Ɔmo de ɔka ɔba bɛtua. Ya ɛne ɛde yɛɛ na yɛafrɛ me a presidency meduru hɔ Asanso Boakye sɛ manyɛ lucky mekɔduu yɛ na president rekɔ cabinet anɔpa bɛyɛ 8 aw a president firi cabinet baa ahomakye 2 Asɛnso Boakye sɛ no, ɔnte aseɛ sɛ kyɛ sɛ asɛm a meekeka no ɔnte aseɛ how sɛ Brong Ahafo nsɛntwerɛni deɛ yɛ invite me president ɔntee bi da na mese sɛ eh mede me text message kyerɛ no wɔ me phone so ɛna ɔso ɔɔba na ɔkɔfrɛ papa sogyani a ɔgyina president akyi ɛbaayɛ na lucky papa no baagye ɛbɔ ano yɛatwerɛ so Ɔnwona Agyeman saa Ɔnwona Agyeman na yɛakyemfo akyem ɔdaa me kurom yɛne yɛto saa din no nti ɔbaayɛ a ɔna ɔse are you Ama Na mese yes. Na ɔse meyɛ sure sɛ president na ɛse me mmra. Na mede text message kyerɛ no. Na mese Mister Ɔnwura Agyeman. Ɛna ɔse meyɛ dɛn hu na mese ɛna ɛbɔ ano. Na mbusaa no sɛ ɔfiri ɔdan ɔse ae. Na mese mefiri ɔdan na ɔse wɔɔba. Ɔkɔ baeɛ na ɔse president se yɛ mefa me mmra. Ɛna yɛde me kɔɛ. Wonim sɛ ɛne yɛbɛyi deputy Brong East regional minister. President sɛ ɔpɛ neutral person nti me na ɔkɔyɛ me interview. Mekɔɛ president rehwɛ bɔɔl na ɔkura pen ne book. Ɛhɔ a na wabusa me asɛm baako ama how is Martin? Na mayi ano. Na wabisa me, Martin te sɛn? Na me nso deɛ menim fa ne ho biara no, na meka. Ɛno na wɔde gyinaa so a wɔde yii deputy, wɔde yii Martin. Yɛwieeɛ no, nkɔmmɔdie mu na mpanimfoɔ no bi ka sɛ, Martin deɛ ɔyɛ lucky paa, nsɛntwerɛni bi a ɔwɔ Classic FM ɛna President invitee no, ɔyɛɛ ne interview a wanka ne ho asɛm bɔne a ɛde deputy minister, first deputy minister Brong East, That's right. de maa Martin Oti-Gyako. So wahu? Enti woyɛ nsɛntwerɛni na ayɛ w'adwuma yie a, aban bi aba na ɔhunu deɛ ɛwɔ wo mu a, Ɔne wo bɛyɛ ɔne wo bɛyɛ adwuma. Yɛnyɛ sikadie. Me ba na woka Bridget Otu asɛm. Ade a nipa no kɔtena ase a wɔdidi Bridget eh, Bridget Otu asɛm atɛm no, ɛnyɛ. Na Bridget no nso ayi n'anim aka ama yɛahunu sɛ Ogyina ha. abaa wei no, wɔdwa no. Wɔmpɛ n'asɛm. Ɛyɛ saa asɛm papa koraa na woka a, social media langasefoɔ no, Wɔn bɛ aka. Wahu? Yeah. Na yɛmfa nsi hɔ, NPP aban a Nana Akufo-Addo da ano, yɛsrɛ no, ɛnnɛ mmerɛ yi a anibue aba yi, sɛ meyɛ nsɛntwerɛni na mekɔyɛ m'adwuma ne yɛakɔboro me a, ɛyɛ village behaviour. Ɛnyɛ anibue. Sɛ nnɛ mmerɛ mu anibue aba baabi a yɛaduro yɛ nsuo atate yi, sɛ meyɛ nsɛntwerɛni na mekɔyɛ m'adwuma na m'adwuma nti yɛrekɔboro me no, ɛnyɛ. Na ɛyɛ me ya sɛ Nana Addo abrɛ so na saa asɛm wei asi. Nana Addo of all people a yɛnim sɛ ɛneɛ freedom fighter, wo na wokasa gyina sɛ yɛmmoa nsɛntwerɛfoɔ na nnɛ yi woabrɛ so na saa asɛm wei aba deɛ a, ɛyɛ animguaseɛ de ma ɔman no. Nti wɔn nsɔre na wɔn nyɛ biribi mfa ho na ɛtan ɛnyɛ papa. Kwabena, ma me ntie o. Ɔmanhene ekuo a yɛtwa ne tia frɛ no RWB na ayɛ nhwehwɛmu de aba. Na wɔwɔ deɛ nti a wɔgyina so a wɔde saa nhwehwɛmu yi baeɛ. Ɔmanhene, ɛtɔ mmerɛ bi a wotumi hyia wo yɔnko nsɛmtwerɛni, wotumi hu sɛ akoa ɔnyɛ nsɛmtwerɛni. Nokorɛ paa na meka kyerɛ wo nnɛ no. Yɛkɔ assignment na hwɛ deɛ obi kyerɛ, sɛdeɛ obi yɛ peterepetere bi na wɔyɛ yɛn ho no a, Wotumi hu sɛ akoa wɔ nyɛ nsɛmtwerɛni. Ɛna ɔman no abɛyɛ kurukuruwa to the extent sɛ, ɔman hene wopɛ asɔ wo phone sesie a hwɛ, wobɛhu sɛ obi kura camera sɛ tie ni, obi microphone bɛyɛ sɛ ha ne Shell filling station wɔ ha yi, na wɔbusa sɛbi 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 nsɛm a nyansa nnim. Wɔsɛ ɔyɛ nsɛmtwerɛni. And you see, Ɛna the public also see obi okuta microphone. Saa. Sɛ ɔyɛ nsɛmtwerɛni. Ohun naa no a conclude. Ɛna yɛwɔ the the introduction of blogging. Saa. Ayayi. Na wɔde agu yɛn anim ase pasaa. Obi wɔ hɔ a wotumi sɛ ɛkwan koraa a wɔte hɔ a wɔne obi reyɛ interview no, ɔma no wotumi sɛ ɛno koraa no yɛ wrong. Ɛna asɛm no a wɔapresent de ama nipa no sɛ nipa no nkyerɛ n'adwene no, ɛno koraa no sɛbi sɛbi sɛbi, obi a n'adwene mu da hɔ biara bɛhu sɛ akoa yi adwuma a wɔreyɛ yi no, ɛyɛ question mark ɛda ho. Yɛ kind of words a yɛ use ɛberɛ a yɛnya akwanya wɔ air a, ɔma hene raise a big question mark ɛwɔ adwuma no a yɛyɛ no ho. Obi wɔ hɔ a wɔ political ambition, gyɛ sɛ microphone wɔte akyire kɛkɛ o. Wobɛkɔ mu kɔ mu kɔ mu kɔ mu kɔ mu kɔ mu, wobɛkɔ grassroots, wobɛkɔ constituency no, na wɔ startee sɛ ebia wɔyɛ organiser, wɔyɛ biribi ansa na wɔ divert abɛwura nsɛmtwerɛ adwuma simply because sɛ onim kasa. Wobɛhu sɛ saa ade no di ne tirim saa na ɔde nam. Yɛɛ wɔ ha yɛn nyinaa yɛyɛ nnipa, megye tom. Yɛn nyinaa yɛto aba, megye tom. Ɔman no nkankɔ ne ne yieyɔ nti, obiara wɔ party a wɔdɔn, but yɛbɛtena hanom sɛ yɛreyɛ adwuma a, neutrality allowance. Yɛgye. Ɔse yɛgyeɛ. Yɛ yɛnye no wɔ Nana Akufo Addo hɔ o. Yɛnye no Bawumia Yɛgye no hɔ. wɔ yɛn adwuma mu. Yɛgye no wɔ yɛn adwuma mu. Straight up. Ɔman hene ɛte saa. Adwuma no a yɛyɛ no ɛte saa ɔman hene. Neutrality allowance no, neutrality places no ɛba. Yɛkasa respect bɛn na ɔmo a ɔmo tie no de ma yɛn. Yɛ su ne yɛ ban bɛn na yɛda no adi ɛberɛ a amanfoɔ tie yɛn. Nsɛm bɛn na yɛayɛ present de kyerɛ wɔn? Nsɛm a yɛka no, aba bɛn, nyansa bɛn paa na ɛwom de ma atiefo a wɔtie yɛn no? Ɛno nso yɛ questions. Obi wɔ hɔ a wɔnya bɛtena microphone akyi pɛ, wɔnhwɛ bonkum mfiri nifa, wɔnhwɛ nifa mfiri bonkum. Asɛm no na ɔgya mu bum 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 without facts. Wɔka no saa, wɔka asɛm no worɔ saa. Na ɔnrealise so sɛ, Kwabena, ɔnrealise so sɛ Unfortunately for us, we are gradually moving to a place a sɛ me me bɛtena ha anɔpa yi, wokɔ ebi a Facebook na nka me atake aban no, me use unsavory words, okay. me ka nsɛm bi ɛto aban haha m'ani a, yɛsi menya deɛ fɛ no views paa. Ɛno na ɛkyɛ sɛ ɔyɛ controversial. Mɛtumi afa yɛ aboa ma asɛm na mafa documents bi. Me ara menim sɛ these are fake documents. Na ma place ato social media na ma ma boa ma ama nkurɔfoɔ, because already no mahu sɛ nkurɔfoɔ mpɛ boa ma asɛm. Enti no ma yaa no ma yɛ afei na yɛbɛgyɔm sɛ wɔn sa wɔyɛ frɛ wɔ yi twɛ wɔn ahene fa ya wo nto nkotie na ma gu boa ma ho fi yɛwie na boa ma siw mi pɛ na me mpanimfoɔ ne me ne wɔn ne afɛ akyire ne yɛkɔ pa akyɛw. Ɛno ne asɛm. But already no yɛasɛe boa ma. Ɛno ne asɛm no. Ɛna asɛm no a woka nso so no, sɛ woka nyansasɛm sɛ dɛn na wodi atɛm, wo nsɛm no a woka no, wɔhunu sɛ ɛho nte a, ɔmahene, ɛno nso yɛ adeɛ a ɛde question mark brɛ yɛn adwuma no a yɛyɛ no paa o. Politics, radio station biara yɛ politics. Trend bɛn na yɛde yɛn deɛ no kɔ? Ɔmahene ama wo akwanya sɛ ka w'asɛm. Wɔ sɛ asɛm no, ka no sɛdeɛ ɛsi teɛ, ɛnni atɛm. Adeɛ a ɛha wo no na ka. Ka no sɛdeɛ ɛteɛ na mmom nni atɛm. Anɔpa yi, wobɛhu topic bi a obi de ato table so a wɔn discuss no. Ɔmahene, wonhu ne ti, nhu ne kɔn, nhu baabi a asɛm no kɔsi. Simply because at the end of the game, at the end of the show no, wɔpɛ results a ɛbɛ favour other political party, either A or B. Yɛnim nsɛntwerɛfoɔ bebree wɔ hɔ a aban na ɛtua wɔn ka. For what? Sɛ wɔnyɛ adwuma ma no. Yɛnim nsɛntwerɛfoɔ bebree wɔ Kumasi ha a aban no tua wɔn ka. Aban no tua wɔn ka. Yɛ a kyerɛ sɛ aban no wɔfa kwan biara so sɛ wɔbɛ defend aban no whether good or bad. Ɛba no saa wo kind of words a mpɛn pii no wo present no outside no, sɛbi da biara meka sɛ ɔmanhene akwanya na yɛanya o. Wo deɛ wo pɛ a ɔmanhene frɛ obi a wonim no yɛ a wonnim sɛntwerɛ adwuma ho hwee na sɔre w'akonwa no so anɔpa na ɔmmɛtena hɔ na hwɛ adeɛ. Woahwɛ koraa adwuma wura bɛyi wo adi. I'm telling you. Enti sɛ yɛnya opportunity no a, yɛma opportunity no a yɛanya sɛ nsɛmtwerɛfoɔ no, ɛho mmra mfasoɔ. Yɛwɔ nneɛma mmiɛnsa yɛ a yɛfa so a yɛde yɛ adwuma. Yɛka nsɛmpa kyerɛ amanfoɔ. Obi a ne werɛ aho, food for thought, ɔmanhene hyɛ no nkuran. Yɛma nipa no ani agye na yɛakyerɛ wo adeɛ. Adeɛ na wopɛ atɔ a, yɛkyerɛ wo baabi papa sɛ kɔ hɔ na kɔtɔ adeɛ no. Ɔman no yɛ na ɛnyɛ aniwu sɛ radio station, TV station ne ama kwanfoɔ abɛtena so. Yɛama wɔ dunsini bi abɛtena so. Adɛn a wɔse sɛnde na mensɛnde. Ɔman hene, ebia saa berɛ nso program no a na ɛrekɔ soɔ no na ɛfɛ. Yɛ anka baabi a waduru no koraa no, ɔman hene wofa mu aba na bɛtumi aboa wo mma. Gye sɛ woyɛ fast na wosokye firi hɔ. Sɛnde na mensɛnde. Wowɔ hɔ a ne yɛakɔfa adeɛ bi abɛtena hɔ, obi abɛtena hɔ sɛ ɔyɛ nsɛmtwerɛni na wɔreyeyɛ nneɛma basabasabasa bi, ɛna obi a ɔretie yɛn nso no wɔnim difference between obi a wɔyɛ well trained na waka yɛn nyinaa yɛabom. Nsɛmtwerɛfoɔ deɛ saa, nsɛmtwerɛfoɔ deɛ saa, nsɛmtwerɛfoɔ deɛ saa. Sɛ nipa respect wo a, wo kind of words a wo present to them no, ɛmea respect wo. Wɔn ahene sɛ wogyae radio adwuma koraa yɛ a, Ɛnam sɛ wo track record da hɔ nti no, amanfoɔ bɛdi w'akyi saa ara kɔpem sɛ wobɛwuo. Ɛyɛ kwan a wafa so a wapakegye wo ho ntira o. Wo deɛ wopɛ a gya yɛ yɛde sɛ yɛnim sɛ politician bi wɔ hɔnom a wɔtumi ka sɛ afei menkɔ biom. Nanso ne constituency no kɔ hɔ kɔpa no akyɛw sɛ bra. Deɛ ntia? Ɛnyɛ ɔno nko na ɛyɛ politician wɔ hɔ o, but because of sɛ nneɛma a wɔyɛ de boa wɔn no, wɔnya so mfasoɔ. Ɔmanhene, adwuma a woreyɛ yi, ɛnyɛ sɛ ebia yɛtra ha bɔ w'aba so. Ɛna ɛnyɛ sɛ bia wode sika ahyɛ obi bɔtɔm, but the impact on the ground no, ɛyɛ de results ma yɛn nyinaa yɛte. Ɛyɛ de results ma yɛn nyinaa yɛte. Ma yɛmmisa sɛ, wo nua a ɔwɔ A, ɔwɔ B, ɔwɔ C no, ɔmahene sɛn na ɔno nso yɛ n'adwuma? Yɛ a wo no, foundation a wo abuild no, obetumi de biribi abɛka ho na yɛn nso yɛatumi ayield ebia positive results. Ɛyɛ sɛn? Sɛ woma ɛna politicians nso ahu sɛ Sɛ yɛakatua na ɛnyɛ o, sɛ sɛn o, wɔn ahene ei, wɔnyae. Kwabra, sɛ ɔbɛdua ma me na asɛm kɛseɛ no akɔbɔ so no, ma me ne ɛyɛ adakabere frimpɔn manso twetwe nkɔmmɔ. Ɛɛ, me nua panin adakabere mmoakye o. Ɔmanhene, magye wo so ne w'abusuafoɔ nyinaa. Sɛn? Ɔbɔ adeɛ ada Roma, long holiday, yɛtumi asɔre atia so anɔpa yi no, sɛdeɛ wosomaa sɛ yɛnkɔdi paa no, paadie no ara na yɛkɔdie. World Press uh, Freedom Index, Press Freedom Index by Reporters Without Boundaries abɛtɔ abɔnten na ɔse we are 30 places back. Na sɛ onipa bi abɔ bra kɔ n'anim nti nka abɔfra kɔyɛ nsɔhwɛ na eh, last term onya. 50 over 100, na afei ɛbaeɛ yɛkɔhwɛ yɛ a wadi wanya 20 over 100, na kyerɛ sɛ ansɔ ani koraa. Deɛ na wofii sɛ ɛbɛyɛ ɔmo su ɔmo susu dua no anaa deɛ ɔmo de yɛ pomasiberɛ ne sɛ Ghana ha nsɛntwerɛfoɔ yɛ security ɛnyɛ. Deɛ ɛtɔ so mmienu, security personnel attacks on us, amanfoɔ asa aban no nyɛ nhwehwɛmu, akumakunkum ne ehu ɛbɔ journalist ma wɔn ntumi nyɛ wɔn adwuma sɛdeɛ ɛsɛ. Ɛno na atwe asan. Anɔpa yi maame ba wɔn nkyɛn, woyɛ senior journalist of repute over 20 years, o ka ne sɛ. Yo, ɔman hene, meda wase. Ɔbusuafoɔ nyinaa yɛ right ɛne mesomua mo nyinaa mekyia mo. Na sɛdeɛ wode ato edwa no, ɛyɛ animsɛm ɛde ma obi a ɔwɔ adwuma yi mu sɛ nsɛntwerɛ adwuma no, yɛyɛ nhyehyɛeɛ na Reporters Without Borders wɔn atwa asuo ɛhwɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ mmeammea nyinaa. Ayɛ nhyɛ no nso sɛ wɔn ɛwɔ kwane a wɔn de ɛgada deɛ bɛka no sɛ data, wɔn de hiahia nsɛm a ɛrekɔ so ɛwɔ aman ahodoɔ no a wɔne ɛretwerɛ ɛde fa yɛn ho no. Na adeɛ a mepɛ sɛ ɔman yi yɛn nyinaa hyɛ no nso no sɛ ɔman Ghana yi mu seesei yi a yɛteɛ no, yɛn nyinaa yɛsu ɛkɔwie sɛ yɛnyɛ tolerant of each other, sɛ yɛn nyinaa yɛnyɛ tolerant of each other. Nti sɛ wohwɛ sɛ wowɔ ɔman hene ɛna madwene koraa yɛ me sɛ biribi ɛna ɛkɔ sɛ kyew na ehia ma sɛ nka mebusa wo sɛ bi ɔman hene sɛ nti a woyɛ ne sɛ woyɛ ne sɛ woyɛ ne sɛ na mɛtwɛn ama wo nso so no wowɔ nkyerɛmu bi a wode ama me na bi a wo nkyerɛmu no ansɔ ani a ɛna masi gyinaeɛ no. Deɛ ɛbɛba ne sɛ mebie ma no a, nsɛmfua mmiɛnsa na mɛka a emu mmienu yɛ atɛmdidie, emu mmienu yɛ mpoatwa, ɛma wo nso so no ɛhye w'abufu, ɛma asɛm paa na ɛda hɔ no wo nso so wonya mmuayɛ ɛna wode ama me. Wo nso wobɛhyɛ aseɛ sɛ wobɛtwe w'adwene akɔ mpoatwa no a mɛtwa no so, ɛtɛnnie no a mɛdi wo no so, na akɔba sɛ asɛm paa no deɛ na yɛato de atwene. Nti saa intolerance no, yɛn tolerate each other no, ɛno ɛna sɛ wokɔ wɔne ɛwɔ aban mu a wɔne ɛne yɛ bi wɔne nhyehyɛeɛ bi na yɛde ɛhwɛ ahiahia sɛ press freedom ɛwɔ ha no, saa su no bi wɔ wɔn mo so ama wɔn deɛ index a yɛde hyehyɛ sɛ wokyerɛ mu no na yɛde abua wɔn sɛ aa sei na teɛ, sei na teɛ, sei na teɛ. Ɛno nti sɛ kɔwie ne sɛ ebi a woto anum yi na wɔn ayɛ no yɛ adubu ate wafa Nyame akate w'ani ama wo ba anɔpa a ɛyɛ motivation a wode aba, twerɛ n'asɛm a wode abɛto dwa, nanso so wohyɛ main program n'ase a na akɔyɛ mmerɛnto asɛm, ɛna ebi a wote radio no so a wodie woka bi ɛto ɛma ne mpanimfoɔ. Ɛno nti ɛba ne saa a, sɛdeɛ wosi yɛɛ no na ama wɔne nso so no anaa wɔne akyitaafoɔ no na aniberɛ so ɛde aba na wɔn nso ayɛ no sɛ ɛdeɛ ne yɛbɛma mmuayɛ ɛnso so wɔ kwan a wososo faa so a wososo wode to ɛde ɛma neɛ no. Yei ɛna madwene yɛ me sɛ ɛyɛ underlying reasoning a akɔfa saa ɛyɛ nsɛm yi ɛde aba sɛ yɛakɔ ɛfam over 30 places. Okay, yɛnhwɛ wei, aban no so so sɛ ɔmo ka sɛ security personnel most often than not ɛ attack journalists a, those cases are not thoroughly pursued. Ɛno nso bɛka ne sɛ. Oh, ɔbaa ɛno nso so no ɛyɛ asɛm a ɛwɔ se ɛfa wɔ man mu no nyinaa sɛdeɛ yɛsi ɛhwɛ mu. Ɛnyɛ journalist nko a. Ɔman yene, sɛ metwe w'adwene ɛkɔ ɛberɛ tiawa bi a atwa mu wɔ ɔman wei mu na mekae sɛ ɛyɛ polisi panyini yɛne ayɛde hyeɛ Kwasi Kwarteng Acheampong, TK Acheampong, ɛbɛyɛ IGP, mekae sɛ osi abɔntene na osi abɔntene no, ne first place a ɔkɔɔyɛ ɛyɛ Tema Region. Ɔkɔɔ Tema Region no, nsɛm a wɔde kɔkɔtoo ɛyɛ apolisifoɔ anim, titiriw ɛyɛ investigators anim, ɛyɛ cold cases a ɛne investigative aspect a na ɛyɛ weak a ɛno nti asɛm bi da hɔ a na yɛntumi nhwɛ mu nkosi ɛmi yɛntumi hunu no kura wɔ asɛm no mu, ɛna sɛ tia mmara mpo a yɛahwɛ ama no tia mmara. Ofiri Tema no, ɔsan ba Akra. Ɔba Ɔbaa Accra no, ɔsan bɛ repeat the same thing a ɛkɔbaa sɛ investigators no, ɛduru baabi a sɛbi ako na wɔn aka akonnwa mu ama asɛm bi da hɔ a ɛmu nhwehwɛmu no na atɔ kyema kakra ɛma ɛnkɔ nkɔwie pɛyɛ. Yei na atoa so ara ma ɛnnɛ yi no, wɔman mu nyinaa, sɛ asɛm si, wobɛhu sɛ dagyaa, yei krakrakrakrakrakra. Nanso so no, ɛba sɛ ɛkɔdi apolisifoɔ nsam a, wontae nhunu ɛyɛ baabi a nkuro bɛsie, yɛde asɛm no poma no bɛkɔ akɔbɔ. Ɛnnɛ na ɛsɛ ɛyɛ Dampii, ɛyɛ Owura Dampare, IGP, wɔyɛ bi ahwɛ kɔwie sɛ Wɔde Kwasi Fori ne ɛyɛ Kwame Kɔɔben ɛbɛbɛto ɛyɛ Public Affairs no akɔwie sɛ biribi mpo si a wɔne ɛde ntɛntɛm ara no asɛm no ani ɛbɛbɛto hɔ sɛ oh asɛm sei na asie, sei na polisifoɔ ɛreba abɛbu ano na kyerɛ sɛ ama yɛagyina koraa no yɛatwe yɛadwene akɔsi asɛm no so but as to sɛ yɛde ama investigators no na investigators no wɔn wɔ ɛyɛ potɔ kasa mu sɛ requisite skills. Wɔn requisite skills sɛ wɔne ɛhwehwɛ asɛm no mu promptly ama yɛahunu asɛm no poma siberɛ no, ɛno da ho kam. Ɛno nti yɛde yɛ ɔmanmu no nyinaa, na akɔba sɛ wei no yɛayi journalistfoɔ agyina nkyɛn ɛne yɛka journalistfoɔ asɛm as if sɛ journalistfoɔ na ɛyɛ a ne yɛhyɛ da sɛ yɛ investigate nkɔsi tire. Ɔmanmu no nyinaa no asɛm si a, yɛ a na investigation aspect of it no ɛwɔ yɛ a na fam ɛwɔ kakra. fam kakra. Yo, um, Abusuafoɔ me ne Adakabere Frimpong Manson, me deɛ mefrɛ no lawyer, ɛsiane sɛ wɔdi ɔdi akotene ɛba neɛ yɛfrɛ no immigration law mu a ɔbɔ adwuma paa wɔ hɔ. Ma me mmusa wo wei, yɛn nsɛntwerɛmfoɔ nso yɛsu ne yɛban ɛnnɛ yi ɛte sɛn? Oo, eh, ɔmanhene, wobɛhwɛ a, yɛ a na eh, wotwe w'adwene de kɔ ɛyɛ May 1995 a Joy FM baeɛ. Na May 1995 na Joy FM baeɛ no, na ɛyɛ state broadcaster no pɛ ɛna na ɛwɔ hɔ. State broadcaster no na ɛwɔ hɔ no, Kwabena Werɛko Brobe kɔyɛɛ ɛyɛ Radio Eye Radio ɛma Eye. Ntentam kɔsii sɛ Joy FM ɛyɛɛ dɛn, wɔde ɛbaeɛ. Na Joy FM bɛbɛduru yɛ ɛnɛ yɛka radio stations a ɔman hene yɛnenam atwam ɛyɛ ahanan de rekɔ ahanum na radio stations bɛyɛ sɛ ahanan de rekɔ ahanum ɛfiti May 1995 bɛbɛsi nnɛ no wobusa sɛ authorization no deɛ yɛde ama yɛn o na wobusa sɛ ɛhenefoɔ ɛna tare ɛyɛ saa stations no akyiri a wɔne ɛyɛ programming. Ɛhefoɔ na ɛyɛ programmers a wɔhwɛ sɛ nsɛm a ɛbɛfa afidie no so de aba abɔntene no, ɛbɛtumi atɔ asomu na aka ɛde nkabɔmu aba ɔman no mu, ɛde yie aba ɔman no mu, ɛde wɔdɔ aba ɔman no mu, na yɛn nyinaa yɛhwehwɛ sɛ nka yiedie ɛbɛba yɛn abusua mu, aba yɛn mpɔtam mu, aba yɛn mfikyire, aba yɛn mansini, ɛde akɔsi mantam, na nka ɔman Ghana no nyinaa no, yɛn nyinaa yɛatumi adi yie. Wohwɛ mu a, saa nipa no, Ɔmanpanyin Jay Kufuor na mekae sɛ merekɔyɛ adwuma wɔ Despite Media, wɔka kyerɛɛ meɛ bɛyɛ sɛ 2013, ɛna ɔse, Kwabena, w'adaworoma, adwuma no a akɔyɛ no, radio adwuma no, ɛho hia papaapa, na mmom no, mɛmfa nkɔ nkɔdi nsɛmmɔne. Mɛmfa nkɔ nkɔdi nsɛmmɔne. Ɛnnɛ no, ɛsɛ nnipadɔm no a since eh, 1995 radio dodoɔ no aba no a wɔne ama radio adwuma no aba mu no, ɛfa ara de di nsɛmmɔne, ɛfa ara de di mmerɛntoasɛm, ɛfa ara sɛdeɛ ɛkɔ ɛku ɛku mpanimfoɔ anim, ɛfa ara toto nneɛma bi ase ɛma nsɛm a ɛbɛfiri wɔn ano bɛba no, ɛnhwɛ sɛ yɛhwɛ national security considerations, ɛnhwɛ sɛ asɛm no ne nokorɛ na ɛda hɔ no, ɛnhwɛ sɛ asɛm no Eh, nipa no a woreka n'asɛm no, ne privacy rights no, woahwɛ amena kɔ akɔsi anaa? Deɛ ɛwɔ mu ara ne sɛ, yɛgyinagyina mmeammea bi gyinagyina fidie no so ne yɛreto maneɛ, ne yɛreto maneɛ, ne yɛreto maneɛ. Enti sɛbea ku, eh, woyɛ no saa nso so no a, yɛ a na ɛmma sɛbea nnipa nnya gyidie wɔ adwuma no mu. Enti me deɛ me mesusu sɛ yɛnhwɛ sɛ ɔman hene wote hɔ adwuma a woreyɛ yi a sompa adaworoma a wode te hɔ ma obi te ɔman hene nimdeɛ bi a Nyame de ama noɔ no, Saa nimdeɛ no, Nyankopɔn see ɔmanhene ei, ɛɛ, fa boa ɛdɔm no a wɔn wohini wɔn ano a yɛretie wo anɔpa yi no. Enti wo biribiara bɛyɛ biara no, hwɛ sɛ asɛm a worekɛn no, ɛyɛ nokorɛ anaa. Ɛɛ, san hwɛ nso so sɛ asɛm a worekɛn no, ɛɛ, privacy of the person, nipa no a woreka n'asɛm no, wo invade ne privacy, anaasɛ ɛyɛ public interest, qualified privileges, wotumi ka saa asɛm no. Sompa 93.1. Okay. Ɛyɛ. Yɛmfa nsi ha. Adakabere akasa kama paa. Ɔman ma mepaakyɛw ma mefa wei fa ɔkaa Joy asɛm no ɔn sɛ ɔmo baa foforɔ na ɔmo wɔ jingle bi Joy Joy FM 99.7 na afei na ne yɛ mmaayewa si na ɛmi sɛ gay bi afei na ne wakɔte ɛne na ɛwɔ fie sɔre anɔpa Joy Joy FM 39.7. 37.3. Kwabra maame tie na mu ano si maame. Asɛm no ara na yɛn nua panin adakaberɛ Frimpong Manso Azio ma waka no. Deɛ na meka yi, ɛno ara na papa no de abɛto soɔ no. Nnipa a yɛ a yɛ frequency no koraa no, wɔtumi nya sika kɔgye no, ɛyɛ henfoa? Today majority of radio stations Ɔman sɛ are wotu yi. nsɛnkyerɛ ayi ayi politicians. Wodi sika. Ɔmo atɔ ne nyinaa. Ei, 93.1 no koraa no, Sɛ adwumawura reka ne bo afa mframa mu akyerɛ wɔn a wɔtie no a, ebia wɔrennye nni. Ɔmanhene, wunnya sika nkɔtɔ. Amanyɔfoɔ no ara na ɛbɛtɔ for political purpose because makɔtɔ ɛna mafa akyire ara hunu sɛ ɔmanhene bɛyɛ adwuma aboa party A party B. Sɛ ɔmanhene yɛ good sɛ dɛn, ɛnam sɛ sɛ bi a ɔmanhene atwa ato hɔ nti no, yɛmfa wo o. Ebi nso a wo na anka wobɛtumi ayɛ adwuma no papapapapa ama yɛatumi ayɛ the results. Yɛ a yɛbɛtumi ate yɛ ka nso yɛmfa wo because obi aread wahu sɛ ɔmanhene deɛ wɔkɔma saa party wei nti sɛ yɛyɛ political ambition na ɛda table no so no yɛkɔfa ɔmanhene ba a ɔbɛsɛe no ɔbɛsɛe no koraa nti ɔmanhene koraa deɛ dabi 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 yabi ɛna woba nso a ɛkwan bia yɛbɛfa so a yɛbɛyi wo adi biara bɛfa so ayi wo adi na yɛakɔfa yɛn nnipa abɛhyɛ hɔ ama wɔayɛ adwuma de ama party no na yɛmmisa yɛn ho sɛ sɛmtwerɛni a wode wafu sɛbi ɛna nam Party no wɔntena aban mu nkosi wiase awieɛ. Aban bɛkɔ, aban bɛba. Mma wo werɛ mfi sɛ mfie nan bia yɛto aba. Na sɛ mfie nan yɛto aba na saa party no a wɔde wo baeɛ a woreyɛ adwuma de aboa party no, Ɔmanhene, sɛ woyɛ nsɛmtwerɛni na wode adwene mu fann, nyansa ne adwene yɛ w'adwuma a, party bi a wobɛba biara wobɛfam akɔ. Na yɛ a na ɛtɔ da bi a Ɔmanhene a asefem sɛ, sɛ wowɔ Kumase, na yɛsoma wo assignment wɔ Nkran, wokɔto wo nuanom nsɛntwerɛfoɔ wɔ hɔ a, hwɛ treatment a yɛde bɛma wo. Ɔma wo deɛ yɛnka Nyame so nokorɛ, wokɔda wo ho baa n'ano. Sɛ woa wobɛka nokorɛ a, wohunu bi, wotee bi, wohwɛɛ bi. Yɛ, yɛ, na wokora wokɔ he sɛ wo deɛ woankɔ sukuu. Oh, oh, okay, me me deɛ, um, I wouldn't, mentumi nka sɛ bi a, sɛ yɛ a na ɛgyina Sɛnea wokaeɛ no, the way you package and you brand yourself. Um, there's not one day a mepie wɔ program bi ase. Sɛ wo no, I anaa understand you simply dwumadie bi because no. sɛ wo no you are a host and sometimes ade bi wɔ hɔ koraa no a wobɛsoma either sɛ bi a Boama anaasɛ bi a Mister Bright na ɔkɔ anaa Kuku anaa Somoa, wo deɛ wonkɔ Ɔsɛ because deɛ wonkɔ. dabi baabi wɔ hɔnom a Aye. yɛhɛ da yɛ program yɛhɛ da frɛ host. Aye, aye, because ɛna meka sɛ host program bi ɛni hɔ yɛ pro sometimes host program bi ɛni hɔ a mekɔ yɛ a metɔ mu. Ɛno no na wo ɛna koraa the no. dignity. Eh, but ɔsɛ me ne wo yɛ adwene sɛ ɛnkran no yɛwɔ ha nom yi yɛwɔ conference bi a wɔn bɛyɛ a they will not call Dabi, anybody dabi, from dabi, any dabi, other dabi, region dabi, Accra dabi. ɛna decentralization when it comes to media and and decentralizing Dabi, dabi. very few ministers Obi te sɛ Adutwum sei, ɔyɛ any major program a, ɔfa region biara invite Okay. every person. Okay. Anya nsɛnkyerɛfoɔ bɛyɛ mmiɛnsa bɛfiri Ashanti region akɔnkran. Ɛneɛ ayi ya wobɛkae board chairman of ayi eh, National Health Insurance Dr. Kwako. Ɔn deɛ mekyerɛ no Dr. Kwako sei wɔn sɛ de de ɛkɔbaa sɛ ɔto nsa frɛɛ team oyii bi from other regions a nkran nso so ɔfrɛɛ host no I remember myself Sifa Kan um, uh, Joy guy Kojo Yankson and everything ɛna mefa Boama kaa me ho because na menni hɔ a Meni hɔ a ɔno dabi nyɛ saa he went there because tie mi o meni hɔ a ɔ those times when meni hɔ a na ɔna sit in sinna mpɛ sɛ ɔno so ɛkɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi si na meni hɔ a ɔbɛ fili nti ɔkɔ fili so paa. Kwabra nti nti ɔmahene deɛ ɛyɛ a meka no sɛ wakɔ baabi kura mfa nsɛ bi a wankɔduru hɔ ntɛm na ebi a makɔto me nua Libya bɔga yɛ aboa ma oh chale sɛnea ne te sɛn Ɛ nneɛma ɛkɔ sɛn? Woatumi agada biribi kakra? Ɔmmua wo. Kofi Adoma yɛɛ me adeɛ bi wɔ Sunyani, me werɛ mfi da. Ka ne nyinaa, ma ne nka. Ɔmahene, Kofi Adoma yɛ madeɛ bi wɔ Sunyani me wura mfi Oh, ma ne da. ka ka. Me me nni atɛm but me ka asɛm no and obi a na ɔwɔ hɔ biara nso bɛhu sɛ asɛm a meka no yɛ nokorɛ. Ɔmanhene me wɔ Ahafo Gɔɔ so. Ka wo nua nso no, wo nua Broni. Oh, morning show host ne yɛde ma kɔ Sunyani. Yɛde ma kɔ Sunyani ɛna me gyina platform so. Oh, Cape Coast, Cape Coast, ɛyɛ Cape Coast. Cape Coast park kɛseɛ no so. Na mehu sɛ Kofi Adoma yɛ dɛn ɛɛba. Wɔn nso na wɔn amante wɔn tent no wɔ hɔ a wɔn ɔfiri hɔ ba. Nti me phone no taa m'aso ho na me report to me station ɛwɔ Ahafo Gɔɔ so. Nti ma intro sɛ Kofi Adoma nwanwani of Adom FM. Mede ma no. No ɔbusa me sɛ wode phone na ɛyɛ me interview no anaasɛ wode microphone? On air. Me fɛle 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 ogu m'anim ase ma kyerɛ sɛ mafrɛ no ma intro. Wɔse wode phone na ɛyɛ me interview na wohu sɛ saa mmerɛ nso no Na sɛ doesn't yɛkɔ he out know a sɛ yɛde phone na na ɛyɛ wo Kofi Adoma interview? baabi a wofiri hɔ na n'anim o but menka n'asɛm anɔpa yi. Wohu sɛ phones ebi wɔ hɔ a yɛkɔ program a yɛde phones nketewa no bi attach Oh yɛ phone yeah we kɛseɛ do no. it all the Nti time. phone ketewa no na battery no gyina so a. Wotumi de yɛ saa ɛyi deɛ frɛ no sɛ yam no. It is normal na wokɔ stadium a Commentators yi a wohu sɛ kutakuta wɔn. Kofi Adoma ma me yɛɛ sɛ menyɛ nipa koraa. Kofi Adoma ma me hunu sɛ menyɛ nipa. Ɔmahene, ɛyɛ ade a ɛhye me hye me hye me hye me because ɔma me fɛlee ɛna me san gu me ho anim ase. Nti wonim, ɛfiri hɔ, ɛfiri hɔ saa da no bɛka nnɛ. Kofi Adoma ka ewiase mu nsɛm a ɛyɛ nyansasɛm sɛ dɛn? Ɔmfa. Mentie. Yi firi w'akoma mu. Oh yeah, ɔmahene te, ɛyɛɛ me ya. Tie me. Wo deɛ memfa no sɛ. Yi firi w'akoma mu. Hwɛ, me bra Yaw Kɛse wɔ Peace FM. Program kɔ so wɔ Accra, otumi frɛ me firi Gɔɔ so ma me kɔ Accra. Nana Yaw Kɛse. Yes. Sɛ wo nua panin no. Me nua panin no. N'akyiri ba mmienu no, otumi frɛ ma me kɔ. Ɛma ebi wɔ hɔ koraa program no ase. Cardinal. Cardinal. Ebi wɔ hɔ Yɛ Kwame Sefa Kayi ni hɔ a Yes. wosi n'anim no. Ebi wɔ hɔ a program no koraa no, ɔnni aseɛ, mekɔ a menhu no o. But ɔma me guidelines, wofa ha si wei so, ka kyerɛ nipa wei asɛm a ɛsisi. Sɛ ɔretraini wo. Ah! Wotumi sɛ woyɛ free. Ebi wɔ hɔ koraa ɔman hene yɛte ha sesia yi, wobɛtumi afrɛ obi sɛ woreyɛ no interview, station bɛn? Kyale mayɛ busy merekɔ another ayi so why? Wayɛ wo basaa. Ɛno deɛ Yɛwɔ akura sese no ɔman hene ne yɛbrɛ busa busa ɔman hene bɛ yɛabrɛ paa sɛ ne yɛbɛ kuma so. Kwabena tie me Kwabena tie me nya abotɛ. Kwabena me na mete me takyi man so na ma brande. Ɔman hene nyɛ yi. Kwabena wo nim adeɛ tie me you are giving me you are giving me something a ɛyɛ so glaring so vivid but adeɛ no ne sɛ we always start from somewhere hwɛ Kwabena ma me nka asɛm kyerɛ wo me me a mete ha yi I started from Kesben as assistant producer. Okay. Tie me o. Na me kan news 15 minutes pɛ. Brɔfo. Brɔfo English news. Me ne Ɔbaakoa Mpɔnsa ɛnɛ ɔyɛ judge kɛseɛ. Her ladyship. Yɛwura Kwame Adinkra, me nua Kwame Adinkra ne ho kani. 15 minutes news ade yɛ kan ɛwɔ ɛwɔ hɔ. Ɔna ayɛ line no ma no. Ɛwɔ mu wɔ mu wɔ mu wɔ mu aa ɔde no onim n'adeɛ dada. Ɛwɔ mu wɔ mu wɔ mu wɔ mu aa ɛna afei ɛbɛduru sɛ na lɔya Ɔhene Gyan ɛna ɛyɛ morning show na ɔbɛ ae ɔbɛ kɔnkran akɔ law school ɛwɔ Makola ɛna ɔmaa ne hyɛ aseɛ nti every Wednesday na meyɛ social issue once ɛyɛ yie o ɛwɔ mu ara na me introduce you food for thought mm. because na ahomakye no mahu sɛ nipa ahometeɛ ne nneɛma nkurɔfoɔ fa mu no mesrɛ awurade sɛ ɔma me saa nimdeɛ no na ɔde dom me 2004 deɛ 2000 wosɛ fɔntɔn from deɛ na twɛ meka radio ah. Fɔntɔmfrɔm deɛ sɛ mekɔ 2001 out to 2003 99 ne ade mewie school first person ɔmaa me opportunity ma me kasa radio so yɛ Kwame Adinkra the legend first person ɔmaa me kasa radio so ɛwɔ ɛyɛ Kwame Adinkra ɛwɔ Fox FM that was 2004 ansa na mete sɛ Kesman aba a mekɔ hɔ wotie me I started from somewhere Enti ebia nea wote wote sɛ mekasa na ɛtɔ w'akoma so anaa meyɛ nsɛnkyerɛ adwuma na ɛyɛ wo fɛ a, it has been 17 years but makɔ baabi a ebi a yɛfrɛ I went to a place na minister bi wɔ hɔ me mahu no mekyia no na wapagya ne ti hwɛ deɛ ɔba Kwabena wote deɛ mekyerɛ wɔn sɛ esi a mɛhyia ɔhene ni. Na ɔhene ni ba me nkyɛn na Yɛaboama gyina hɔ na me fi sɛ Yɛaboama na ɛwɔ din nti na me me mmɔ mu ɛfrɛ Yɛaboama. Me wie ne ne di nkɔmmɔ wie a na maka sɛ aha ɛɛ ɛwura na ɔse sɛi. It is so embarrassing. Yeah, Kwabena, you will go through it. Kwabena, you go through it. Ɛnɛ yi, menyɛ sure sɛ Kofi Adoma bɛhyia wo a ɔbɛtumi abu animtia bio. No. The issue is, saa nneɛma no, wonim adeɛ, saa nneɛma no, wobɛfam. Ɛyɛ something to build you up. Oh, yes. It challenges you to build yourself and brand yourself well. It. I'm telling you, when they gave me opportunity to host morning show, there were people within the same. I almost say, I'm going for before na me get. When I started Food for Thought, Miami kai sɛ a meeting. Obi ka sɛ adentina obi be preachi wie me nso be preachi yɛ de yɛ. Are you getting me? Preaching na preaching. But and then Nyame adom. Look at yes, but all the mature no. So oh, asampa no wɔka yes. Bi a ɛwɔ sɛ mo gya ah because You sɛ see, bi a ɔkɔ bi a so hey, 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 oh, you need to come and sit down. Ewura otutu bɔ ɔba pa. All the mature no. It tells you something. Sɛ, Kwabena, sɛ adwuma no wobɛfa nneɛma mu, but sesia no saa nneɛma no a building up. Yes, of course. Ama wa mature. Yes. Enti mɛma ne haw koraa because nneɛma a yɛmu bi ebi a yɛafam, there are times a ebi a yɛbɛtumi afrɛ, yɛbɛfrɛ meeting, ebi afrɛ nsɛnkyerɛfoɔ, wokɔ hɔnom a wohu seniors a wotumi sɛ wamoa. Yes. Nobody will tell you because Just baabi a wadu no. Oh, nti ba wo so duru baabi a Yes. yɛfrɛ wo a wode akokoduro kɔ because woakɔduru baabi. Yes. Ɔno deɛ mekyerɛ no, nti nsɛnkyerɛ adwuma no, the hazards and the occupational hazards in them, ah, Kwabra, wakɔbɔ obi hɔnom a partyfoɔ yi ebi a ɔmo constituency elections yi wokɔ cover, ebi a wokɔ bɛn constituency chairman bi pasa fa asɛm frɔ Aye. the way a wɔsi aka ɛbɛhyew pa, wanyɛ careful wabɛba ɛ abɛdi natam ɛho hia gya no, ebeduru mmerɛ bi ɔno ara bɛfa phone. Afrɛ wo. Kwabra, mesrɛ wo, yɛyɛ adwuma wo mmra ma interview me na wahu sɛ afei ohia wo mu a. Oh, very good. Nti ɛyɛ steps. Saa deɛ no ɛsi yɛ no, megye di sɛ wobɛhu no bad, fine, ɔyɛ ne ne yɛ, but hunu sɛ saa ɛfiri saa da no kɔ no, you learned so many things from Of it. course. Ɛnɛ ama ayɛ big a ɛnɛ yɛbɔ Kwabra Kɛse din a yɛmmɔ ne din ɛwiese sɛ ei aberanteɛ ne news kan asesa ho. Yes, maame ntie bu ama. Abɔgye Frank Jackson sɛ CCN na owurɛ nua a ɔbɛkɔ mpɔnsa nko ana woka. Abɔgye Frank Jackson waa ɔsɛ ɔno nyinaa ne tena Kesben ɛka brɔfo news yi. Ah, oh, no, ɔka bi, no, ɔka bi. Aye, aye, no, oh, no, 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 me, wa, abo, ne du ayɛ san no ɔno kɔ bi. Okay, Frank, now so ka bi. Abɔgye Frank Jackson. Ya wa mi tie o. Awurade. Akonta, yɛdi nkɔmmɔ pii anɔpa yi na yɛka biribi sɛ ɛyi yɛse ɛyi mmerɛ free speech ɛbɛdae no na kyerɛ sɛ democracy so so ɛdae. Very good. Ɛyɛ na nsɛmtwerɛfoɔ, Akonta, yɛ adwuma a yɛyɛ yi, freedom of speech no wɔ hɔ o, freedom na yɛde ama wo sɛ fa kasa no, wode kasa bada baabi a o freedom of speech no ɛbɛkɔ akɔ wie no, obiara ne obɛtumi aguarantee. Yàmà ɔkwan sɛ kasa o kasa, but baabi a o kasa na o ka no bɛkɔ akɔ wie no, Nyame nko na nim ne mmara no na ɛbɛkyerɛ. Nti adwuma no a yɛyɛ no, yɛwɔ nneɛma bi deda ho, yɛwɔ biribi gatekeeping role of Ah, yeah. media. Yɛwɔ biribi yɛfrɛ no gatekeeping role. Akonta, yɛtena ha yi, ɛyɛ nsɛm pii ne ateɛ o, yɛwɔ nea yɛbɔ so afidie yi so a ɛbɛbɔ kuro no. Yɛwɔ nea yɛbɔ so ɛwɔ afidie wei so a Yɛahwɛ yɛ a yɛbɛtumi abɔ so the next minute na national security de kaa Ɛgyina ha. Ɛno na ma Rwanda ne ɛkɔɔ so no, nipa no bi attribute to media no su ɛne nsɛm bi a Because they allowed a minister to come and sit on radio and said, "Kill the cockroaches." Yes. One word. Yes. One sentence. Kill the cockroaches. Kill the cockroaches na ɛyi Start it. ɛnam mu ɔmo gatekeeping no ɛna ma ebi eduru baabi a yɛwɔ producers, yɛwɔ editors, ɔbɛsa nsɛm ne mu. Wɔyi bi afiri mu, obi wɔ asɛm no ne ɛno no basi yɛkɔba so nɛ. Ɛde oye ne bɛba. Eti ebi a yɛnyi nfa nto akyire da foforɔ bi ne yɛaka saa da no a yɛka saa asɛm no na akoma aba fam na akoma atɔ Nti yɛm. woka koraa yɛtumi de Woka koraa, sere. yɛtumi de sere na afei ne mom in the heat of the event no, wokɔ mekae sɛ mmerɛ a ɛyɛ Major Adams Mahama the late. nipa bi kɔ sii naboɔ dɛnkyerɛboɔ ase eku no DCE bi kɔ ka asɛm bi na asɛm no yɛ nokorɛ paa. But Ɛnyɛ the yi timing- didi ni koraa de sɛ yi. Sisi a ɔna yɛ deputy maritime CEO. Yes. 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 MP, oh, oh, mpianimu o sɛ dɛ. Mpianimu. Yes. Yes. That time, saa asɛm no ɔkɔ kan no, na yɛ the reality ni yɛsi wɔ On the ground. But timing no was wrong. Nti straight away na president ka kyerɛ sɛ dabi dabi dabi, ɔntena nkyɛn. But later national security foɔ no ɛne army ne kɔɔ mu yɛ ɔmo investigations ne ade na ɔmo kɔn sɛ Saa asɛm a ɔka yɛ na ɛyɛ nokorɛ turodoo. Na ɛyɛ nokorɛ But ne mum yɛ saa mmerɛ no. Da mmerɛ no so ho nti gatekeeping no sɛm ne bi wɔ nom a yɛto gate no mu yɛma ne mpie epie asɛm bɛba na mmom sɛ kyena ɛba a ebia na yɛasɔ mu yie. Nsɛmtwerɛfoɔ akonta nnɛ yi yɛyɛ ne yie anaa? Obusa asɛm. Saa gatekeeping role no ɛnnɛ ɛnnɛ nsɛmtwerɛfoɔ yɛyɛ anaa? No sɛsi adeɛ yɛbie gate no ato. That's it. Ɛsɛ mi breaking the first. Sɛsi adeɛ sɛ scoop. Ɔmo sɛ dɛ be the first to know. Yes. Ɛna scoop mako scoop ɛna ɔmo wɔ term baako bi soso a ɔmo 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 na ɔde abɛbom sɛ bam. Obi wɔ tumi de bom na yee afei ɛbɛhwehwɛ mu no. Yɛte kurom ha sei na yɛse militia in the deɛ in the castle. In the castle. Ne din ayi. Militia bibi. Manasa Azuri. Yes. Saa time na konta wohwɛ heat a na ɛwɔ mu. Na ɛnyɛ Ɛne saa easy. adeɛ na ɛbɛtɔ abɔnten no ne ne yɛtɔ ama later amanfoɔ hwɛ ade nom sɛ ah dabi adeɛ wei ɛnyɛ sɛ nea wusi ka no nyɛ saa. Ɛyɛ training na nkurɔfoɔ bi So ɔte aseɛ. yɛ private security. Nti investigations bɛyi ɛne yɛyɛ ɛfa nsɛm a ɛba ɛyi yɛ akokyɛ sɛ wɔ biribi yɛfrɛ no agenda setting. Oh yeah. Anɔpɛ yɛte yɛ yi agenda setting no ara na yɛyɛ no. Anɔpɛ yi yɛte yɛ yi nsɛm bebree na asie ɛ Nkramofoɔ dii sala. Nyame adom yɛdi sala no awie. Hɛ, deɛ ɛsisii yɛ nyinaa no yɛse ɛnnɛ nsɛmtwerɛfoɔ ayi World Press Freedom deɛ ndeɛ ndeɛ ɛne yɛse Sompa FM yɛbɛka ho asɛm. Yɛwɔ nsɛm bebree na asisie. Ɛdeɛ asɛm na ɛsiiɛ a ɛnnɛ deɛ yɛse agenda setting, yɛse yɛsɛte saa agenda wei de ama yɛ listeners ne yɛ viewers. Nti saa agenda setting no role no a Yɛde ama media no sɛ yɛn play no, yɛ play no sɛn? Ɛne sɛ president ne sɛwa broni mpratweɛ ne yɛbɛka ho asɛm anaa? Na ɛno ewie a ɛma ɔman no. Ewie a ɛma yɛ aduane di. Ɛma ɔman no tu mpɔn. Yɛwie a ɛma ɔman no tu mpɔn. Ɛyɛ yɛ akwan ma yɛn. Yɛ obi in America, Bill Clinton ɛne Monica hwan hwan Lewinsky. Deɛ ndeɛ kɔtwee mpena. How many times? Ɛkɔsii sɛn? And who even talks Ɛkɔsii about sɛn? it? Obi program ɔsi ekosii sɛn? Eti media no yɛ agenda setting no yɛ sɛte ne sɛn? Ɛyɛ anoɔyɛ a ɛne atɛnie no a bɛdi atɛm kura mu saa ɛno ne ɛyɛ. Because when I wonim yɛ yɛwɔ kasa bi te sɛ ti bɔnkɔ so. Yes. You have young man a ɔnyini. Yeah. Tumi tena radio so ka kyerɛ ɔmampanin. Yes. Sɛ ɔyɛ ti bɔnkɔ so. Kyerɛ sɛ wagyimia gyimia gyimia ma esu ni and somebody is ti bɔnkɔ so to a president. Yes. Oni abusua. Wotumi ka sɛ kyerɛ sɛ mpanimfoɔ deɛ ɔmo agyimia na waka wei ma yɛnsɔ ne mu sɛ bi a waka kasa sɛ yɛsɔ ne mu press freedom. Me feel sɛ yɛduru mpɛmpɛnsoɔ a we should sanitize. Ɛna the social media na ɛbaeɛ no so no sɛ mimi sɛ I don't waste my time koraa to read certain comments. Me me woyɛ me dɛn because ebire bi aberanteɛ bi ka nsɛm bi wɔ social media on a comment program bi ɛyɛyɛ na mewie yɛ a mekɔɔ background kɔhwɛ nipa no a Ɔkaa saa nsɛm no. Wɔdii m'atɛm no. Afei owie mehwɛ saa na mesɛ ah. Yɛwɔ sukuu aberanteɛ bi ka asɛm bi ɔyɛ sremni ɛna ne yɔnko asanteni yɛn nyinaa yɛwɔ di nkɔmmɔ na ɔno keka kyerɛ Ayana sɛ Wosɔre a wose sɛ na yɛnto nnwom frɛ wo. Wobaa ayi school form 2 na wo ne nantwie na atwa picture. Wankasa ɔyɛ sremni tɔ ɛna ɔse hmm ewiase nsu fi biara dum gya nkanka atɛkyɛ. Afei ɔka wie yɛ abɔ ɛne so ɔne no bɛko ɛne ɛse wo ne hɔ abɛko. Wo so ɔne nantwie atwa picture ɛbɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ kyerɛ sɛ wɔmfata. Na ɔno se ɔno no sremni no abu bɛ sɛ. Ewiase nsufi bi adum gya nkanka atɛkyɛ a ahyew sɛ yɛnyaa wo no ayɛ dɛn? Wahu? Yɛkasa nyɛ, yɛnnye ntom sɛ yɛkasa nyɛ. Atɛnie, mekae sɛ ne yɛwɔ fi dada mu a yɛkɔ Nkran ɛna Akonta, yɛse girl bi akɔ akɔ nyem a ne nyinsɛn no ɔnyem no wafeki nyinsɛn no, mekae sɛ Ɔmanhene ne the Western Regional Minister anɔpa tutuutu bi se aa Anɔpa tutuuru bi sei a ɛna production ne adeade a Nyankopɔn yɛ adom ɛna yɛ connectee Western Regional Minister no faeɛ. Na Western Regional Minister ne ɔmanhene interview ɔka si so sɛ ɔbɛtumi de ne nsa asi ne koko so aka sɛ girl no nyinsɛn no ɔfekii. Saa da no, saa da no, saa da, nsɛntwerɛni bi tenaa radio so ne TV so ka ma amansan nyinaa tee sɛ ɔnim girl no Na wahu sɛ girl no nyem saa nsɛmtwerɛni no, ɛnɛ akɔ akɔsi sɛn? Saa nsɛmtwerɛni no, sɛ yɛfrɛ no aba abɛbusa no sɛ, wo wo evidence wɛn a na ɛkyerɛ sɛ girl no nyem a, yɛbɛka sɛ yɛ attacke media no. Yɛbɛka sɛ yɛ attacke media no ɛna yɛtaataa nsɛmtwerɛfoɔ. Nti ɛduru baabi a Akonta, hwɛ, ɛyi, saa agenda setting role no, Sɛ yɛanhwɛ no yie a, Ɛbɛgye nsam. Ɛbɛgye nsam. Yɛwɔ baako bi, wɔfrɛ no framing. Yeah. Yɛwɔ baako bi, yɛfrɛ no framing. Media no, yɛn adwuma yɛyɛ no, yɛte yɛ, yɛ create a certain picture of Ghana de ato yɛn atiefoɔ tirim. And the world. Ɛne, ɛne Because we wiase are, we nyinaa. are on Yes. Facebook. Yɛ create a certain picture of Ghana de akyerɛ wiase nyinaa sɛ Ghana ɛreyɛ yie, Sɛ Ghana ɛkɔ n'akyi, sɛ Ghana ɛreteteɛ, sɛ Ghana ɛresɛe, titiriw ne yɛn nuanom a wɔte amanfoɔ nkuro so a wɔn nni kure mu, yɛ create a certain picture. Obi a ɔnni Kumasi ɔwɔ ebi a ɛɛ Tema, ɔwɔ Nkran, ɔwɔ Techiman a ɔretie yɛn, yɛ create a certain picture of Kumasi Ɛde ɛde akyerɛ akyerɛ no. no. Yɛfrɛ no framing. Picture no a yɛ create ɛde ama wiase, yɛde ama yɛn listeners no. Ɛɛfɛ. Ɛɛfɛ. Nsɛmtwerɛfoɔ, ɛɛfɛ ma yɛn. Ɛfɛ ma yɛ anaa? Akonta, Nyame yɛ adom yɛnya president mienu a for the past bɛyɛ sɛ 10 years o sɛ menka no sɛ a decade nie, ɔmo nyinaa yɛ adwuma a yɛyɛ yi one way or the other ɔmo ayɛ bi pɛn. Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo yɛ friend of the media, ɔyɛ big friend of the media. Once upon a time Daily Statesman de ɔbɔ krataa na ɛyɛ ne dea. Once upon a time, Statesman de ɔbɔ krataa no na ɛyɛ ne dea. Adwuma yɛ yie, wayɛ bi pɛn. Ɛduru baabi na yɛfrɛ biribi columnist, na ɔtwerɛ ayi de ma newspapers ne adeade ne yɛapublish ne adeade. N'adwenkyerɛ ɛfa nneɛma bi ho na watwerɛ aba ne yɛapublish. Good. Ɔno ne time. Yes. Ɔno no time ɛna ɔkɔyi criminal libel law a na nka woka asɛm bi sei yɛba bɛfa wo de akɔ. Saa President no ne pɛn so nie. Saa president no ne pɛn so nie. Ne pɛn so nie o ne yɛse wɔyɛ intolerant. Ɛno nti adakabere ka asɛm bi sɛ yɛka sɛ ɛyi yɛfrɛ no sɛ ɛɛ. We are intolerant of ourselves. Yɛn a Yɛn yɛn a Ghanafoɔ yɛn a a yɛn Ghanafoɔ no a Mentumi yɛyɛ ntolerate intolerant. Kwabena because Kwabena kasa bi a ɔkaeɛ no Waka nokorɛ no ɛkyerɛ me akyerɛ. sɛ Kwabena adwene no a ɔkyerɛ no Kwabena adwene no ɔkyerɛ ɔno maame nka kyerɛ there is one also called mirroring yes. mirror yes. Kwabena kasa na ara na ma ma hwɛ image na ɛne mfoni na ɔka na na me deɛ si sɛ kasa wei deɛ sɛdeɛ Kwabena ka no deɛ ogyina wei akyi nti na ɔka eti ɛneɛ deɛ Kwabena bɛka biara we mirror what we say to mean sɛ eti sɛ. Me, na ɛno a yɛnni hanom na KJTiafoɔ maa bi se, adɛn yɛsi ɔman hene kɔɔ so mpa, ɔsɔre a na ɔatake aban no. Obi sɛnde message, I can read it to you sɛ, ɔmo se, me, me, menya hu biribi. Yes. Me, me atake aban bɛyi. Dabi! Asɛm a ɛtɔ hɔ no sɛ si ano a ne yɛka sɛ, Nana Addo Akufo-Addo nyɛ reshuffle no. What does it mean sɛ me atake aban? Because ɔmo atra hɔ akyɛ, nsuo. Yɛse ɛkyɛn ayi mu a ɛdɛ yi ɛtoa mu a ɛyi hwa. Wɔn na ɛde wo aba 137 woda so te wɔn ho. Wɔn a ɛde wo aba 137. Wɔn ma nka wo yam soso atwa ahwe wɔ Jubilee House no. Woda so te wɔn ho. The very same you NPP today has not been able to jubilate oh, yes. their win. Oh yes. So it should tell you say nipa ne God should it take the former president to tell you say officer Ken Ofori-Atta yɛ ho bibi. Dabi. Former president ɔno ara nso ka no metwe n'adwene asi so ne partyfoɔ nyinaa ka sɛ ɔnyi sɛ tɛpɛ wanyi no yes eti ɔno nso so moral right bɛn na ɔde ka kyerɛ Nana Addo sɛ Nana Addo nyi Ken Ofori-Atta because yɛ kae sɛ wobɛkae sɛ tɛpɛ be careful yes Kwaku Anyidoho yes. Sɛ sɛ tɛpɛ sɛ wanya wɔ accounting bi na woyɛ a. Kwaku anyi doho koraa de ɔbɛka nkyerɛ nnumu koraa. Wanya wo nneɛma bi yɛ a twɔ so na yɛ. Sɛ tɛpɛ you are warned. Nana Dodanko Akufo Addo finance minister no if somebody who call for obi si yɛn sesa no a for me he shouldn't be the former president because Ghana foɔ de ɔmo ano tuu mu ka nsɛm nyinaa sɛ sɛ tɛpɛ is not performing. Ɔmanpanin John Mahama ka kyerɛɛ Ghana foɔ sɛ sɛ tɛpɛ yɛse mi mpamo. Yaw me ba. Ɔno ara na ɛbɛka yɛ o sɛ a lot of people party foɔ no so me mpamo ba me deɛ me fi sɛ ɔbɛyɛ adwuma no. It's the same thing. It is ɛnɛ wo ma wano biri mu sɛ kyekyere Nana Addo mpamo Ken Ofori-Atta wo time no wo pɛn so the economy was bad. Ghana foɔ ka sɛ yi tɛkwɛ wanyi no why are you telling Nana Addo sɛ onyi o? Eti me ka wei a NDC ni bi te hɔ a ɔse me ntaa John Mahama na. No. Wo ne ayɛ boafo ɛrekasa no, yaw me ba na ɔka biribi sɛ eh, criteria a yɛ a na wɔde gyina so ka sɛ yɛ. Yɛ press freedom wɔ fam no. Ɔkɔfaa eh, tunumudie no bae. Yɛ a ɛno deɛ saa tunumudie no aborɔfo no ɛno deɛ wɔn agyae mu na ɛno deɛ ɛpɛ sɛ yɛhwɛ tena no pɛ ka kyerɛ wɔn sɛ sɛ tunumudie nti ne yɛbɛkɔ zero deɛ a Yɛbɛware mmienu ɛdeɛ mmienu. yɛgyina ɛha kaa no. Wobɛba kwan mi awareware mmienu. Wɔn mfa yɛ mmra. Akonta, ɛyi ɛ kakra bi na mede wrap up. Mampanin dada John Dramani Mahama nso so adwuma yɛ yie wayɛ bi pɛn. Yes. Legon ɔkɔɔ yɛ kɔɔ University of Ghana Legon no ɔkɔsua communication studies. That's right. Communication studies no ɛyɛ broader picture of adwuma yɛ yie. Of of journalism. Adwuma a yɛyɛ yi, once upon a time ɔyɛ adwuma wɔ certain media houses bi na ɔno nso so twerɛtwerɛ ne adeadeɛ a ɛne ɛde aba yɛn anim. Akonta, yɛn media yi ne adwuma a yɛyɛ yi nso so yɛwɔ mu difference pii. Yɛwɔ baako bi a aba ɛnnɛ, ɛno na obiara yɛ sɛ yɛfrɛ no new media, social media no. Yɛfrɛ no new media, ɛno na Facebook ne yɛ bloggers ne ne ho ahwan no, nea na Kwabena ɛka sɛ obiara tae microphone anaasɛ obi kuta recorder pɛ, Kɔ ɛwɔ Ghanafoɔ nyina nim sɛ ɔyɛ nsɛmtwerɛni but meanwhile na ebia na ɔyɛ blogger, ɔyɛ ebia saa social media influencers no bi ne saa nneɛma nneɛma no. Ɛna ɛwɔ yɛ traditional media no a ɛno no yɛ yɛ radio, Ɛte ha yi yɛ a TV, yɛkeka yi. yɛ newspaper ɛne adeade. Akonta woka ownership of yɛ radio stations ne yɛ media houses no, sɛ me, me. Adwuma no a metim no sɛ Sompa FM, sɛ nipa no yɛ NPP ni a mɛyɛ NPP adwuma, sɛ ɔyɛ NDC ni a mɛyɛ NDC Sɛ adwuma. ɔmaa kwan ma mɛyɛ adwuma Dabi, nti. dabi, dabi, dabi. Nti the ownership of yɛ media houses no yɛrekɔ anim no, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ no yie. Frequencies no a yɛretɔn no bebrebe no, yɛretɔn de ma hwannom? Yɛretɔn bi de ma akɔmfoɔ? Yɛtɔ obi de ma asɔfoɔ, yɛtɔ obi de ma politicians, yɛtɔ obi de ma hwannom? Ɛno nso so yɛnte ani na yɛnhwɛ no yie. Akonta, baabi a mepɛ sɛ Ghana Journalists Association mpanimfoɔ ma wɔn ani kɔ ho paa yɛ media men no, wɔn a wɔn nso wɔn practice journalism no, qualification bɛn na ɛkurakura wɔn? Ɛyɛ sɛ n'ano ate nti na ɔbɛtena radio so? Ɛyɛ sɛ ɔnim kasa ɛna yɛde no bɛtena TV so? Ɛyɛ sɛ ɔte borɔfo herɛdɛdɛdɛdɛ na yɛde no kɔ akɔtena TV so anaa? Qualifications bɛn Ɛna Ghana Journalists Association standards bɛ na wɔn asɛde ato hɔ. Akonta, ekuo biara ɛne institutions wɔn aka wɔn abom sɛ ekuo. Wokɔ Ghana Medical Association a, yɛwɔ criteria da hɔ before sɛ yɛbɛgye wo atom sɛ wo practice medicine na woyɛ medical doctor, woyɛ dentist no, Yɛwɔ certain level bi a ɛwɔ sɛ woduru. Yɛwɔ qualification bi a ɛwɔ sɛ wokuta ansa na yɛafrɛ wo to ɛyɛ Ghana Medical and Dentist Council o sɛ Association. Ɛyi yɛwɔ ɛyi Ghana Bar Association. Before sɛ yɛbɛfrɛ wo, yɛbɛ call wo to the bar ama waba abɛyɛ lawyer no, yɛwɔ sukuu a ɛwɔ sɛ wokɔ, yɛwɔ certain level a ɛwɔ sɛ woduru. Wo pass through. Wo pass through ansa na waba abɛ practice ɛyɛ law no. Ghana Journalists Association foɔ wɔyɛ no deɛ, The wɔgya no problem, koraa. the problem started with Local media, local Akan news. Mm. Sɛ n'ano ate. Deɛ ɛkɔmaa saa eh, Ghana Journal Association ɔmo nsa yɛ tight ɛyɛ mm. when the Akan radio station started mm -hmm. because saa mmerɛ no na Gye sɛ ebia wakɔ Legon akɔyɛ dondology akɔsua Akan. Nipa sɛn koraa na na ɔmo no ɔmo kɔsua Akan na ɔba abɛkasa wɔ radio so. Obi wɔ hɔ nom a wakɔsua Akan no ba n'ano nte. Enti mmabunu no bi a na ɔmo nso so ɔmo ano ate ɛwɔ Twi kasa no mu no ɛna ɛkutu dodoɔ no ara. Ɛnnɛ yi yɛn nyinaa di adanseɛ sɛ radio stations borɔfo ne Twi Yɛtie Twi no kyɛn Borɔfo no. Twi ne sɛle more than. Enti sɛ mebɛtra anom na sɛ mebɛyɛ a res res kontommire a, yɛwɔ nnipa bebree a the lingua franca I'm adapting to do my program no, ɔmo nte aseɛ. It will surprise you. Sɛ yɛwɔ ha yi, yɛbɛyɛ ka w'asɛm. Hwɛ nipadɔm a ɛwɔ Volta region, Oti a ɛfrɛ akyerɛ wɔn adwene. Hwɛ nipadɔm a ɛwɔ Northern a ɛnyɛ hɔ Twi kasa pa yɛnka wɔ hɔ but ɔwɔ esrem nso ɔte Twi kasa no. Yeah, odu Tamale a yɛka Twi paa. Eti sɛ wokɔfa biribi foforɔ nti ɛno na ɛma baabi te sɛ Joy, baabi te sɛ City nom ne other stations. There are certain qualification a wonni a wontumi nyɛ adwuma wɔ hɔ. But obi wɔ hɔnom a ebi a sukuu no koraa no wanhyɛ da nkɔ. But ɔwɔ the talent. Nti sɛ woanyɛ careful so a na wa limit saa nipa no sɛ ɔmfata sɛ wobɛba radio because wonni saa qualification. Nti emu bie yaw. Emu bie. Akontani na ma nnipa binom nso so ka no sɛ yɛwɔ in service training, yɛwɔ eh, yɛfrɛ no sɛn, wɔn ɔbaako bi a wɔn ka in the course of woyɛ adwuma no ara no, station no boa wo to build your, Yes. your, your, wode, So wode then the raw onus talent is no. on the on the station owners. Yes. Yɛwɔ baabi wɔ a wobɛtumi akɔyɛ adwuma wɔ hɔ sɛ woa wan build wo ho a Wobɛfiri mu. sɛ wogyina hɔ a Yes. workshop koraa wonkɔ bi. Yes. So ho. Wote deɛ Nti mekyerɛ wo no? Yɛkɔ anim no, Ghana me Ghana Journalists Association foɔ no nso so mmoa. Nyi kwan sɛ yɛtra sɛ makɔ 3 months media school aba na maba bɛtena radio so na mekasa to the mass media. Millions of people, thousands of people. Tumi to bomb na afei. Wɔto gum saa. Ne ɔto gum saa. Akonta yɛdi ba bɛwie no. Ma no nwie na producer signal me sɛ yɛde aba bɛhwɛ amanfoɔ twɛn ka yɛde wasɛm. Aba bɛhwɛ yɛ salary structure. Leader. Ah, yaw. Yɛnka nokorɛ wom. Yaw. Sɛ nsɛmtwerɛfoɔ akatua nyɛ mo condition of service ɛtan. As I speak with you. Yes, but muntimi nka. Yɛwɔ media houses, private and even public. Sesia no. We ama no 500, we ama no 1,000. Me say 1,000 Ghana cedi. Wobɛtumi ahyia media person ɔte radio so kasa abosome so a 1,000 Ghana cedi. Na 1,000 na yɛde ma no. 1,000 deɛ ɔde akɔ anim. Hwɛ. 1,000. Waman baabi efiri yɛ ɛba Wate. Ɛyɛ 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 ɛyɛ. Ɔyin ni ɛyɛ. 1,000. Adi mi ni o. Nìjà wa bɔmbu abɛtena Akonta nɔpɛ. nsɛntwerɛfoɔ akatua nyɛ. Nsɛntwerɛfoɔ yɛ adwuma even on holidays, even on workers May Day. And you know the sad commentary about it? Yeah. People are expecting a certain lifestyle from us. That's it. Me why? Gradually about Obi bɛtumi aka sɛ ah na ɔman hin na ne kaa ni. Na kaa wei deɛ mfata ɔman hene. Na ɔman hene no. Wei deɛ mfata no. Yàrá so ana baabi a waduru na anam fam yi. Yes. Ɛna ɛsɛ yɛde pa wo ti no. Ɛne, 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 ah. Obi a ɔne priority. Wɔn deɛ mekyɛw no. Oh, nti wɔnyɛ careful ah, the society's demand on us also becomes too much. Yes. Put you Me wɔ unnecessary ha nom pressure yi, on us, me wɔ ha nom yi. Kɔnɔ kɔhwɛ ayi a yɛse me. Wɔn se wo sɛ bra fɔ onim onyam bɛtɛ akyi kɛkɛ o. Yɛdu hɔ nom a ne yɛkɔ ayi a woyɛ ahu. 50 womɔ nsan 50 because ɔman hene Yɛabɔ ama so, yɛ ɔmoa me. na na akonta ei Yɛkɔ akɔbɔ nsa me bra pɛ ni odi m'akyi no ɔsɔpɔto me wɔ bɔbɔ bi. Mɛda to mbɔtɔm. Ɔka wagu gyam. Ɔka wagu gyam akɔtena nsuom. Akonta me bra pɛ ni no mɛ mɛ ɔsɛ mi se wɔ nimonyam so ɔsɛ yɛte wɔ anim na mɛdɛ makɔto mbɔtɔm yɛ sɛ na magye magye ayi. Ɛyɛ serious. Busuafo, yɛdane yɛn ho na yɛde Grace Gift ɛba. Yɛwie yɛ a mesrɛ mo tie me. Yɛhyɛ aseɛ this time dɛ ɛfiri Bono Ahafo, Bono East. Wɔn na edi kan afrɛ. Wonni hɔnom a nkɔka sɛ na mewɔ Asante Region na mekɔ na mekɔhwɛ adeɛ wɔ hɔ. Gyae saa de no. Ma Bonofoɔ nso so nkyerɛ wɔn adwene wɔ wɔn nso nimdeɛ a wɔn nim ne nea wɔn ahunu wɔ Ghana. Ebi ana ne mpɔtam Tɛkyiman nkuro no biribi atɔ kyema. Ebi ana Berekum, ebi ana ayi Yɛfiri Nkuransa ɛne ho nneɛma bi wɔ hɔnom a ɛwɔ sɛ ɔka na wowɔ Kumase na wakɔ akɔbɔ awura mu hɔ. Woka wie a yɛgyaa waa na wasa aba abɛhyɛ obi otumi kɔ wura Volta Region na wabɔ sɛ yɛfrɛ me ayi Koko Kofigo. Ɔka wie yaa ɔba a ɔsɛ yɛfrɛ me Akwasi Nsia. Wode yɛ dɛ what are you doing? Woyɛ saa, you're not being honest. Ɛno saa na ɛkyerɛ sɛ wɔyɛ deɛ wafrɛ radio so anaa me na woha me ka wasɛm no. Yɛde ama mo Ghana ha program bia ne wɔte sɛ deɛ yɛyɛ. Gya nkyia bebrebe na ka yɛma wasɛm. Ghanafoɔ mpanimfoɔ etie o na ɛyɛ adwuma. Ɛnti mesrɛ wo a wo a wobɛba no. Ɛna mekyea hwan hwan wɔ Obi wɔ hɔ mpɛsoa a so. obi wɔ hɔ a Hwan message hwan na wɔde mpɛsoa ba so. no ɔmahene. Sɛ woannyae, mɛyi wo afiri so. Obi wɔ hɔ a message na wɔde ba no asɛm na woka no wɔnka ho asɛm hwee o. Keadu, nanso fa no kɔ ɛ. Akonta Keadu kwan deɛ sɛ da ha yi a. Foforɔ aba ni. Wo yare one week na ho ntɔ wo a, mɛtu afiri fie ha. Esiane mempɛ gone too soon bia wɔ fie ha. Enti sese yɛyare a yɛnyɛ deɛn? Monkɔ Grace Gift Herbal Clinic sɛ bekwata, akyakya ne emu mpa ho a, yareɛ bia wobɛsa yi afiri wo so. Apart from Kumasi Ohwim ne Atwima Koforidua, wɔabɛbue branch kɛseɛ paa wɔ Achimota, Petroleum Bungalow, Family Life School opposite hɔ ara. Grace Gift Herbal Clinic a Doctor Grace Boadu da ano no deɛ, ɛyɛ nokorɛ, wɔaben paa. Awoɔ na wopɛ na sɛ wɔma wo aduro no woanhwɛ yie a, wobɛwu mmienu asɛ mmiɛnsa bom. Prostate, ulcer, cancer, typhoid, stroke, diabetes ne hypertension nom nyinaa, ɛyɛ mfikyire. Woyɛ bɛɛma na abɛɛma no sua. Dɔkta Grace Boadu no a eyi ato ne nsam de abibiduro asosɔ so ama emu apagya ayɛ kɛse dududu na eduru size a wawopɛ a na wastɔpo no. Ɛneɛ mekɔ pagya me deɛ mu kakra. Wodi pagya, wodi pagya. Menim Grace Gift Herbal Clinic hɔ. Mo. Wɔn phone numbers yɛ. 0246 518 003 anaa 0244 126 123. FDA agye dwedi nkratoɔ yi atom. Me ne wo nni mepaakyɛ asɛm. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛ asɛm. Ka w'asɛm. Ɔtɛmmuafoɔ, merebu wo atɛn. Ka w'asɛm. Wopɛ sɛ nkyerɛ anaa nsawam. Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Ɔtɛmmuafoɔ, merebu wo atɛn. Ka w'asɛm. Wopɛ sɛ nkyerɛ anaa nsawam. Ka w'asɛm. Okay, yɛatena ase. Videos no, WhatsApp video, ɛyɛ 0548 931 931. 0548 931 931. Menka sɛ eh, Tɔfe Akwa dwumadie na menim. Eh, aberanteɛ bi bɛkasa wɔ so a na Ɛɛ, wahunu amane bɛyɛ mfeɛ nan ni, ɔda fam. Na asɛm no bɛtɔ dwa no, me papa baako, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛtumi abɔ ne din. Ɔka kyerɛɛ me sɛ memmra na memmɛgye 2000 Ghana cedis ɛmfa nkɔmmoa aberanteɛ no. Ɛnora, Nyame yɛ adom, ɔmaa me check a mede kɔma no. Nti wo nso a wɔde asɛm no too dwa sɛ boa no, Boa na wo yɔnko da no da. Wohyɛɛ bɔ so sɛ wobɛboa no so. Ma bɔhyɛ no mmra. Me papa no, ɔde ɔse ayɛ ɔyɔ. Ɛno a, ɔtwerɛ a check of 2000 Ghana cedis sɛ memfa nyɛ dɛn? Memfa mmrɛ ɛyi na menim abadwafoɔ no. Ɛna ɔyɛ MC no a n'ani afira no, ɔse sɛ adeɛ bi kɔ bɔɔ no anaa nyɛ ɔno a. Ɛsono ɔno. Okay, saa. Wɔn deɛ mekyerɛ no nti ɛyɛ animonyam ɛhyɛ nti wo a wo a wowɔ saa pɛpa no so ɔboa yɛkɔ bono ahafo bono east Akontaa ni anɔpa bono yɛnkyea yɛ papa Jefran yɛma no akye. Ɔwo kyea no Ah, mekyea no. okay. Papa Jefran yɛ yɛma no akye anɔpa yi. Okay. Bono ahafo bono east yɛkɔ ahoma no so hello good morning. Aman, aman, good morning. Wine nie. Aman, pàṣẹ. Sompa 93.1. Yɛfrɛ wo Kwe. Asɛm aba yɛnkɔ. Hello, good morning. Hello. Hello. Yes, ɔpanin bɛn nam ne ne kasa yi? Hello. Hwan na ɛkasa yi? Ɛno sɛdeɛ ɛsi teɛ no. Hello, good morning. Hello. Yes, sir. Bakyɛ ɔma TV no nkɔ fam mɛte wo nka wae. Frɛ wo sɛe. Good morning. Bro ne ahafofoɔ mo mo ate ne sei a yɛbɛgya mo akɔ baabi o. Hello, good morning. Good morning, ɔman. Akyɛ hwan nie? Akyɛ yɛfrɛ me Akua me me kasa firi Aboabo. Wo kasa firi he? Aboabo. Kumasi Aboabo anaa Abono Aboabo? Ah, Kumasi Aboabo. Nyame nka ho yɛbɛba nkyɛn. Hello, good morning. Hello, good morning. Me ba kyɛ hwan nie? Hello, good morning. Hello, good morning. Pacho frɛ me Steven. Steven, wo kasa firi he? Mpacho me kasa firi Ahafo. Yo, Stephen, me ntie anɔpa yi. Mpakyɛw, anɔpa yi me me haw nyinaa ne sɛ ahafo yɛwɔ gyidin side but yɛ light no ne system no wɔ fam paa yɛyɛ a na edum ɛyɛ a na edum nti yɛnim sɛ mpanimfoɔ bɛtumi ayɛ ho biribi Mepakyɛw, a wɔde ahafo abɛyɛ ahafo road no a borɔno bɛɛ anaa kuro bɛɛ pɔtee? Yɛfrɛ hɔ Gyidim. Yɛfrɛ hɔ sɛn? Gyidim. Gyidim. Ae. Uh, obi busa sɛ ɛyɛ oye nyame side hɔ. Ogya nyame. Ayi Atamos road side. Ah, okay, okay. Gyidim. Mo kanea ne wɔ fam paa ho. Ɔmo tae dundum light no. Aha Nti yɛ ɛyɛ yàrá kanea na dum. Mo hia transformer. Mo hia transformer. Mo hia transformer. Hello, good morning. Hello, good morning. Me pa cho hwan nie? Pa cho fa na say, me kasa free afo. Enya se na matu. Yo, nana ma wo ne so kakra ma me why? We fa na na say, me kasa free afo. Kenya se na matu. Mo kasa. Yɛ kwan nyɛ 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 efutu kwan paa yɛ nnam wɔ nam nyɛ mu ni. Nhyɛ nkwan ma afo man. Afoma yɛ brɛ wo mfuturo. Na kɔntrata bɛn na ebedwi kwan no so no? Eyɛ si Kofi Job. Kofi Job na ebedwi so na ogya hɔ kɔɛ. Kofi Job Kofi Job wɔ ebetutu kwan no na mfuturo eku yɛ ɔman no mu ni nyinaa mfuturo. Wodi firi fidie mu bɛ Kenya ase gyagyagyagyagya. Na do Kenya ase kurom sɛ sɛ ekyɛ nkuro yi na arekɔ ayi ɛɛ ayi gyae mfuturo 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 ɛna nsuo nso munu ayɛ ane ɔdum light nsuo munu ayɛ ane ɔdum light. Mate. Hello, good morning. Hello, good morning. Me pa cho hwan nie? Pacho friend Samson, nkasa firi Ahafo Grosso. Samson ma yɛntie anɔpa yi. Ɔman mpacho deɛ meka ne sɛ Nana Addo ne Bawumia deɛ ɔmayɛ NABCOfoɔ nti ɛyɛ. Ɔma yɛ NABCOfoɔ deɛ. Yɛ sika aka mu ntua yɛ ka ɛho kyerɛ. Bosome sɛn? Bosome sɛn na ɔmo ntua mo ka? Hello, oh, afiri ahoma no so. Hello, good morning. Good morning, ɔman. Kyɛ hɔ anam ne ne kasa yi? Mpakyɛw, Prince na me ne kasa yi. Prince kasa firi he? Mekasa firi Nsɔkɔ, Pine District. Nsɔkɔ, ma yɛntie wɔ anɔpa yi. Ɔman, wo deɛ mɛsrɛ na wode ato NPP mpanyimfoɔ anim ama yɛ ɛwɔ Nsɔkɔ ne Nana Addo ne ne mpanyimfoɔ. Ɔman, kuro no akwan nyinaa nyɛ sɛ wofiri ɛɛ Nsɔkɔ ɛkɔ Sɛkwa ɛsɛ edu kɛkɛ kurom. Sɛ wonyi so bulldozer a, gye sɛ bi a V8 na ebetumi akɔ so kwan no. Nti mesrɛ ɔman, monka ho asɛm ma yɛ paa. From Nsɔkɔ to Sɛkwa. From Nsɛkwa to Sɛkwa, from Sɛkwa to Dibebi. Sɛkwa to Dibebi ɛte sɛ Mercury to Ɔfe nso, nso wobɛdi 8 hours. Wobɛdi 8 hours. Wosi ɛfrɛ wo From Mercury Dibebi na wokɔ Sampa. Na afiri hɔ na akɔ Sampa, okay. Aye, wobɛdi 8 hours. Wode 8 hours na etwa kwan, na ɛsɛ waduru serem. Mese, mese, wonkɔ na traders so cash o, ɛmunu muni deda fam. Ɛmunu muni deda fam. Ɛmunu muni deda fam. Ɛno na yɛ a ne dwuma bi a mente ase o. Ɔpanin bi te sɛ Johnson Asiedu Nketia. Panin bi te sɛ wohwɛ Sampa, ɛɛ edin bi wɔ Sampa mpɛ sɛ mekae. Ɛyɛ very powerful name. I don't understand why mpanimfoɔ te sɛ mutumi influence ma yɛ nyɛma kwan. To da bia election du deɛ ɔmo di mirika bɛba abɛpɛ vote. Mepɛ sɛ mekae NPP edin bi wɔ hɔ ɔmo MP no koraa. Oh, me werɛ fi din no. Ɔmo ntumi mmoa mo. Ɛno ti na da biara me se monsua sɛ mobɛsesa mo nsa ano no. NPP na ɛbaeɛ. Na sɛ mo anhunu gye a na mo asesa ɔmo. The next one ba no mo asesa ɔmo hwɛ Nkran ɛne Cape Coast ne other regions ɛstarte sɛ ɔmo sesa ɔmo nsa ano. Kɔhwɛ kwan a yɛ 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 Nkran ɛkwan no ɛnsɛ ekura no ma san ɛtetaa so. Ɛnsɛ ekura no ɔmo tetaa so. Hello, good morning. Good morning. Mepa kyɛw hwan nie? Ɔkorɔbea Asante, mekasa firi Ahafo Anwea mu. Ame nti anɔpa Ɛkorɔbea. Me nua, eh, m'ani gye wo program no ho bebree, Nyame nhyira wo. Na kakra a mpɛ sɛ meka ne sɛ, woba Ahafo a, ɛfiri Nnɔbɛkɔ ɛkɔ Sankore, contractor gu so, but wakyɛ kwan no ho dodo, da biara mfuturo ku amanfoɔ, yɛfrɛ no. Ɛna aba Ahafo so a, Yɛ yɛde kwan no ama contractors bebree aboɔ mu kwae, kyenkyɛnse boɔ so kwae, ɛkwan bebree, atotorom kwae, yɛde ne nyinaa ama contractors but ɔfa ɔmo mma site na yɛ adwuma. Eti yɛde nya ofide kakraka kakraka sɛ contractors yi yɛde kwan no ama no wadaworo ma bra bɛyɛ na aman no so anim mmɛnyam. Dase. Hello, good morning. Good morning, Papa. Me pa cho hwan nie? Me pa cho fɛ me safo sɛmpɔn, me kasa fi titiri ntia. Ntie wa no pɛ. Mpakyɛ yi. Eh, menim sɛ Nana Addo so eh, SS foɔ nkwadaa no ɛyɛ free. Sisi a meba kɔ sukuu ɛwɔ St. Monica's. Ɛsi yɛtua PTA fee, 100 cedis. Ɔmo gye PTA 100. 100 cedis, PTA 100 cedis. Dabɛn na ɔfrɛ wɔ? Ɔfrɛ me bɛyɛ 5 days ni. Okay, producer, mepa wo kyɛw, mommɔ nwura St. Monica sisi amampɔn na yɛmmusa sɛ ɔmo gye PTA ampa anaa? Ebi ana abɔfra no so na ɛbɛpɛ sika. Nti wadaroma wogu so a wotie naa no, yɛbɛkɔ St. Monica's ne abusa. Ɛba sei a na ebi wɔ koraa hwee ana headmaster ne yɛde ne ana headmistress ɛne yɛde ne kɔto adwa maybe so ana nte saa why? Books koraa sɛ books a ɔmo atwerɛ aba no it's almost 450 cedis books. Ɛno yɛ textbooks. Mepa kyɛw ayi. Okay, mate. Yɛbɛbusa ne nyinaa ma wo. Hello, good morning. Good morning, ɔman Mepa kyɛw hwan ni? Yɛfrɛ me Akwasi Mmani, mekasa firi Mem. Ma yɛntie o from Ahafo Mem. Ɔman hene, Ghana card na ɔmo yɛ maa yɛn no. Good morning, ɔman hene, mekasa firi Ghana card na ɔmo yɛ maa yɛn no. Mistakes wɔ so Ghana card no. Ghana card mistakes wɔ so. Ebesi saa bere biara no, ɔmo nyɛ saa corrections no maa yɛn. Ɔpanin me ne wo kasa yi, me a me deɛ me din de Boakye, ɔmo yɛ ne Baokye. Nti no ɔmo me frɛ ɔmo na ɔmo se ɔmo bɛyɛ replacement. Nti ɔmo egu so a ɛyɛ ebia by next month or so. We will try and get the regional manager here na yɛne no adi saa nkɔmɔ no why? Yoo, because ɛno ara na yɛde register yɛn nneɛma nyinaa. Nti woanyɛ careful a na woyɛ registration no a replacement ba no anyɛ a ɛbɛ conflict with wo nneɛma bebree nti no ɛyɛ asɛmpa na wabɔ so no nti mɛ try sɛ yɛbɛbɔ awura hɔ sisi a why na ɔma kyerɛ mu yie. Yɛ Ghana card na Ghana card na yɛ ɛno ara na yɛde register yɛ chip biribiara nso mistake wɔ so de sɛ yɛyɛ ne dɛn. Nti na me se ɛɛ waka yɛbɔ mmɔden a Ashanti region ha deɛ ɔda ano yɛfrɛ no Nana Yaw mɛbɔ mmɔden a na yɛnya no na wakyerɛ mu wɔ ahoma yi so ɛkwan a wɔbɛfa so a wɔbɛyɛ replacement no why. Anɔpa yi yɛtie wo yoo meda ase meda ase maame nkɔ next one hello good morning. Hello. Hello. Meba kyɛw hwan nie. Wɔsɛm di nipa kampɔfo mekasa firi bɛkyɛm Yo, ma yɛntie wɔ anɔpa yi. Wɔsɛ anɔpa deɛ ɔma ahene yɛbɔ aba so ne dwumadi a moyɛ. Nka wae. Yɛbɔ mo abɔ so ne mu nnwumadi a moyɛ. Wɔsɛ bɛkyɛm ohia no gu ase yayayayayaya wɔntumi nyɛ ma yɛn. Bɛhwɛ sɛ sɛ kaa kora ntumi nkɔ moto nko ara na ɛtumi kɔ nti ɔma ahene yɛsrɛ mu nyɛ ho bi ma yɛn. Okay, Mati. Hello, good morning. Hello, good morning. Okay. Okay, well, bye. Hello, good morning. Morning. Hello, morning. Me ba cho hwan nie? Morning. Me te wo nka wo kasa. Hello, hello. Hello, hello. Yeah, morning, morning. Morning, morning. Me pacho, me kasa firi Bunu East. Yo, maame ntie wa anɔpa yi. Me pacho, yɛfrɛ m Latif. Eh, eh, Bunu East Nkwanza area hɔ. Eh, eh, Bunsu Dɔtɔbaa so nkwayɛ kwan. Tata koraa ntumi mfa kwan no so. Ɛkwan no nyɛ koraa. Na kyerɛ sɛ bono deɛ ma kwan nyɛ koraa o. Eh, Bunsu so wɔn asi public toilet. Toilet na wɔn asi no, Bonsu kurom, wɔn bɛtwe nsuo akɔ toilet no so no, MC na ato nnɛ wɔntumi ntwe nsuo nkɔ toilet no so. Ɛna Bonsu kurom hɔ soso no, since ɛyɛ nkoraa bɛsi nnɛ, nsuo ebu gu fam kwa. Nsuo no bu fo kwa sɛsɛ yɛn kora bɛsi nnɛ sɛ mu. Ah, yɛ pipe yɛ tum because yɛ tu pipe no kuru bɛsɛ nso nsuo no yɛn tu nsuo kɔtɔrɔ so mu a ɔmanfo tumi kɔtɔrɔ so so nkɔ ne. Mate aseɛ. Aha. Ɔma pipe no wotom a nsuo no bɛsɛ kuro no nti ebugu saa. Nana wɔhene ba masema mewɔ no no. Bugu saa. Nsuo no bugu saa. Kuro no mpa nti ɛyɛ nwanwa sɛ wɔn ntumi ntwi bi nkɔ wɔn toilet so no. Nti yɛ afrɛgye kum Nkoranza South. Nkoranza South okay hello good morning. Hello good morning. Akyɛw hwan nie. Pakyɛw me din de Kwabena Nyima me firi fi German South Drɔbo. Ɛhefa? German South Drɔbo Drɔbo. Ah German South Drɔbo ma yɛn tie anɔpɛ yi. Aman nea ɔyɛ ka no bono deɛ yɛ akwan nyɛ koraa. Wa bedu Bekum a fa kwan no so a the last community of Bekum yɛ gu kwan no aba bedu hɔ. Na firi hɔ ba Drɔbo deɛ na kyerɛ sɛ wasi adie no yɛnie. Living Legends kwan nyɛ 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 nyɛ. Ɛna Asampafoɔ no a ɔka no Siaka Stephen anaa ɔpɛ ne din no ɔmo kɔ maa nti. Siaka Stephen mebɔ a. Yeah, Siaka Stephen. Yeah. Thank you very much. You see, ɛyɛ din kɛseɛ wɔ Sampa paa mebɔ a. Ɛti adɛn na ɔmo ntumi mmoa ma yɛntumi nyɛ saa mɛ. Ɛna ɔsɛ mebɔ asiedu nkɛteɛ din mebɔ meka sɛ Siaka Stephen. A very renowned name. Montumi mmoa na mo edin no da mo so kɛkɛ montumi nfa mmoa ma mo nkurɔfoɔ nni yie di a. What is the essence of it? Meda ase paa. Hello, good morning. Yeah, good morning. Pacho, ma yɛntie o from Bono Ahafo, Bono East. Ɛyi na ɔkasa firi? Mekasa firi Techiman, Bono East capital. Ntie o sisi a. Um, okay. Me deɛ no, ɛyɛ yakwan a ɛnyɛ ho asɛm na meka. Techiman, Techiman to Sunyani, ɛyɛ kwan a ɛlinki two main regional capitals. Nanso akwan no, wonam so a, potholes ne the way akwan no asi atutu afa no, akɔyɛ sɛ akuraase kwan bi. Cars mmienu koraa ntumi mpa ho wɔ kwan no so. Ah, agorɔ na wodi ana? Station atutu nea wodu baabi a agye sɛ wo parke Two na car regional capitals. Bono East Regional to Bono Regional Capital Techiman to Sunyani. Wodu baabi a ayɛ sɛ manhole paa na ɛda kwan no so. Ɛna Techiman to Wenchi. Kyerɛ sɛ wodu baabi na car no ɔba a asɛ obehyia wo ankasa. Nti yɛbɛsrɛ mpanyinfoɔ sɛ wɔn nyɛ na wɔn nyɛ ho adwuma mma yɛn. Okay. Uh, ma yɛmfiri ha no mo na yɛne mo adi nko aka baako ho. Okay. Rocky si nipa baako bi gyina so yɛamfa no anyɛ. Hello, good morning. Good morning, sir. Pakyɛ hwan nie? Mefɛ me nam ase mekasa firi Ahafo dadeɛ so ɔba. Therefore, ma mentie o. Nna meda wo ase ne adwuma pa a mobɔ. Kakra a mepɛ sɛ meka ne sɛ, sɛ woba Ahafo dadeɛ so ɔba from nursing training dadeɛ so ɔba kurodua mu ɛkɔ nursing training na ɛwɔ hɔ no, esum kabii yɛbɛsi metal stoves ɛwɔ hɔ a sɛ nka mobie tum yɛmmie ntum esum ɛna asukuufoɔ no fa mu ɛde ba kurom. Ɛyɛ adeɛ a ama nkurɔfoɔ ɛretaataa wɔn wɔn phones no mu yɛ wɔn tumi gye wɔn ɛkwan so. Nti yɛbɛsrɛ aba cash wɔ hɔ na Dwuma Robert Dwuma Mensah wɔn mmoa na saa light nti mu ɛna from video etu akyire nso so masa Kofi Dwobo abɛtena kwan so ɛkɔ bɛ mfie pɛpɛpɛ ni atɛkyɛ yɛ ɛwɔ kwan so yɛ from video etu akyire nso ɔma ɔma sɛ ka wode w'ani bɛhu saa kwan no a kaa sɛ kaa kaa sɛ yɛnka Ghana akyire nso a from akyire nso a from akyire nso a etu tɛpa from video mu to akyire nso a saa kwan no ɔma tu ɔma du so dadadada ho fa kota pɛsɛ kwan sɔ so kata kwan tumi fa saa kwan so. Maame nkɔ ahoma no so sɛdeɛ yɛkaeɛ no Mr. Emmanuel Arthur Regional Registration Officer eh, NIA na yɛni nkɔmmɔ na yɛmmusa no sɛdeɛ awurade ɔhene ni maame nkɔ ahoma no so Mr. Emmanuel Arthur me moakye o Hello, Mr. Emmanuel Atami Mwache. Yeah. Now, now, pom to say. Sɛ ɛho yɛ paa ɔdaroma yɛdi dwuma wɔ yɛfidie yi so na eh, ebi mo asɛm a wɔde bɛto yɛn anim ɛyɛ Ghana card no wɔyɛ card no ma wɔn wie no edin no mistakes abam obi wɔ hɔ sɛ ɔsɛ ɔde akɔyɛ ne eh, registration with eh, the telcos ne ade nti ama sisi a na wɔn hu deɛ wɔn nyɛ. Ɔdawuruma nhyehyɛeɛ bɛn na ɛda ho? Ɔmanhene. Sa. Hello. Pastor, ɛno ɛ ɛfrɛ biribi update. Sese update my update headquarters nko ara na ɛyɛ no. Yɛnya mfa nkɔ yɛn decentralize it to the various regional offices no, which is in the pipeline. Very soon yɛbɛhyɛ ase wɔ regional offices no. Yɛhyɛ aseɛ nso a yɛbɛbɔ ho dawura ma obiara ate. Nti in the meantime no, card no bi a me din no a mede ayɛ registration no, it holds anaa anaasɛ mobɛyɛ replacement anaa mobɛyɛ deɛ ɔsɛ moyɛ na akɔ respond because ebi a me din no. Replacement ɛyɛ ɔmo a ɔmo deɛ no ayera anaasɛ asɛe. But why problem wɔ din ho, date of birth ne ɛyi deɛ no yɛfrɛ no update. Ɛno Fɛ na no meka sɛ update. yɛnya nhyɛ aseɛ no. But replacement deɛ yɛyɛ original office. Ɛde sɛ Very si soon ɛno nso yɛbɛ decentralize akɔ district offices no. De sɛ si adeɛ wɔ hɔ no a mobɛyɛ no ɛyɛ update. Aha, ɔmo a ɔmo sisa din no ɛyɛ update. Ɔmo na ɛkyɛ ɛbɛtwɛn. So sɛ yɛbɛkɔ yɛbɛ decentralize aba regional ɛna district offices no. Ba wontumi But mfa. replacement deɛ yɛyɛ no wɔ regional offices ne nyinaa, 16 regions ne nyinaa yɛ. But wontumi mfa wo nsa nsi so dua sɛ bi a this month or the next month ɔho. But ne nyinaa ka ho nti no yɛ extend that telco registration no, SIM registration no. Eti Ne sɛ si nyinaa ano ka ho. Mr. Emmanuel Ataboa me. Nti yɛbɛyɛ ne nyinaa sa ɛno time no aso. Mr. Emmanuel Ataboa me, nti sɛ si ano sɛ me deɛ no problem wɔ me din no ho a, can I still go ahead and register na me ntwɛn for update na ansa? Mɛ advice sɛ problem wɔ wo din no ho na sɛ ebi wɔ hɔnom a obi wɔ hɔ a ne card no edin a ɛwɔ so yɛ Yaw Manu. But ne ne sɛ edin a ɔno de baa gyina mu maa no. But ɔwɔ hɔ a no waba sɛ ne din no ɛnyɛ Yaw Manu bi na ɛyɛ sei, ɛyɛ different name. Meanwhile, Yaw Manu na ɔno ara de maa yɛ ɛna ɛde ayɛ. Ɛno saa no sɛ ebi a Yaw Manu nyɛ Yaw Manu na ɔde register SIM no first a. First registration yɛ no na ɔde yɛɛyɛ. Na edin na ɛwɔ Ghana card no nso yɛ different from deɛ ɔde register yɛ no a, ɛno ɔyɛ a ɛmfa. Pastor, yɛate aseɛ. Aseɛ. Ɔno sɛ edin no ɛbɛyɛ edin a ɔde register ne SIM no ɛne ne bɛtali na ɛmfa. Ɛna ebi wɔ hɔ nso a ne date of birth no deɛ ɔde maa yɛ no wɔ hɔ a no waba sɛ ɛnyɛ ɛyi. Nti sɛ yɛbɛ effect change bi a, it needs to be backed by the right documentation. So wɔamfa right document na amma a, yɛ effect change no ma wo. Because it is sɛ once a watim anaa wasan no deɛ na kyerɛ sɛ wa affirm deɛ yɛacapture no ɛwɔ database no mu no. Ebi wɔ nso a genuinely, ebi wɔ nso a mistake na efiriyɛ. Mewɔ instance a MNO no wo a ɔsɛ obi bɔ no na wabɔ zero. O no na wabɔ zero. Ah, me Nti ɛno deɛ me deɛ ne sei mistake ɛbaa hɔ no There sɛ are instances a mistakes ne firi yɛ. Me deɛ ne sei ɛsɛ boakye no ɛkɔyɛ baokye nti na me register that was why me hu yi. Aha, me register a ɛnyɛ dɛ MTN fɔ no sɛ ɛne me deɛ ne mfa. But ɛno koraa no wode ba a mehu kwan a ɛbɛfa so ayɛ no ama n'afa. Don't worry, nea mɛba ntɛm koraa. Aha, but sɛ yɛyɛ no saa no a so wo update bi a agye sɛ wosan so ɛkɔ telco no ɛma no ɔno so update ɔno so database nyɛ sɛ a that wia woyi so ɛbɛ affect wo. Okay, eti na kyerɛ sɛ update ni deɛ enya ma region ne ɛyi nti no obi a ɔwɔ saa problem no ɔn hold on kakra ɛba a mobɛbɔ dawura ama yɛate. Yes, yɛbɛyɛ announcement ɛba a. All right. Yɛsrɛ ɔmo yɛnim aho yɛyi a ɔmo kɔ mu but they should Mr. Emmanuel Arthur. Will be smooth very soon. Thank you very much. Regional Registration Officer, NI Ashanti, ne ne twetwe nkɔmɔ no. Ti mo a motie yɛ no, ɛm sɛ no. Now let's move on to Volta and Oti. Volta Oti. Volta Region, Oti Region, sɛ woretie yɛn na worehwɛ yɛn anɔpa yi na wowɔ Volta Region ne Oti Region a, Ka W'asɛm dwumadie ɛne yɛde brɛ wo no, wo nso so wobɛtumi ajoine yɛn sisi a, Volta and Oti, yɛreka y'asɛm. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛw asɛm. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛw asɛm. Ka w'asɛm. Ɔtɛmmuafoɔ, merebu wo atɛn. Ka w'asɛm. Wopɛ sɛnkyerɛ anaa nsawam. Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Hello. Okay, good morning. Good morning. Pacho hwan nie? Pacho sɛ me ya ya ni wa me me sɛ so ti. Ma yɛn wa no pɛ ya. Hello. Ya ya ma TV ni nkɔ fam mɛte wo nka paa why? Pacho. Yeah, lower the volume of of your set why? Me pacho me fɛ fi wura. Oh, ya kasa. Sompa 93.1. Na yɛ hɔ no, ɛkwan na yɛde wofi kuma ebi a woba Kumasi na wokɔ a me me ɛɛ me nsa sɛ mewɔ Kumasi o efi a maba bɛdi yɛ hɔ na wokɔ a ɛkwan no nyɛ koraa. Ɛyɛ rara kwan no. Mpa ɛnyɛ koraa. Wobɛkɔ aba bɛdu na honam nyinaa atutu. A mebɛduru hɔ no ɛnyɛ koraa na meyale a mekasa wɔ me tirim yi o ɛnyɛ koraa. Futuro. Nti eti Ghana kwan bɛn na ɛyɛ? Oh, yɛ hɔ deɛ deɛ ɛnyɛ o. Fiti Koforidua saa kwan bi no ɛnyɛ koraa. Ebi mu hunu amane o. Hello, good morning. Hello. Good morning, Ɔwan. Pacho hwan nie? Pacho sɛ mi Dennis Owusu, nkasa fi Dambai. Ma yɛn tie from Dambai. Ɔwan anɔpɛ yɛ da wase paa wɔ dwumadi a na wodie no. Adakabe frempɔn na interview na ɛyɛ me dɛ paa ɛfa saa journalist foɔ nneɛma no. Ɛna ɛyɛ me yɛ asɛm de bi ɔno agyina hɔ kaa sɛ Kufuor akɔdwo nso agu akɔdwo nso agu Kramudaa ho. Ɛma bɛyɛ nsɛm yee ɛwɔ Ghana ha. Sɛ mebisa sɛ na ɛkasa wɔka na interview na mebisa sɛ kɔbɛka saa asɛm no na ɛkɔ afa kyerɛ yɛ dɛn ɛwɔ ho sɛ deɛ wanyɛ dɛn wanka. Ɛyɛ adeɛ a ɛha Ghana nsɛnkyerɛfoɔ no mode ha amanfoɔ yɛ bebrebe. Ɛsɛ wo panimu sei obi kɔ ka saa asɛm no kyerɛ wo a nka bɛnya abotɛ kɔ ahwehwɛ mu no ankyɛ na da to mframa mu sɛ akɔyɛ hee sɛ ɔso yɛ aberɛ a ne yɛde wɔ campaign time a yɛyɛ campaign ɛti du baabi a yɛwɔ mo a na ma saa nneɛma no yɛ dɛn ɛba nti ɛsɛ nyinaa no montutu mo mfra mo yɛdwene no biribiara nkɔ so ma yɛ ɛda mo ase. Meda ase from Dambai. Hello, good morning. Good morning, ɔman hene na ho te sɛn? Me ho yɛ paa na wo nso ɛ? Nyame adom, me ho yɛ. Yɛfrɛ me Oscar, mekasa firi Hohoe. Nti anɔpa yi from Hohoe. Yo, ɔman hene me da ase ne adwuma a wobɔ ma Ghana. Woyɛ fantastic journalist. Ɔman hene press freedom a moka ho asɛm yi. Sisi a kɔhwɛ TV ti akɔ bi te hɔ ɔmfrɛ John fi kɔhwɛ deɛ ɔyɛ. Mese ɛyɛ awerɛho. Ose Bàjẹ́ ọba nti ose hwan? Johnny Hughes TV3 kɔhwɛ deɛ ɔyɛ. Ah Johnny Hughes TV3 ah okay. Wɔn ano ɛden o masa. Nsɛnkyerɛfo moanhwɛ yie sɛbi Ghana no morebutu no yɛ mesrɛ mo ara no monyɛ mo adwuma monsesa mu Captain Smart deɛ ɔmo yeyɛ ɛɛdɛn Ɔman hene yɛ ɛyɛ ma mfa nsi hɔ. Eh, fa si hɔ a. Hello, good morning. Good morning, ɔman hene. Yes, sir. Ɔman hene Olumanfoɔ nso a ne Sunyan. Oluma yɛfiri yɛfiri Sunyan. Oh, ɔman hene wei deɛ fa kyɛ me. Metie na na obi frɛ me abɔnten ma mepie mesrɛ wo a seconds mesrɛ ɔman hene. Yo seconds metie o. Yo ɔman hene nɔkwasɛm ne sɛ yɛkasa a yɛkasa me me meyɛ NDC ni. But yɛwɔ some NDC some radio stations bi wɔ hɔ a mentie because me no ayɛ na metie obi a ɔyɛ neutral person a ɔbɛka asɛm a ɔma me some of some of adeɛ nti a metie wa mepɛ wɔ asɛm no no kulum ni sɛ yɛbɛto aba 2016 NDC radio station NDC presenter bi sɛ o Nana Akufo Addo akɔ akɔmene akɔnkyerɛni wɔ Nigeria na obɛdi ɔmampanyin a ne yere bɛwu 3 months pɛpɛpɛ ndɛ Nana Akufo Addo yere awu ana ɔda ho te ase. Ɔte ase. Wɔte ase. Kasa bi sei no ɛnto aba. Ka nsɛm a obi pa tie. Ka nsɛm a hwɛ nante yɛ asɔfo bi. Wɔsi Akufo Addo bɛwu before 2020 election. Ɛndɛ sɔfo no hyɛ fridge mu o. Sɔfo no a wɔka saa nsɛm no ɔhyɛ fridge mu. Eti sɛ wɔanka saa asɛm no na ayɛ dɛn? The media stations ni bebree wɔ hɔ a NPP media station, NDC media station, wotie nsɛm a ɛyɛ a na wɔn ka. Sɛbi sɛ wopɛ politics a yɛtie nsɛm a sɛbi nyansa wɔ mu a, tie neutral stations no, wɔn na ɛka nsɛm a aba wɔm. Sɛ wɔn ahene wobɛtena so anɔpa a, na wɔayɛ analysis, abaa no so wɔyɛ nneɛma bi na nkɔ yie a, na wɔabɔ n'akyi. Saa na ɛsɛ mo yɛ media no bebree na kasa nyɛ na wo tɔ na wo trɛtɛ ɔmampanyini wo trɛtɛ ɔmampanyin dada wo trɛtɛ ɔmampanyin na ayɛ dɛn as a journalist yɛ kyew a mo media freedom media freedom nti wobɛtumi aka nea wopɛ bia afa ho adi ɔma ayɛ dɛ ɛnɛ kisa common sense is not common to common people we should learn meda ase. Thank you. Hello, good morning. Mpacho good morning o. Mpacho hwan nie? Mpacho yɛfrɛ me Siikɔne, mefrɛ firi Oti region. Siikɔne, maame nti anɔpa yi. Mepacho o, ɛɛ Ghana card yi a wɔn ka ho asɛm yi. Hmm? Me me deɛ no, mepɛ sɛ mesesa me din no. Nti sisi mepɛ sɛ mesesa me din no, me din na mede yɛɛ no, mepɛ sɛ mesesa no. Nti kwan bɛn so na mɛfa a mɛsesa saa din na mede yɛɛ no? Me nuabaa. Kɔ na kɔ swear affidavit. Wo swear affidavit wie a, krataa a wobɛnya no, fa kɔ wɔn asoɛeɛ hɔ. Na affidavit no bɛkyerɛ sɛ wodi because ebi a woware yɛ kora bi a wodin asesa ne adeɛ ɛno so na wopɛ sɛ ebi a subsequent ayi no wode yɛ wo nneɛma. Nti wokɔ na wo swear affidavit no a, they will see how best they can help. Why? Mpakyɛw medase ɔmanhene Nyame nhyira wo ɛnɛ nkoa na mafrɛ wo ɛba na mepɛ w'asɛm yie paa. Me nso mepɛ w'asɛm paa. Hello good morning. Good morning. Pakyɛw hwan nie? Mpakyɛw fɛ me Kwasi Wusu. Kwasi frɛfrɛ he? Mfrɛfrɛ Oti. Ma yɛntie anɔpa yi. Ɔman nsɛnkyerɛfoɔ no deɛ nsɛm bi wɔ hɔ a mode ba abɔnten a ɔno pɛ sɛ ɔno n'asɛm ɔde ɔno di kan ka asɛm no. Ne yɛhu sɛ ɔno na edi kan de asɛm no baeɛ. Enti asɛm bi ba a, wɔnya aboterɛ ntiatia asɛm no mu sɛdeɛ ɛteɛ, sɛ firi he sɛ firi he. Ofitii a na wɔrahye de asɛm no aba mframa mu. Ɛnna ama akɔfa wei nyinaa aba, ɔkɔka no nyɛ nokorɛ na ɛbɛkye no seesei a, wɔse aane, ana aban no system fa ahudeɛ so. Nti asɛm bi ba a, ɔsɛ ɔnya aboterɛ na afei wohwehwɛ mu wie hu sɛ Asɛm no, ɛyɛ nokorɛ ansa na mode aba abɔnten. Wɔn werɛ ahye de asɛm no de ba abɔnten ansa. Nti na ma wei nyinaa aba. Thank you very much for your opinion. Hello. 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 Yeah, Martin, why nie? Me pa kyɛw mbom deɛ ɔma ahene mmerɛ bi ka sɛ ɔbɛfrɛ me wamfrɛ me. Hello. Pakyɛ yɛfrɛ wo sɛn? Wo so woma wo din? Ah, na woka kyerɛ me sɛ wo ne me bɛka eh, wobɛfrɛ me ma yɛdi nkɔmmɔ Buffer stock ni no. Buffer stock? Yeah. Yes, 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 yes. Oh, my brother. Mepa so mebisa wo adeɛ bi, saa wo Vodafone line bi no, woda ho use anaa? Ah, me use o na. Wo dada mu na ekuta ɛhɔ wɔ hɔ no. O o try a na o brɛ ho. Na yɛ me brɛ fa because saa Vodafone line no deɛ. Wonim adeɛ. Ɛ wo ne number no hwɛ hwɛ ne number no. Wapeke. Dabi dabi mɛ mbobɔ. Mebakyɛ gyina so I am picking your number mɛfrɛ wo sisi a why. Mepakyɛ Me wie program a mɛfrɛ wo. Mepakyɛ yo mate kyɛ ma. Rocky gyina so mɛ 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 nkate no. Pakyɛ wobɛtumi akate no me wie ya mɛfrɛ wo. Rocky apeke wo number no why. Meda. Hello, good morning. Hello, good morning, ɔman hene. Me pa kyɛ hwan nie? Efrɛ me Adama, me kasa firi Dambai. Maame ntie o Adama. Ɔman hene, mepɛ sɛ mebusa sɛ, nti Ghana ha yɛwɔ wɔn a wɔn hwɛ yɛn yɛn kwan so sɛ highway signboard wei abu, wei ɛwɔ sɛ wodu ha wokɔ 50 na hanom ramp wɔ hanom na abu. Ɛwɔ sɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a wɔhwɛ saa deɛ wɔ Ghana ha. Ɛɛ sɛ Ghana road safety wɔ adwuma no no. Yɛmfa yi wonam so a wotumi sɛ ha na signboard bi si ha ɛkyerɛ sɛ ramp wɔ anim abu ebetumi abu atɔ hɔ saa bɛɛ 5 years na obi amɛta mu nsi hɔ nti woyɛ kɔkɔ na wonam kwan no so a wohu sign ahyɛnsodeɛ bi a ɛkyerɛ sɛ ahead no ramp wɔ hɔ ebi nni saa anaasɛ hanom ɔwɔ sɛ ɔkɔ 50 anaasɛ zebra crossing bi wɔ ha anaa nantwie twam wɔ hanom na ɛde si hɔnom abu. Asɛ sign post ni nyinaa abubu. Abubu Ghana ha sei. But nobody cares. Nobody cares. Ma accident nsi hɔ, ɔmo de foforɔ bɛsi hɔ sisi a. Wɔhu ɔman hene nti ɔman yɛ tibiri no o. Yɛ wɔn a nti wɔn sika bosome a wɔn hwɛ saa adeɛ nso abosome wɔn gye allowance sika kɛseɛ nso ɛnfa wɔn ho. Meda wa. Hello, good morning. Hello. Good morning. Morning. Na ɛte sɛn? Nyame adom. Ma yɛntie anɔpa yi. Adɔpɛ m'asɛm nyinaa ne sɛ Ghana card no a papa no bɛkaa ho asɛm no. Ghana card no me me die sei wɔn sɛ ɛyi na failed ɛɛ ɛyi bi na ayɛ na ɛhɔ no ate sɛ ɛɛ ɛyi no wɔn sɛ failed nti me de kɔɔ voda me de kɔɔ ɛyi MTN ama. Ɛɛ shining shining no. Aha shining shining no. Ɛnti kɔ office hɔ nom ɛyi why. Ama nti mesan kɔ mesan kɔ ayi ɛ Bantama Bantamafoɔ no so nsa ba mede me nsa kɔ sisi so nyinaa mprɛnsa ama. Wo frɛ firi Kumasi ana? Ah sɛ ayi no hia me nti nti na ma me me frɛ firi Kumasi ampa kyɛw. Awurade Nyankopɔn ɛdeɛ na ebia o wo sɛ o Volta region obi wa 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 ma obi alusu the opportunity to call. Hello good morning. Mepakyɛw hwan nie? Hello. Hello. Good morning. Morning. Hwan nie? Okay, yɛn kɔ the next person yɛn fɛ si wa. Hello. Hello. Ọmọ good morning. Morning. Hwan nie? Ìbàtọ̀ yẹn fẹ́ mi Justice. Justice free free. Pàtó Volta region. Maa n tí wà nù pẹ́. Ɔman hene yɛda wo ase paa ne mo afutuo aha sɛ ɛyɛ a na mo boa yɛn me me sɛ me wɔ problem wɔ me Ghana card no so paa a me hia no emergency sɛ ka me nso me de yɛ me nnoɔma bi. Mepakyɛw problem bɛn na wowɔ wɔ so? Mepakyɛw me din no me din no ɛwɔ sɛ me de me father din ɛso me din so. Okay, ɔn sɛ ɔmo se papa no kasa no ɔse correct or right documentation. Eti fa biribi a edi adanseɛ sɛ ebia wo birth certificate a wo papa din anaasɛ biribi anaasɛ sɛ din no nya nsɔɔ so na afei na ade sɔ so agye sɛ ɔkɔ swear affidavit. Wate aseɛ? Makɔ wɔn office hɔ ama wɔn ama me saa guidelines ne nyinaa ama makɔ akɔhyɛ update no but wɔn sɛ still update ne nya ɛmbae. Okay, ɛno ara na wɔn ka no nti wodeɛ mesrɛ wo a menim sɛ ayɛ emergency me me wɔ ha sɛsi a me ne wo kasa I'm a victim ɔnsɛ na papa no ka sɛ me din no sesaeɛ no Ɛɛ ɔse me mmra office ebia me no by virtue of baabi a me tintin ebia immediately no they can adjust something but nationally nipa bebree wɔ saa problem no a ɔmo hwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo bɛtumi adi centralize no na ɔmo dealing with it yɛ ma ɔmo mmerɛ kakra why. Meda ase nyame nhyira wo so okay uh, yɛmfa last one na yɛnkɔ ɛnɛ malam smaila wɔ ha yɛne no nso bɛdi nkɔmmɔ afa Saa overloading no a na yɛka ho asɛm. Hello, good morning. Hello. Good morning. Me ba atwa hwan nie? Atwa because of some name for me there. Me kasa firi Akuse. O kasa firi hen? Me kasa firi Akuse. Akuse. Atwa hwan? Ma yɛn o. Eh, me patro yɛ kwan no from Astuare bɛsi Akuse ɛkɔsi Somanya. Ekwan no yɛ bako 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 bako. Nsuo tɔ a, wobɛka sɛ bɔɔla so. Yɛntumi mfa kuro no mu ankasa ankasa po. Na Okay. Now let's move on to Greater Accra Eastern Region. Greater Accra Eastern Region, Sɛ woretie ni a, wowɔ Nkranmam anaa wowɔ Eastern Region koraa no twi yɛ dɛn? Apueeɛ mantam. Ɛna Nkran so frɛ no sɛn? Nkran mantam anaa Greater Ga. Okay, yɛnkɔ ahoma no so. Hello, good morning. Yeah, good morning, Amake. Kyɛ hwan nie? Ɔmo ayɛ fam Nana Yaw, mekasa firi Asamankɛse Eastern Region. Ɛntie o Nana Yaw. Eh, na metie eh, Ghana card eh, papa na officer no, but nneɛma bi wɔ a ɛmu nhyɛ da nyɛ clear ma me. Wa eh, replacement ne deɛ nti asɛ sɛ ɔmo a ɔmo de ayera no yɛ ɛna upgrade fo no so ɔmo time bɛma. But Ɔmo se yɛnkɔ gye police statement ansa na yɛaba abɛyɛ replacement no. Police statement yi ɔmo ayɛ bi mu akɔ ma yɛse yɛagye bi mu hundred cedis mu fifty cedis okay I don't know how true it is deɛ but yɛpɛ sɛ ɔmo ba out na ɔmo bɛkyerɛ mu sɛ adɛn na yɛnkɔ police station kɔgye report because voters ID card na ɛyera a na wokɔtɔ eh, payment voucher wɔ commercial bank na wode akɔ akɔ replace wɔ wo district. Nti Ghana card ne deɛ no ɔmo ma yɛnhu sɛ If it is required sɛ yɛnkɔgye report wɔ police foɔ hɔ a, yɛte aseɛ but the amount involved no, mommra out na police foɔ de bi afa ho nku nkurɔfoɔ. Nti ade na ɔyi NIA foɔ no sɛ wɔn ne Ghana police foɔ no wɔ saa link no a, amount a wɔn bɛgye no ɛyɛ NIA foɔ na ɛdetermine anaasɛ ɛyɛ police naa foɔ no na ɛdetermine and receipt bɛn nso koraa na wɔn de bɛma wo sɛ woabɛyɛ report. What I know ni sɛ wɔn yɛ repl ayi replacement na wɔn yɛ ama wa I think you pay mm-hmm. 40 Ghana cedis at a bank. No, they said 30 cedis. 30 cedis na. 30 cedis. Yes. Ɛwɔ bank, I think Cal Bank ne other banks mi bɔ a. Yes please, but wɔn si yɛn kɔgye police report na police report. Ɛna police report no. Ɛna kyɛ sɛ me ba o, na kyɛ sɛ police report no yɛnni cut out figure sɛ ɛyɛ ten anaa, akɔyɛ te sɛ negotiation. Ɛno deɛ ɔmo nka biribiara saa. The last time I listened to one of the ɔmo officers no na mewɔ Kumasi. Papa no se sɛ polisifo sika ɔmo bɛgye no deɛ ɛnneɛ ɛgye sɛ yɛne ɛyi yɛfrɛ sɛ police ɛ NIA foɔ ne Mr Dampare anaasɛ IGP ntam asɛm. Ɛnyɛ yɛnyɛ clear. Okay, me to ase because ɛsa a police officer can demand a certain amount a. Exactly. Na akɔyɛ te sɛ wonya a woso na ahokyere wɔn to na akɔyɛ sɛ kanabule yɛ aba hɔ. That is it. Because okay. card name placement near 30 cities. Let the police officer should charge you about that. Statement bɛn nko ara na wɔn twerɛ de ama paper ne boɔ yɛ sɛn. Then check sɛ nti mesrɛ mo mo clarify hɔ de ma yɛ. Okay, mate paa. Eh, producer, so wobɛnya police PR ama ya mefii sɛ nkɔmmɔdi akɔ so. Hello, good morning. Hello, good morning. Patrɔ hwan nie? Ankɔmɔ mpatrɔ yɛfrɛ m Asamoah mekasɛ firi Koforidua. Mentie wo Asamoah. Eh, ɔman Ghana no a yɛte mu no ɔho. Eh, mehu ne sɛ sɛ yɛnya eh, obi from a yɛ train from children's home na obedu ɔman no so a, ɔman no bɛkɔ n'anim. Because ɔno no ba no wɔnni family biara. Ɔman no bɛkɔ n'anim faa faa faa. Because ɔmo no a ɔmo bedi ɔman no so no, wɔn no ba a wɔhwɛ n'abusua, kyerɛ n'abusua didi amen ansa na mo a mowɔ akyire no wɔakaa mo. But yɛnya obi from that area a, ɔman no bɛtu mpɔn akɔ n'anim bebree. Nti wɔn yɛhwɛ hɔ nso so nhwɛ. Yɛ yɛnkɔfa obi mfiri children's home. Ɔ na ɔmmɛdi ɔman no so. Ɔndi ɔman no so. Ɛbɛboa yɛ. Ɛna second one nso so no, adeɛ nso na ɔman Ghana no, ɔmo nya adeɛ bi in sɛ ɔman no agyapadeɛ bi a wobɛnya from wo like Ashanti region no, ɛna wode develop wo kuro no. Na obiara mfa ne deɛ develop ne kuro. Ɛbrɛ no ano ɔden dodo. Ne biribiara nkrankrankrankrankan saa. Nka mu sɛ monkɔ hɔ. Nnipa ho kyere no. Nsuo nsuo petee a na ayiri afa mo. Ɛnso so sɛ na obi ɛna obi tumi yɛ nya obi sɛ oyi capital no afiri hɔnom. Ɔman meda ase. Ɛwɔ sɛ yɛtumi decentralize na nneɛma ɛkɔ so. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Hello. Yes, sir. Pacho hwan ni? Bɔkyɛ ɔman yɛfrɛ me Akins mefrɛ fi Achimota Accra. Akins yɛtie o. Ɔman ɛɛ Nyankopɔn nhyira wa no pɛpɛ program a woyɛ yi. Na mebisa biribi kakra sɛ highways fo no dɛ yɛn Ghana engineer fo no ɔmo tumi di contract ɛde ma obi sɛ obi nyɛ kwan a ayɛ a ɔmo hwɛ sɛdeɛ mpako no yɛ kwan fa anaa mm. wofi wofi tɛsa no anaa dɛ bi a abaka junction peace fm wɔbɔ polisi to wɔn ɛde kɔ ɛyɛ cat wɔ mo baabi a wɔn training ayɛ polisi fo no nketewa no wɔn sɛ wɔn nsuo tɔ a na nsuo no ata wɔn mo ma yɛ bɔtwoo mibi sɛ sɛ mpanyinfoɔ no yɛ wɔn na wɔn fɔ so anaa nsuo tɔ yɛ wɔn na wɔn fɔ so anaa mo sɛ aliki ama nsuo no ta kwan no mu nti bɔn sɛ cars a wɔn kɔ nyinaa wɔn nyinaa wɔn shift kɔ baabi baako na traffic abɔ wɔn nti mpanyinfoɔ no wɔn hu sɛ daabi engineer na ɔbɛyɛ kwan no anaa dɛbi a contractor ɔbɛyɛ kwan no ɔwɔ sɛ wɔn hwɛ kwan no na wɔn yie no na nka ebi sɛ gate kɛse mpo na wɔn bɛtu na akɔ akɛdɛm akɔ alagye wɔn a anka wɔn ntumi nyɛ saa deɛ wɔn na wɔn fa saa ɛyi ɛ ɛ. Mese nsuo tɔ pɛ saa ɛhɔ nom nyinaa yiri saa na ayɛ one way. Yes. Eti morning sɛ ɛhɔ nom a. Traffic tumi si saa which is an artificial traffic. Otumi fi aso akye mɔta wontumi nhia yi biribiara wontumi nkɔ. Mese woanhwɛ a wobɛduru wofiri wofiri fie 5 wobɛtumi aduru office woanhwɛ a 10 11. Nyankopɔn nhyira wo ayɛ mpanyinfoɔ mo ntumi mo ntumi ɔman. It's sad it's sad. Hello good morning. Hello good morning ɔman hene. Nipa atwa hwan nie. Abacho George mekasa firi Tantra Hill. Maame ntie o George from Tantra Hill. Yoo, anɔpa yi deɛ meda wo ase a wɔyɛ ato yɛn sɛ yɛn express yɛ views on Ghana nsɛnsɛm. Ɛyɛ Ghana card yi, mekae sɛ mekɔ kɔyɛɛ no, mistake ɛbaa me date of birth mu. Eti mewieɛ no na meka kyerɛ wɔn sɛ, mpaninfoɔ mahu sɛ mistake sei ɛna moayɛ. Ade no yɛ 1987 na mo akɔyɛ 1985. Me ankasa nso meyɛ government worker a me biribiara a mayɛ biara no mede 1987 na ɛkɔyɛeɛ. Seesei ɛkɔba sɛ akyina bi no ɛho kɔba asɛm a na meyɛ ne dɛn? Ɛna ɔmo se o update no bɛba, saa update no ba a na makɔ akɔyɛ. But recently mahu sɛ Tunisifoɔ atumi amɛgye me Ghana card no with Smith. Nti seesei no menhu. Me information a me mede maa Smith foɔ no ɛyɛ 1987 ɛna ɛyɛ Ghana card no nso mistake na ɔmo yɛɛ no akɔyɛ 1985 it is a which is which. Mepakyɛw wonim adeɛ when the update comes into fruition a kɔyɛ update no hɔ na ɛgye receipt na wɔn de yɛ update no ma ɔno kɔma snit na wɔn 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 nsesa ne ma why. Mepakyɛw yɛ ɔba hene. Yes because sɛ woanyɛ a Ɛno na ɛbɛduru hɔ na wokɔ pɛnhyen a, woanhwɛ a Senetefoɔ koraa bɛka sɛ woanni nokorɛ na ɛkɔfa nsɛm bebree aba na Domlevo asɛm yi bi ba abɛto wo o, wonim saa? Nokorɛ paa. Ah, nti update no ba a, woyɛ a, they will, they will print a receipt for you. Fa kɔ Senate sɛ this ɛyi ɔmo ayɛ merge but date of birth no ɔmo ncorrect no ma why? Thank you very much my brother. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepa kyɛw hwan nie? Mepa kyɛw frɛ me Tina. Tina baby, o kasa firi he? Mama na sere. Kasa firi Accra. Maame nti anɔpa yi. Mepa kyɛw o. Sɛsi a Ghana no, emu ayɛ den ama yɛ paa, na mmom wɔn a wɔyɛ nneɛma te sɛ wɔyɛ rice, milk, nneɛma a yɛdi no, sɛsi a grams no wɔatetetete so, nso nneɛma no nso asɛ ne bo akɔ a na ɛkɔ anim. Pakyɛw kyerɛ mu mu yie. Sɛ wobɛtɔ rice na yɛ 5 kg, ɛna ebi yɛ wɔate so by 5, ebi yɛ 4.5 kg. First milk na yɛ kɛseɛ wotɔ a na yɛ 1, na yɛ sɛ 210, ɛna yɛ 190 ketewa yɛ kyɛ sɛ mente asɛ na nneɛma no moatetetete grams grams no so nso still na ne boɔ kɔ ara na ɛkɔ soro sɛ ne boɔ no ɛkɔ soro a na nkɔma maintain ni normal grams no ama yɛn. Tina na kyɛ sɛ Tina e na kyɛ sɛ 5 kg no esi a wobɛkɔ na yɛ 4.5 ɛnso so ɛboɔ no ara na wɔde gye. Ɔmo asan atoto mu koraa. Eti sɛ ɔmo retu mu a na nka sɛnea grams no kyɛ no ɔmo asan maintain na man na ɔmo tete so saa deɛ a ɛnna wobɛ ɛmo twa a ndu ten cups no. Ate aseɛ. Wɔn sɛ yɛne ara na yɛku yɛn ho. Mese yɛne ara na yɛku yɛn ho o Ghana ha. 5 kg. Ɛyɛ macaroni macaroni no. Ae. Na sɛ wotɔ na ayɛ w'adwene sɛ wokan no mmaako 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 a, wobɛhu 76, wobɛhu 82. Macaroni no ɛhyɛm 100 no, wɔn ayi, yɛsi wɔn package no 75 ne 80. Hɛɛ! Na yɛ sɛ wei no ɔtɔ 10 a, wanyɛ careful a, obetumi ɛde anya bɛyɛ tu aka ho. Otwitwa mo na ɔtɔ 5 kg na onim deɛ otwa a olo ayi no konko no deɛ obenya ɛso ate yɛatɔn ama no aboɔden ɔkɔtɔ a na wabɔ ka. Ma yɛnkɔ na yɛne Nkranfoɔ no dodoɔ ne Eastern Region foɔ kakra ntwe nkɔmmɔ. Videos no ayɛ ready nti yɛne wɔn wie yɛ a yɛde videos bɛto gya. Hello, good morning. Hello. Ma mo ne adwuma. Yɛgye wo so. Rev Nana Boku me kasa firi Dansoman. Agya Boku kasa. Me pa kyɛw o, eh, me haw kakra ne sɛ mo afidie yi so no, yɛn a radio no yɛnya a yɛnni Facebook bi nso no, Tɔfe Akwa program no a wɔyɛ no, eh, ɛyɛ frɛ no sɛ awia program no a wɔyɛ no, Na mennim. Ɔsɛ yɛnya bi hwɛ nso ɛmma. Ɛmma TV so. Ɛmma TV so. Deɛ ntira? Mennim deɛ yɛ mepakyɛw ɔwɔ hɔ a na wabisa no ama me. Ɛmma TV so ɛna ɛyi 12 o'clock news nso ɛmma. Agye sɛ wo deɛ mmeranteɛ hene deɛ no ɛne ɛyi ɛno nko ara na Mepakyɛw ɛba nti Adaroma mesrɛ. Mɛnkasa bio. Ɛkwan biara a ɛbɛfa so a na mennim, ɔwa bɛtena ha na aba TV so, ɛbɛba why? Because yɛsom mo, yɛ din de sompa. Eti deɛ mo pɛ ne yɛyɛ ma mo. Eti eh, Tɔfi Akwa sɛ wotie mi a, siesie wo ho, ɛnɛ yɛ Wukuada. Ɛno ɛba TV. Ɛndeɛ sɛ deɛ ɛbɛtumi aba TV so because ɛno a yɛse Ashanti Regional Imam mekɔdii baabi nti na menni fie enti ɛnɛ Mark Abraham ba fie ha ɛbɛba TV so Aki Aki afei deɛ ɔse biribiara bɛyɛ fine ɛnɛ sɛ baaba no ama TV so ɔyɛ ne bɛsi fie ha enti ɔpani Yɛde bɛbrɛ wo ma ahwɛ bi wɔ TV so why? Mate, meda ase. Meda ase. Hello, good morning. Hello, good morning, Oma. Mepa kyɛw hwan nie? Pakyɛ fɛ me Kofi Ayeku, mekasa fi Atomic. Nti anɔpɛ yi. Ɔma adeɛ bi kɔ so wɔ electoral ɛɛ fɛn sɛ Electricity Company of Ghana. Mɛsrɛ sɛ sɛnea woyɛ Ghana card ho adwuma no, ɔdaworo ma bɔ mmɔden ara na yɛ ho adwuma ma ɛsisi a. Ɛyɛ ECG. Hello. Mebakyɛw ECG. Yes, yes please. Bakyɛw deɛ na ɛkɔ so. Na yɛn hwɛ adeɛ bi. Wonim sɛ um, mita a ɛyɛ electricity meter nka wokɔ office a nka wokɔ kɔpɛ bi no. Ɔman wobɛpɛ wobɛkɔ akɔ abɔbɔ mpɛmpɛ abɔ akɔ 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 a wonya bi. Na wowɔ hɔ a yɛsɛ assembly members ne bi de eh, meter aba. Menim sɛ ɔyɛ aware of that. Ɔman wobɛkɔ akɔpɛ no bi because wontumi nna sum. Wokɔ akɔgye no bi awie no, sɛ wɔba capture ɔman wobɛkɔ a kɔ a kɔ a kɔ a kɔ a kɔ a ɛnkapture. Akyire wɔ hɔ ara na obi aba sɛ ɔhɔ na wɔn capture capture. Then na onipa ko no abɛgye sika. Ɔman wɔbɛgye sika awie, wɔn bɛ capture ama aba. Sɛ kɔba sɛ reading no nsa nka bi a reading no sɛ bi a wɔyi so bi a 100 units, 200 units ɛno nso ɔnyɛ. Wɔn nso bɛyi wɔn ani ara wɔ hɔ ayɛ sɛ sɛ obi lost control. Na wɔaba na wɔbɛtwitwa kanea no nyinaa mu na wɔama bill. Ɔmaa sɛ menoka sɛ ne deɛ bi ate me a, loss control foɔ aba bɛtwa me me kanea mu. Mekɔ kɔtua a, wɔn sɛ mentua 2300. Ɔmaa yi makɔtua sika no awie. Metua sika no wie, wɔn ama me paper sɛ memfa nkɔ wɔn office, that is eh, wɔn revenue eh, wɔn whatever office, ɔna mekɔtua saa sika no. Memfa si nkɔ na wɔn bɛfa reading. Ɔman yi, mewɔ hɔ ara nnɛ yi ara, wɔn de eh, wɔn asɛnde me amount of 5800 sɛ mensan nkɔtua. Wotua 2000 wie no, wɔn asa de 5000 aba sɛ wɔn abɛ redi, kɔtua 5000. Yes, but mehwɛ paper na wɔde maa me kɔɛ no so, na wɔn sɛ ma use about 2500 units. 2500 units, o o o o o o o o o kyekyɛ mu de kɔ a, menyɛ sɔ sɛ ɛbɛyɛ 2500 Ghana cedis. Aha, enti sɛ nka metua koraa no a, ɔsɛ nka saa unit, previous unit na mayi so, ɔsɛ nka wɔn te free saa deɛ aba sisi a anim. But so ate ase. Nanso, nanso, they say that's what they are saying. Say, eh, what the loss control for reading any day, eh, that one is different reading, so have to pay this amount. Nti mi sɛ, sɛ na wofrɛ. Mebakyɛ wo nim adeɛ, mame mame mo awo kakra. Try na go to the highest authority. Okay. Saa nneɛma wei si daa. Kɔ soro hɔ paa, bɔ mmɔden na bɔ wura soro hɔ na kɔbusa na ne panin no nkɔtena ase. Anyɛ saa a, nnipa bebree afrɛ dwumadie yi so a na wɔn wɔ such issues a, wɔn kɔɔ soro hɔ no, ebi wɔ ɛbaeɛ koraa na ECG koraa de ne ka. Obi wɔ wɔn de to hɔ sei na sɛ wo nso woamfa mu na wokɔtua a, wowɔ hɔ a wɔbɛsa wɔbɛsa abɛredi asa de another bill abrɛ wo. Enti mɛtima deɛ mebisa mebisa me me mesrɛ sɛ ɔbɛyɛ ama yɛ ne sɛ sɛnea wɔn ne Ghana card mpanyinfoɔ no yɛ no ɔwɔ sɛ wɔn ma ɛɛ sɛn sɛ electricity company foɔ mpanyinfoɔ no sɛ Mate sɛ mate. saa na wɔn nkɔɔsoɔ no yɛ me nua aban no mmom ɛyɛ no ɛyɛ ɛyɛ nea ɔso betumi ayɛ nanso yɛn timanfoɔ no yɛn mmoa. Pacho mate, we'll try and get we'll try and get ECG PRO no na yɛbusa wɔn saa nneɛma no why. Yɛbɛboa yɛ paa. Meda ase. Thank you very much. Ɛmɛ mpeke baako wɔ gyina so ɔho. Hello, good morning. Hello, good morning. Nipa atwa ɔhwan nie. Pacho Femi Emmanuel kasa firi Abɛka. Emmanuel from Abɛka mi etie o. Mpacho ɔman hene eh, NABCO trainee for the past bɛyɛ 3 weeks a wo start eh, ka w'asɛm yɛfrɛ de yɛfrɛ daa wo so woboa yɛ na afei other ones no wofrɛ ɔmo nkurɔfoɔ no bi bisa ɔmo deɛ ɛkɔ. Mebakyɛw, NABCO yɛntee hwee. wonim adeɛ? Mpakyɛw, Ɛɛ, metie. NABCO panin no, anyɛ ase no, sɛ ne phone na Mpakyɛw. adum o, sɛ dɛn o. Mabɔ no abɔ no abɔ no a, kyerɛ sɛ yɛfrɛ no koraa yɛnya no o. Menim sɛ ɔno nso ɔkɔ hibernation o, sɛ dɛn o. Yɛpusu ahoma ɛna Ashanti region ha nso no ɛyɛ deɛ ɛbɛfiri first na ayi kwakwa. Ne nya no ne ne di nkɔmmɔ kama. Sɛsi a no ɔno nso so no ɔntumi mfa ne pɛ nka biribi a ɔnte ɛmfiri mpanimfoɔ no hɔ. Wanhwɛ a na ɔno akeka sɛ wɔyɛ bi a party youth organizer nti na ebi a ɔbɛka na ɛde adwodwo mo koko na nte saa. Yɛ na mepɛ sɛ menya ada no berɛ bi a ɔkaa sɛ yɛbɛtua mo ka ɔnsa adeɛ kye ya ne too mu because no wanya information firi soro hɔ. Nti yɛpɛ sɛ yɛnya anya asenaa mu NABCO CEO no a ɔno ɔkɔpɛ elections na sɛ yɛboo no no n'ani so ntete no nti wofrɛ no a ɔnya no ɔkɔ elections wɔ lusu pɔtɔ nti ɛm sɛ n'ani so ntete no ɛtu deɛ yɛngu so a yɛnsa ka no a ɔma me ahu deɛ ɛkɔ so. Me NABCOfoɔ deɛ sɛ me ne mo a na mo sika na mo nya mo ma me. Oh, we dey ma, we dey ma, we dey ma. 6 months. All right. Yɛmfa yɛn ani nkyerɛ Western Central, Western North. Western Region, Central Region, Western North. Western Central, Western North. But ansa na no twɛn videos naba na yɛn pick videos ne kakra. So Director Aki, if you're ready, let me have the videos. Sompa 93.1. Ɛyɛ 6 months ne 3 months course no, ɛno nso ka ho bi na ɛgu nsɛntwerɛfoɔ anim ase no. Nti monhwɛ wɔ no so yie. Na mpakyɛw ka kyerɛ ɔhene ni sɛ mepɛ n'asɛm paa. Ɔbɔ adwuma, ɔnyere ne ho, na mmom amoma yɛ kwan atutu ɛnyɛ asɛe koraa. Nti mesrɛ no, ɛyɛ a ɔnkasa fa ho kakra ma yɛ ɛwɔ Brong East Region Amoma. Meda mo na ɔbadwafoɔ nyinaa ase. Nyame nka obi biara ho. Shalom, peace, bye. Ɔmanhene, Ɔmanhene, good morning. Yɛfrɛ me Yɛakyewa Mary. Mekasa firi Kurofuom. Baabi a gas no hyeeɛ no, ɔman, hwɛ gutter yi. Gutter yi yɛ gutter bi a lockdown yi baa so yi a kwan no a yɛyɛeɛ no, mampanyin Akufo Addo yɛeɛ no, gutter no bi ɛno no. Baabi a gas no hyeeɛ, kwan no atwam kɔ yɛfrɛ no sɛ Molo Market no. Ahaa. Bridge bi a wɔayɛ no wɔ hɔnom. Ɛna nsuo no ayiri de atwe afa aseɛ ara na nso wɔabɛte gutter no mu. Ɛna ama atwa afa aseɛ hɔnom saa no o. Ɛna afa aseɛ hɔ no, ayi gutter no bɛyɛ sɛ mmiɛnsa a seesei baabi a ɛwɔ sɛ nsuo no fa no, nsuo no mfa hɔnom. Ɛna ɛnam aseɛ hɔ saa no, ɔman, yɛbɛhu a na abu agu mu. Yɛaka akyerɛ mpanimfoɔ. Ɔman hen, mepa wo kyɛw a, na sɛ wodi nkɔmmɔ ne polisini bi di nkɔmmɔ na ɔse fa ne number to dwa. Mepa kyɛw, yɛhia number no paa. Mehia number no. Na Agoa polisifoɔ de mmara hyɛ wɔn nsam yɛ deɛ ɛnyɛ. Mehia number no na me ne wɔn akasa. Ɔmanhene, good morning. Mepakyɛw, Gambo na ɛkasa. Ɔman, mepakyɛw, mekasa firi Kwabre East Municipal Aboa so. Ɔman, mepakyɛw o, firi bɛyɛ nna kakra ni. Yɛarepɔto ama wo saa sɛ Kwabre ɛkwan no a ɛnam so de ba no, ɔman, anwea ne nsuo agye hɔ afa. Mesrɛ wo a yɛaka saa asɛ yɛntee ho hwee. Nti mepakyɛw o, wode wada hɔ ma wo mpanyinfoɔ no ntu kaa wode from Abbas Junction Mɛdoma ebesi Mampɔnten kɛkɛ na wode wɔn hwɛ sɛ asɛm a yɛreka no yɛboa a asɛ mpanyinfoɔ na wɔwɔ Kwabre no nyinaa yi wɔn ani nsɛm a yɛreka nyinaa no asɛ deɛ ɛmfa wɔn ho. Nti mesrɛ wo ma wo mpanyinfoɔ no mɛhwɛ ma yɛn. Ɔma deɛ ɛtɔ so mmienu, nnura awia gedee bɛyɛ 1 o'clock menam Adum Ɔyerepa FM ne Methodist akyiri hɔ. Ɔma mehu ya no sɛ yɛbie nsuo bi tɛtɛtɛtɛtɛ mekɔhwɛɛ a toilet nsuo paa na awia ketee yɛbie ne wɔ saa Methodist no akyiri hɔ no ɛfiri soro no wɔba no. Ɔma ama adum ayɛ kankankan. Mente sɛ obi aka ho asɛm awia no. Ɛti mesrɛ wo sɛ momma mpanyinfoɔ no aso nte sɛ adum hɔ no ɛnyɛ baabi a sɛbi gutter anaasɛ yɛbie toilet egu nsuo mu. Ɔwɔ sɛ toilet ayɛ maa ma obi bɛtwe. Eti kwan na wɔde adumfoɔ no fa so no ɛnyɛ. Mesrɛ wo a sɛ mpanyinfoɔ bi na ɛyɛ saa a wɔn nyae. Meda ase pii. Nyame nhyira wo. Ɔmanhene, mpakyɛw, good morning. Mepakyɛw, me haw ne sɛ ɛyɛ yɛn road a aban ayeyɛ adoma ayeyɛ ama yɛn no. Yɛn temanmufoɔ no, yɛn mu bi yɛresɛe no. Yɛresɛe no papapapapapa because obi wɔ hɔ a na ɔresi dan wɔ kwan ho. Wobɛhu sɛ ne kɔnkrɛte ne adeade no, na ɔde resɛe akwan no. Wobɛhu sɛ ɔreyɛ filling wɔ kwan no ho na wasa nnɛteɛ no de abɛgu kwan no mu. Ɛno no ɛba saa no a, ɛtumi ma ɛyɛ accident sisi. Yɛn road bebrebe accident a esisi no nyinaa gyina saa nneɛma no so. Ɛk obi n'ani tua pɔtee sɛ kwan wɔ hɔ na ɔredɔn concrete wɔ kwan no mu, ɔredɔn mortar wɔ kwan no mu. Afei na nnɛteɛ nso wasan asesa abɛgu hɔ na ɔde reyɛ filling. Ɛba saa a ɛnyɛ. Meda ase. Ah ɔmanhene, mo adwuma a mobɔ no deɛ adwuma no yɛ den paa. Moayɛ adeɛ, moayɛ adeɛ. Me deɛ mepɛ mo asɛm da biara metie mo na metie mo. Mekasa firi Bethlehem, Denkyira Bethlehem, Diaso side. Moayɛ adeɛ paa. But mepɛ sɛ mebusa sɛ adɛn mofiri Kesben anaa? Because hɔ na na mehu mo, afe deɛ ha na mehu mo nti momma me nkyerɛmu kakra. Na me ne mo a mehwɛ mo paa. Ka mo asɛm nyinaa wɔ Kesben na mehwɛ mo. Hello Ɔmanhene good morning mepakyɛw megye di sɛ obiara ho yɛ pakyɛw closak foɔ yi yɛpɛ sɛ yɛhu time a wɔn bɛ resume because yɛn mu bi bebree wɔ hɔnom a ɛwɔ sɛ yɛkɔgye yɛ check na yɛde kɔtua yɛ school fees nti mepamokyɛw wɔn ma yɛhu ada a wɔn bɛ resume from strike no why. Ma wɔakye wo ne w'abadwafoɔ. Awurade nhyira mo anɔpa yi. Sompa tiefoɔ, yɛma mo nyinaa akye. Yɛfrɛ me Michael Kabran Afriyie. Mehwɛ wo firi ɔfe so, ampa ba me. Na kakra a mɛka ɛfa nsɛnkyerɛwfoɔ deɛ no ho sɛ, Nyame anim nokorɛ nie, moreyɛ adwuma papa. Nanso mo nuanom bi, sɛdeɛ wɔde nsɛnkyerɛw adwuma no ayɛ no, ɛreyɛ aboro so. Wɔn kasaa, sɛdeɛ wɔde wɔn tumi so yɛ adeɛ no, ɛm sɛ nsɛnkyerɛw no ho nhyehyɛeɛ no ankasa wɔmfa nyɛ adwuma. Yɛbɛsrɛ mo, Adwuma a moyɛ no yɛ fɛ. Yɛbɛsɔre anɔpa na yɛbɛte ɔman no mu nsɛm a, ɛyɛ mo adaworoma na moma yɛte. Nti mo nuanom bi mmoa ma mo adwuma no nyɛ credible kakra. Sane sɛ adwuma a moyɛ no, ɛsɔ Ghana ani. Sɛ me ne wo kasa yi, me wife, ɔrehwɛ wɔ Accra Dansoman. Mekyea no. Ɔbaa pa Gloria Afriyie, mekyea wo no anɔpa yi. Sompa, Nyame nhyira mo ne mo adwuma pa a moyɛ. Na mmom Yi-Levy no deɛ, mommoa na kakra kakra yɛnya bi mfa nkyekyere ɔman no. Sane sɛ eh, tax deɛ wotua a, ɛyɛ. Na mmom no wosɛnde hundred cedis na ɛyɛ kakra wosan kɔsɛnde hundred cedis yɛbɛtew hyɛ ne nso. I like the last person. You like it? okay. So Western Central, Western North, yɛntie mmɔ na afei eh, yɛnkɔ sere mantam ne yɛmmra Asante mantam ha. Yɛmmerɛ no yɛ tia paa. Ɛhyɛ aseɛ sɛ a wobɛfi sɛ time wɔ mu. Hello. Central, Western, Western North. Hello. Hello. Pacho hwan nie? Pacho Boakye Richmond nie. Ɔman. Boakye frɛfiri he? Pacho efi ta eh pacho efi Takoradi. Boakye me eti anɔpa yi. Ɔman yɛ mpakyɛ o first one yɛ sɛ pakyɛ o mo sports mo nya nhyɛ ase pakyɛ yɛ dabra mo nhyɛ aseɛ. Kyɛ bia yɛ bɛba wae. Ɔman ebi o ɔman asɛ mo mu bebree a mo yɛ journalist no ɔman ɛy mo mu bi no afa no sɛ wɔyɛ journalist nti biribi otumi ka ɔman kyi sɛ obu a ɔka asɛm a Dɛn na wɔnwene sɛ nipa ko no ɔwɔ abusua anaa ɔwɔ ɛɛ mpana foforɔ mpo na waka no ɛɛ tantaantan ɔman yi enti mesrɛ mo mo nso yɛaka sɛ ɛ amanfoɔ bi intimidate journalist no ama mo nso mo nka nkyerɛ mo nkurɔfoɔ no bi sɛ wɔn nso kasa a wɔn nso hu sɛ wɔn ɛkasa akyerɛ nipa anaa nipa kora ɔwɔ nua ɔwɔ abusua wɔn afofoɔ na ɔmo nkasa yie. Ɔma Okay, meda ase. meda ase from Takoradi. Hello. Good morning. Morning sir, hwan nie? Yɛfrɛ me Francis, mekasa firi Tarkwa. Francis, mente wo anɔpa yi. So ɛyɛ kwan ho asɛm na meka. Ɛnora na Kumasi mo Asante region mo ka mo deɛ. Mo deɛ no mpo deɛ ɛyɛ kyɛn yɛ deɛ bebree. Mo deɛ deɛ sɛ kootaa no mo nyɛ bi. Yɛ deɛ mfuturo nko ara na yɛyɛ dɛn yɛnam so. Tete ɛ Tarkwa kuro no mu anaa? Ae, Tarkwa kuro no mu, ɛna wonam Tarkwa to Takoradi kwan no a, ɛno so ɛnyɛ koraa. Nti mo deɛ no ɛnora na moka no deɛ, ɛyɛ bebree. Na ɛsɛ yɛ deɛ, Kootaa no a mo se yɛnka yɛn ano ɛduru ntom baabi ne a yɛnka na bi ma mo. moakɔpue bɔmpen so no. Pakyɛ wo se? Nti yɛnka yɛn ano ntom ne yɛnka bi ma mo, ɔho. Ae ae monka mo ano ntom na monka takwafoɔ deɛ ma yɛda mo ase. Mate. Hello, good morning. Hello. Good morning. Yeah, good morning. Me ba cho hwan nie? Ɛwɔ Francis ni meka sɛ fɛ asenfo. Francis me nti anɔpa yi. Ah, eh, eh, mpacho journalism eh, we we si na meka akra because nsɛntwerɛfo no bi wɔ hɔ a sɛ mote radio so anaasɛ TV so ɛka asɛm a sɛdeɛ na brɔda no ɛka no sɛ bi ɔmu nyɛ sɛ bi a sɛ biribi ɔmu ka asɛm na sɛ biribi si ɔman no mu a ɛka sɛ ɔmu busuani bi anaasɛ ɔmu nana bi a ɛka sɛ Nyankopɔn ama no ɛka sɛ nkwa tenten no sɛ biribi si a ɔno nso ɔnya baabi a ɛka sɛ ɔbɛdwane afa ebi sɛ saa nipa no bi ɔno ɔ passport anaasɛ ɔ visa bi ɔbɛtumi nya baabi afa but ne nua mu ɔmo aka no nso de ba ade na ɛka sɛ ɔmo nso bɛtumi ayɛ dɛ ayɛ sɛ nsɛntwerɛfoɔ no bi wɔ hɔ a ɔmo ka sɛ ɔmo ka no wɔ radio so ne TV so no yɛ a ɛka no sɛ mmoa ɔman no kyekyere ne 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 mpuntuo ana ebi mo phone lines sɛ ebi a mɛtumi ayɛ call waiting wɔ so a ɛsɛ obi frɛ a bɛtumi aba do a. Kɛyɛ nyɛ call waiting wɔ so. Hello, good morning. Hello, man. Good morning. Meba kyɛ hwan nie? Kwame Nanyi, mekasa fi ab. Hello. Kwame na ɛkasa firi he? Iguayabra. Iguayabra. Yɛretie o. Na anɔpa yi, metie ho ma m'enyiwa agye papaapa. Ma mereka nye dɛ, nsɛnkyerɛwfo hɛn nsɛm a yɛka yi, hɛn ankasa yɛyɛ atamfo ma hɛn ho. Yɛyɛ atamfo ma hɛn ho, yɛnnɔ hɛn ho. Ɛnnɛ, sɛ Nyame mfa asɛm ma na woanɔpa sisi a kɔka asɛm bi ma ɔman yi mu yi so mu a, wankotsee na wɔaka wo. Nso na nkyɛ yɛka no dɛ ɔka wo no ntsi a wɔaka wo tun. Um, nsɛnkyerɛwfo kuw no, na ɔyɛ nyimpa kor na ɔka no a ɔka he nyinaa. Nanso si sɛ ɔka wo a, waka wankotsee. Hwɛ TV do nneɛma a woyi. Hwana na ɔyɛ n'asɛdze dɛ TV station ebubue a, dɛm adze yi, dɛm adze yi, dɛm adze yi na ɔda wo ma wo kwan ma ɔba TV do. Masa, wo se womma yɛmmɔ nsa ho dawur anɔpa na ewiaber. Nanso banyin na basia nna mu asɛm, basia ne yarba mu asɛm, banyin ne yarba mu asɛm. Masa, enye wo yer na ɔma today ma nna ɔkyerɛ dɛ nsɛm no ayɛ gyagyaa, ɔhaw papa. Ntsi woana na ɔwɔ dɛ dɛm adze yi you take no responsible? Ɔhaw o, ɔhaw, ɔyɛ enyitosɛm. Ɔno na ɔma Ghana nsɛnkyerɛwfo yer kɔ famu no. Ibiara nya sika na wɔbɔ radio station, wɔbɔ TV station. There is no rules and regulation in it. Who watches the watchman? Ahe nsɛnkyerɛwfo hwana na ɔdɛ ɔhwɛ hen ma hɛn adwuma otu mpɔn ɔkɔ n'enyim? Iyi atamfo ma ahe ahe ho mpo ibi reba sor ndɛ ɛhyɛ ase ma ibi reba no na ɔyɛ no yaw ɔreka n'ahyɛ. Aban ntsi na ɛyɛ dɛm. Nyame Thank nhyira you wo. very much, my brother. Another journalist joining us. Hello, good morning. Hello, good morning, Ɔmanhene. Pacho hwan nie? Ɔmanhene, yɛfrɛ me Kobi, mekasa firi Sekandi Ekuase. Kobi ma yɛntie o. Okay, Ɔmanhene, meda ase paa na Nyankopɔn nhyira wɔ adwuma pa a ɛredi wɔ yɛn radio do dɛ yɛbɛsɔre anɔpa na yɛbɛtum etie dɛ biribiara rekɔ do wɔ ɔman yi mu na ma yɛn kwan so ma yɛtumi ka ɔman yi nneɛma a ɔto kyema. Yɛda wo ase na Nyankopɔn nhyira wo. Yo, Ɔmanhene, mekasa a, mese eh, within the Sekandi metropolis n'ankasa, within the Sekandi kwan n'ankasa, kwan kɛse a yɛbɛtum afa do from Sekandi to Takoradi, Takoradi town no mu ankasa no, odu enyimmerɛ a, no mu yɛ sum nkotsee. Street light biara nnyim. Ntsi sɛ enam anaadɛ biribi na enyimmer no epɛ yɛ dɛ w'adwen dɛ ekɔ beebi a, ɔwɔ dɛ ankasa ebɔ woho ban ansaana epu aban no. Nnyɛ tse dɛm a, wɔ hɔnom na yɛtse a hɔn so wɔyɛ hɔn dzen dɛ wɔmmpɛ edwuma papa biara nnyɛ na amamfo ndzɛmba a okitsa hɔn na wɔbɛdzedze na adze no na wɔbɛ attack wo wrongly. Secondly, ɔman hɛn kwan no do nnyɛ kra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 . Mekasa fi beebi a yɛn hospital, regional hospital, Esuan Kwanta dɛ yɛde bewura Takoradi no, ansa na ebewura mu no awa na wo sɔfa wo sɔf nyinaa asɛe. Kwan no do nnyɛ koraa. Ntsi so yɛbɛserɛ dɛ mpanyimfo no wotsie a wɔnyɛ biribi mfa ho ma yɛn, wɔnyɛ biribi mfa ho ma yɛ paa. Yɛda ase. Thank you very much. Hello, good morning. Good morning, Ɔmahene. Pacho hwan nie? Ɔmahene, yɛfrɛ me Ase Kwame, mefrɛ fi Abra Tuakwa, wɔ Abra Save Kwamanta District. Ayi nti anɔpa yi. Ɔmahene anɔpa yi deɛ yɛbɔ aba so papapapapapa. Nanso dza mesrɛ nye dɛ ɔmahene momboa yɛn na monka bi ma wɔabra Facebook a mankasa yɛnni mpuntudwuma biara wɔ hɔ. Hɛn akwan nyinaa nnyɛ papa. Mbabun a wɔwɔ hɔ nyinaa yewie sukuu a Kumase, Nkran, Takoradi. Yɛsrɛ ɔmahene mommoa yɛn na yɛn nso yɛnyɛ mpuntudwuma na yɛnya ndwuma wɔ hɔ a yɛbɛtumi ayɛ na yɛatumi atena abra Facebook a mankasa. Meda ase. This is an appeal a fi sɛ aban the, the young men don't want to come to town. Yɛnya one district one factory yi bi wɔ hɔ anaa mmienu bi wɔ hɔ a na wɔn yɛ adwuma a ɔbɛpɛ deɛ wɔ Nkran bɛɛ deɛ Kumasi. Hello, good morning. Good morning. Paatwa hwan nie? Yɛfrɛ me Esi. Esi frɛfiri he? Mefrɛfiri Sekondi. Ayi nti anɔpa yi. Mesrɛ wo buffer stock foɔ meyɛ supplier almost 8 months ɔmo ntua yɛ ka. Yɛsɛ ɔmo contract ɛwɔ mu sɛ 2 months na ɔmo bɛtua yɛ ka. Nneɛma no so boɔ ɔmo tɔ no na ɛnyɛ. Da biara pressure si nipa so saa. Wohyɛ dɛm saa wakɔgye obi nneɛma de ama schools no na wohyɛ dɛm. Mo atwerɛ letter no mu sɛ 2 months. Ɛboɔ a mode ma yɛ nyinaa so nyɛ. Eti 8 months. Mo de ho dwuma me. Esi wɔn de o kasa yi. Oh, ɛdɔɔso. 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 Mehyɛ dɛm saa ntua yɛ ka. 2 months so na mo state no mo letters. Mo nfa hwee nka ho so ma yɛ lorry fare na yɛ ne ana etua de sika nneɛma no kɔ. Yɛtua lorry fare. Na ɛnyɛ nansa ya esie yi. Nansa ya me ne yɛ wura du twum di nkɔmɔ. Wɔn sɛ wɔn release over almost 100 million because schools no 67 million no ɛkɔ for college of education, but buffer stock ɔmo wɔn ama wɔn sika o. Up to now, mo tua yɛ ka. Up to now. O de yɛ bɛ bu sɛ why. Supplying nti esi a supplying kɔ na headmasters ne ntumi nkasa ne nti ama ɔmo adwuma no ayɛ dendenden ama ɔmo headmasters na ɔmo nkasa school biara nneɛma kora nkɔ schools no because supplier kɔfa ɛmo three point something na mo mu tɔ no 2.9, 2.7, angwa mo tɔ angwa 2.7. Even after all the increment no, ɔmo review ɔmo prices no. Daabi, oh, mo tɔ ebulo 100 kg, mo tɔ no 2.9. Na eburo de nam four point something. Eburo five point ɛkɔ 5 million. Oh, na mo pɛ sɛ nipa no yɛ adwuma no yi na kuma mu yɛ a, ɛboɔ no mo nyɛ ne yie. Adwuma bi ni wɔn ne yɛ yɛ ɛkɔ so. Ti supplier bi ni wɔn pɛ sɛ ɔsupply. Eti after all this na ɔmo sika so akɛlɛ sɛ sika no bɛba na asa devalue o. Ɛ saa na teɛ, interest bi anda so. Fuel nyinaa yɛ ne ana yɛde yɛ fuel kɔ yɛkɔ yɛ afa nkwalaa so egu kaa ma ma ɔmo akɔyi nneɛma no ma schools no. Yɛfa nkwalaa egu kaa ma ma ɔmo akɔyi nneɛma ma school. Mo ma yɛ fuel, mo ma yɛ hwee, interest bi yɛ no 8 months. Mo letter so mo state mu for 2 months. Pàtó mi da ase. Buffer stock foɔ, ɛwɔ sɛ mo ba na mo bɛkyerɛkyerɛ nneɛma mu kyerɛ nkurɔfoɔ. Adeɛ wei na yɛ ana duma bi a wanhwɛ yɛ ana nsɛntwerɛni na n'akoma wan control ne ho a na wakeka n'adwene no because ɔmo a ɔmo supply mo yi, ɛnɛ yi the problem na yɛ ma obi a obi ka to radio so a na education ministry di mirika bɛyɛ sɛ aduane bia no, the bottom line and the fact is aduane paa kane free SHS ɛbaeɛ ne nkwadaa no di no ɛso ate hwim because ɛburo sɛ ne ɛma ɔmo 50 a, sɛsi ebi a 20 na ɛkɔ. Headmaster bi tumi fɛ no yɔnko headmaster na wafiri aburo firi ne hɔ, ayi atoko anaasɛ ebi a ayi beans no, ɔmo firifiri beans kya mesrɛ menya 10 ɛbaa me de ama wo, menya wei gare. Nti saa nneɛma no ɛkɔ so because hwɛ, maame a ɔka asɛm yi auntie esi wa supply nneɛma 8 months, ne nsa nka ne sika na woba expect sɛ business nkɔ so a ɛfiri 8 months bɛpem na ɛhwɛ sɛdeɛ esi deɛ adi value na wontua ne ka. Womfrɛ aban so sɛ aban so wama buffer stock, the buffer stock sika no ɔde ma wɔn na ɛwɔ yi. Nana B, wo na woyɛ board chairman buffer stock. Nana B, wo na woyɛ board chair buffer stock. Producer, hwɛ sɛ wobɛnya Nana B a na wɔmɛka biribi nkyɛ Ghanafoɔ because waban na ɛwɔ so sisi a woyɛ national youth organizer and acting national organizer of NPP, eti ɛwɔ sɛ ɔma yɛ hunu deɛ nti a wɔn mu su. Wɔyɛ board chair nti wo definitely ɛyɛ animasɛm. Ɔn sɛ anɔpɛ nkɔmɔ wei mienu na apue mu yɛ o. Yes. Mienu na apue Why do you put people to that eh, next time wo de contract no to obi a mefa. Ɛna obi wɔ hɔ koraa wayɛ fed up ɔnkasa. A lot of people are quiet. Buffer stock foɔ ɛne wɔn a wɔn supply eh, SHS foɔ nnuane bebree ayɛ dinn. Ɛna headmasters no nso ntumi nkasa. Because ɔn deɛ wɔntumi nkasa. Because ɔkɔbɔ so sɛsi a na yɛde na afe sɛ ɔyɛ politics. Why are you doing this? N'adwuma no koraa is at stake. Because menim sɛ anything about free SHS deɛ Nana Dankwa Akufo-Addo mfa nni agorɔ. Yes. Aye, yɛnkɔ sire mantam quickly why? Eh, eh, yɛnkɔ eh, northern north east savannah mmerɛ no yɛ bitiɛ paa yɛma obiara kakrakra eh, next week I think sɛ ɔsɛ yɛ check time no ɔmo yɛ de ɔmo hyɛ aseɛ deɛ yɛ ma ɔmo time kɔ paa malam smala so wɔ ha yɛde bɛtwe kɔ nsia. Hello, good morning. Hello, good morning. Mpatsɔ hwan nie? Ah, mede Kwasi Mfesu Takwa. Okay, Akwasi yɛsi a na efiri hɔ nti mɛmo akasa. Mesrɛ wo a Northern Upper East Upper West North East Savannah mo na mo time na aduru soɔ. Akwasi kasa. Ah, Takwa so deɛ yɛn yɛ problem yɛ kwan sɛnea me brother baako frɛ na ɔka ho asɛm no. Yɛ kwan deɛ ɛba ne yɛ community no mu a ɛkwan no nyinaa yie ansa na yɛ main road no so de wo werɛ bɛho. Nti yɛsrɛ sɛ last time na yɛka Kumasi de sɛnea na me brother ɛka no a yɛbɛsrɛ mo sɛ mongyae na monka bi ma Takwa. Yɛnyɛ kuku yɛnyɛ gold no na na ɔkye sene mo Kumasi foɔ mo deɛ no. Kuma kyɛ sɛ monya deɛ yɛwɔ Kumasi sɛsi a koraa nka mopɛ. Ah yɛyɛ gold a yɛtu wɔ Takwa ha no ɔnyɛ gold ketewa a sɛ sɛ yɛ kwan a ɔyɛ saa. Nti no deɛ ɛpɛ sɛ meka ne sɛ mongyae deɛ moka wɔ Kumase na montɔ bi ma yɛ. Yɛn yɛyɛ gold no yɛde hwɛ Tarkwa yɛde hwɛ Ghana nyinaa o. Mate mate ate Kumase yɛnya deɛ yɛka no sɛ yɛka no a ɔmate paa. Ok yɛnkɔ sere mantam na yɛntie. Hello, good morning. Hello, good morning. Tɔ hwan nie? Alhaji Ajekum Adams Nalerigu. Alhaji Ajekum, salamu alaikum. Wa alaikum salam, kaifa halik? Alhamdulillah. Correct. Ma yɛn tie o. Deɛ meka ne sɛ radio presenters no ɔho bebree yɛfrɛ biribi sensationalism. Sensationalism ɔka ha ha n'ani ɔde sɛ ɔka ha ha n'ani a ne nipa bɛtie ne radio anaasɛ ɔbɛhwɛ ne TV. But so mfa ma monitor mo aa especially mmeranteɛ hene wɔyɛ very good. Yes. Wɔyɛ very very good mmeranteɛ hene. Mehu sɛ saa sese hwɛ wɔnya abotrɛ ɛnyɛ ne program ne ne team ne nyinaa ma monitor stations nyinaa nti baabi a wɔkɔ biara bɛhu sɛ nipa di n'akyi. That's right. Ah, nti ka mɛnya a nka journalist foɔ no sɛ mo wɔ kuo a mo hyia a nnipa bi te sɛ mmeranteɛ hene ka mo ma no nti school Na nka obi a ɔbɛba radio so biara ne ayi biara no wɔbɛsua biribi firi mmeranteɛ yi hɔ. The man is very very good. He is very Baba good. yoo. Hey, you. Hello, good morning. Hello. Yes. Acho mentie TV no me ente why? Hello, good morning. Morning, why nie? Ɔman he, mekasa firi serem, biribi nti, ka ma memfa me din nsie kakra, wai? O ma mentie o. Ɔman hene, free school no, free school no, nkurofoɔ bi sɛ no, ɔman hene, monsi fam, monsi fam, monsi fam na mo ara monkɔ school mu na monkɔdi nkɔmmɔ, na day school deɛ, ɛyɛ worse. Day school yɛ worse. Day school ɛyɛ worse. Ebi asɔ pra nneɛma 2 years, 3 years ɔmo nfa nkɔ ɔmo sika. Ɛyɛ worse. Mese ɛyɛ worse ɛɛkan. Yasɔ pra nneɛma 2 years, 3 years yɛn nsa nka yɛ sika. Sika ba a sukuu a yɛsɛ aban ti man 200 million eti man 3,000. Yɛsɛ yɛmfa ntɔ aduane ma nkɔla mo a mosɔ pra nneɛma de mo nsa nka mo sika. Ɔman hene, nneɛma a ɛkɔ so no ɔho. Nneɛma a ɛkɔ so wɔ free school no ɛɛkae. Ɛɛkae ɔman hene. Na ɛnyɛ nsɛm nyinaa na nipa ka. Wɔkɔgye abaabo sɛ de asɔ pra nneɛma 2 years day school na ɛ ɛ ɛ sini ɛ ɛ ɛ boarding foɔ no deɛ aban mu wɔn sika a wɔn tumi ma wɔn sika no bi kakra. Wɔsɔ pra nneɛma bi a 23,000, 25,000 wɔkɔ etumi ma 2,000. Wokɔ etumi ma 2,000 na wo sika aka mu. Ɔman hene, nneɛma a ɛkɔ no, Nana Akufo Addo nneɛma a ɛkɔ no break the eight no ɛnyɛ nokorɛ. Ɔsi break the eight nyɛ no korɛ. Hello, good morning. Okay. Hello, morning. Good morning. Pacho hwan nie? Pacho yɛ fɛ mi Asiku. Na wei deɛ ɛna hɔ ma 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 fra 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 mo ayi fi wegyi. Asiku, fakyɛ me why na yɛfiri eastern asa agura western akora atwa mu akɔdu sire mu afei na aba eh, next week no atry why hello good morning morning good morning bakyɛ hwan nie yeah, Solomon ne kasa firi Bamboi yo ba me tie from Bamboi ah, mpakyɛ na mpɛ sɛ bisa sɛ Eh, Ghana Forest Commission bidie ɛyɛ smuggle anaa? Akyɛ ɔmante ne yie wo se? Mɛsɛ bidie. Bidie ɛyɛ smuggling anaa? Ɛyɛ smuggling anaa? Because ne ntɛm a mɛkasa ne sɛ ɔman yene wotwa forestry ɛwɔ Bambɔi wobaa woduru woyaduru nkɔkɔɔ instead of wɔn bɛ stampo so no gye sɛ ɔtua sika wɔ hɔ. because wokita forestry paper no o but yi sɛ wotua sika wɔ hɔ every forestry commission wɔ kwan so bia kɔduru eh, lina door yi sɛ ɔtua sika saa de kɔduru hɔ i ah, don't know the reason why sika bɛɛ sɛn na wɔyɛ amutua bi wɔ woduru hɔ koraa na woma no fa sidi koraa na ɔso ma no twa asere ɔngye ɔso ma no twa asere fa cedis na woma no because wokita pepa no wokita forestry pepa ɛna ɛyɛ forestry commission foɔ na ɔmo ɔmo ma ɔmo kwan ma ɔmo twa pepa no maa yi instead of woduru commission wɔn bɛ wɔn bɛ sampo ama wo sɛ kɔ no bi sɛ ɔtua sika bɛɛ ten cedi anaasɛ bi wɔ kɔ na wobɛda hɔ wantua sika saa sika na wobɛda hɔ Yɛntumi nhu sɛ yɛ a yɛ. Enti sika kɛseɛ bɛn paa na yɛ a motua? Bɛyɛ sɛn? Batere. 20 Ghana cedis. 10 Ghana, 10 Ghana, 10 Ghana, every bidie car biara. Na yɛ sɛ wonu kran na watua bɛyɛ 100 Ghana. Na watua bɛyɛ kɔ 100 cedi anaasɛ 80 cedi. Okay, mate. Hello, good morning. Morning. Hello, good morning. Mebakyɛ yɛ anɔ ama TV ne kɔ fam hwan na ɛkasa yi? Mebakyɛ ne din de Martha. Martha me ntie o. Mebakyɛ nea mepɛ sɛ meka ne sɛ me ba yɛ NAPCO eh, personnel na ɔkɔyɛ Ghana card Ghana card no a ɔkɔyɛeɛ no yeraeɛ. Ɛyeraeɛ akyire yi na ɔkɔɔ sɛ ɔkɔyɛ foforɔ na wɔn gyee no 30 Ghana. Nti deɛ wɔn yɛ maa no second time no, ɔman ɔde yɛ biribi a ɛnyɛ yie, wɔn sɛ ɛyɛ faulty. Ɛna ɔkɔɔ office hɔ na wɔn a check yɛ na wɔn sɛ okay ɛyɛ faulty. She has to, he has to pay another 30 Ghana. Na me ba no se ah is it my fault? Wɔn sɛ ɛyɛ ɛnyɛ ne fault ɛnso gye sɛ ɔsan tua sika nsa wɔn ayɛ. Nti wɔn ayɛ wɔn gye me ba no 30 ɛwɔ wɔn a wɔn mistake or something ansa na wɔn san yɛ second one na ɛwɔ fault no. Nti na mepɛ sɛ nka me ba mu ansa wɔn panyin na ne ne kasaeɛ no na nka wama me nkyɛmu kakra. Ɛna afei so journalist foɔ no wote hɔ a woyɛ w'adwuma yie ɔman sɛ saa wo wu nkɔ ho. Wose dɛn? Mese, wote hɔ a woyɛ w'adwuma yie a yɛnim sɛ woyɛ adwuma pa no, towel biara ngu wo kɔn ho. Ah, towel deɛ ebi ngu me kɔn ho. Ahaa, nti yɛn nyinaa nso yɛnim wɔn a wɔyɛ adwuma no yie, na da biara nso yɛbɔ mpaeɛ ma mo. Nyame nhyira mo. Ee wɔfa ɛna yɛ bɔnbɔfoɔ no wɔn ntumi tete saa foɔ no ana. Eh, hello. Hi. Bàtchɔ hwan nie? James. Wo kasa firi he? Ɛpatwɔ me kasa firi North. Ah James afei na waba ahoma no so me yɛntie why? Ah masɛm ara ne sɛ ɔman mesrɛ wo anidie mu a wei deɛ yɛnim sɛ ɛfa mo so nko adeɛ a nana aso bɛte. Free education no a nana de abrɛ yɛn no yɛne gye yɛsɔ mu. Nanso atikyafoɔ no ne headmasters no yɛ nneɛma bi wɔ sukuu mu hɔ a ahomete. Yɛsrɛ Nana sɛ ɔmfa ne nan nsi fam because ɔmo de regu free education no ho fi. Deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ ɛnɛ wheel base ahodoɔ a ɛkɔ so wɔ nkuro nkuro ahodoɔ so. Mentumi nhu sɛ assemblymen ɛwɔ hɔ ɛne unit committee ɛne MPs no ntumi nyɛ biribi mfa ho a. Abanbɔfoɔ wɔ hɔ, polisifoɔ wɔ hɔ ne adeɛ nso wiifoɔ no agye nhini a wodwene ho a wonte aseɛ. Enti yɛsrɛ sɛ wɔn hwɛ na wɔn ntu saa nneɛma wɔ ase. Ɛnyɛ saa ɔman no yɛnnya daakye nkyirimma a wɔn nso wɔba wɔn nni hɔ a wɔba bɛsi wɔn anan. Yɛsrɛ wɔn ara. Thank you. Afei yɛmmra Asante mantam na yɛntie nea Asante mantam nso so ɛka. Ashanti region, mo nso so mo berɛ nie. Momma yɛntie deɛ mo nso ka. 0551 931 931 0548 931 931. Hello, good morning. Hello. Pacho, hwan nie? Amayene. Sa. Kwadwo Kwadwo Antwi wom nie. Yo, Kwadwo me ntie o. Yo, me gyina Roma Hillel asɔredan no anim pɛɛ, bɛ sɛ mewura mu na me bɔ mpaeɛ de ma Nana Akufo Addo ne Papa Mahmood Bawumia, ɛna kyɛ ma na akyɛ ma sɛ mmɔden no. Eh, ɔman hene, eh, eh, deɛ mpɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ, free education no, Nana Akufo Addo, wayɛ adeɛ yi, wayɛ adeɛ paa, na eh, mepɛ sɛ obi a woyɛ saa nhwehwɛmu yi ma yɛn. Wonim sɛ Akora biara no, sɛ wode ba fam a, wɔdidi mmiɛnsa. Ɛda biara yɛ three cedis koraa no a, afe no yɛ 3600. Wote tete sika no, 36 million. Akora no nwie no, 3 years no, na Nana Akufo-Addo abɔ ne ho ka 100 million, 100, 100 plus. Ataade a ɛhyɛ akwadaa no nka ho, na di ɛɛ ataade a ɔbɛhyɛ nka ho, books nka ho. Ɛka a nana no ɔbɔ no no, ɛsɛ wowie a woyɛ saa deɛ ma me. Yo, mate mɛyɛ ama wo. Hello, good morning. Yahweh. Yee, black man. Na akɔhyɛ he? Yaw, nyɛ sɛ mekɔhyɛ baabi a ɔnɛ yaw, sese wo laa ne deɛ, Kumasi BBC o. Hwɛ. Wobrɛ wobrɛ ansa na woawura mu. Ee yaw, gyɛgyɛgyɛgyɛgyɛ. Berɛ a wobɛbrɛ ansa na wo nsa aka yi, wei meda ho mfiri anɔpa o, ɛna nso bɛdi ɛnnɛ deɛ, deɛ ɛbɛsi biara bɛsi wɔ kuro yi mu. Yaw, wo ne w'abadwafoɔ, Nyame nyɛ mo kɛseɛ. Me. The way a yɛasi adi w'akyi a w'adwuma pa nti, da biara wo nokorɛ a woka nti, ɛna da biara wokɔ baabi a ne yɛdi w'akyi no. Yɛwɔ radio station bebrebe o, but mekasa wɔ ɛyi aha sompa ha na mankasa nnɛ bio koraa me ho atɔ me because nsɛm papa a yɛka yɛ asɛm kyerɛ wo a wode gu akwan maa no yaw sɛ education no headmasters ne teachers bi sɛe no te sɛ deɛ me nua no bi bɛkaeɛ no sɛ NPP amfa yɛn nan ansi fam na sɛ yɛyɛ hwɛ otiri hwɛ wokyɛ ade papa no a aba no a ɛboa ɛnɛ yɛ maame nom a first na wɔyi ntoma kɔtua school fees no na nnipa bi nnɛ Saa ade ayi obi nya sukuu a ɛnɛ wɔn nnya sika nyie no nti ɛna wɔn afa kunturu ase ɛna wɔn di dwirim. Na nyaw kakra me ne wɔn agye sɛ akwadaa nya sukuu yɛsi nkwadaa 600 obi anfa sika mmra na adɛn ɛyɛ kwaeɛ na yɛkɔdɔ ɛyɛ kwaeɛ ɛna yɛkɔdɔ enti yɛbɛsrɛ NPP foɔ mpanimfoɔ wɔn mfa wɔn nan nsi fam ɛna yaw mɛsrɛ Nana Bii nso mompɛ no na momfrɛ no na nneɛma bi wɔ hɔ a wɔbɛkyerɛkyerɛ mu sɛ sika no kɔdi baakofoɔ bɔtɔ mu na wɔn de agu bank na wɔn nso gye ho mfasoɔ deɛ a wɔbɛkyerɛkyerɛ mu na ɛmmoa yɛn. Na 2024 yɛ campaign no. Thank you very much um, Nana B, me producer contacte no ɔse um, the PR of Buffer Stock na yɛne ne nkasa nti ɛkyena yɛne ne bɛkasa. Afei St Monica's uh, SHS headmistress so ɔno nso se ɛyɛ PTA chairman na ebɛtumi ayi asɛm no ano ɛno nti no wɔn nso so yɛ yɛwɔ hɔ. Maame nkɔ. Hello, good morning. Hello, good morning. Kyɛw hwan nie? Ɔman me din ara ne Peter mekasa firi Kumasi Bofod. Ɛnti wa nɔpɛ yi. Di kan yɛbɛda mo ase wɔ mo adwuma pa a moyɛ ma ɔman yi. Ɛɛ ɔman yi ɛnɛ nso yɛ me birthday nti maame no anɔpa ɔwehyee no no. Pakyɛ yɛfrɛ wo sɛn? Wo din de sɛn? Me din de Peter Owusu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Peter. Happy birthday to you. Hip, hip, hip. Hooray. Peter Kasa. Ɔman yɛda ase Nyame nhyira wo ne mo adwuma pa a moyɛ. Madi w'akyi aa wo food for thought metaa tie Ama me sesei a mekɔ m'anim paa Nyame nhyira mo. Nyame nhyira wo. Wei deɛ abasobɔdeɛ na mefrɛ wo. Thank you very much. Hello, good morning. Hello, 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 Ɔmanhene. Hello. Hello, Ɔmanhene Pato, good morning. Morning. Hello, Ɔmanhene Pato, mekasa firi Sakra Olu, sɛ ɛdwo kurom. Yo, kasa. Yo, yo, Pato, ɛfɛ mi kwaku baako. Yo, kwaku kasa, mɛhwɛ TV no kasa. Ɔbahene mepakyɛw bɔne bɛn na Onuofoɔ ayɛ a sɛ John ewuiɛ kwan no wɔn pɛ sɛ wɔn ba abɛyɛ? Mepɛ sɛ wobisa ma me. Sɛ bɔne paa bɛn na wayɛ a owuiɛ? Wɔn de mfidi munu bɛguu ha. Yɛsie no wieɛ a na wɔn sesa kɔɔɛ. Bɔne bɛn paa na wayɛ? Mate. Mɛbusa ama wo. Hello, good morning. Hello, good morning, ɔpanyin kɛseɛ. Mepakyɛw hwan nie? Ɔman yaw hene Ayɛwɔde Boakye. Yes sir. Mepakyɛw Roman father yi. Hey, Roman father, ɛte sɛn? Ɛyɛ Awurade adom. Ma yɛntie wo anɔpa yi. Na wo nso wo nso ho yɛ dɛ. Yoo, ma memfa nkyia kɛseɛ mu ɔden paa mfa ma the humble giant. Me deɛ obi a mede ama no no, mpraseɛ sɛ President Kufuor ne yɛfrɛ no sɛn? The, the, the humble. Wate ase, the President Kufuor ne yɛfrɛ no giant. Enti Yewura John Allan Kojo Kyerematen the Trade Minister, Nyame nhyira no ama yɛn sɛ mmeranteɛ ne mmabaawa sesei aduru sɛ obiara Nana Addo Adaworoma obiara kɔ sukuu a aduru adwuma. Enti Nyame ɔsiesie no ama yɛn sɛ ɔde nnwuma no ɔbɛbuebue na mmeranteɛ ne mmabaawa yɛ adwuma. Mehyira no. Ɛɛ Maame Sɛ Lɔya Adom Apea ɛɛ mɛpere kɔ. Meda ase ɛyɛ sɛ opportunity ɛde maa wo no wode bɛyɛɛ nkyea meda ase. Hello good morning. Ɔman mpakyɛ na wo te sɛn? Me ho yɛ paa, wo nso ɛ? Wo mpaebɔ nti me ho yɛ paa. Wa wo nua ketewa Silos nie mewɔ nhyia so sɛ me ne wo kɛse. Na wɔn to akun asɔ me mbɔ m'aba so adwuma so a wɔyɛ ma Asanteman na ɔma Ghana. But me me Silos deɛ m'asɛm baako a mɛbɛka kyerɛ ma Ghana fo sɛ ɛsɛ deɛ woyɛ ɔman no President Akufo-Addo ne NPP aban Wɔn de ɔman de kwan teɛ. Ɔman de wɔn asɛ no awie. Ghana ayɛ kwan dɛ. Nti woyɛ Ghana ni a, ma w'ani nna hɔ. Sisi de ɔman yi ne me si ɔsɛ me kasa me kasa bi abo. Mahama time na me tɔ fuel fuel jeans bi tɔ precious. Me asi ɔsɛ na mɛka kyerɛ sɛ Mahama Tumi wɔ dɛn? So ɛnte so? Na Nado ara na bɛka sɛ sɛ ɔbɛma no a, ne Nyankopɔn aboa no bɛyɛ president a, ɔbɛte fuel sɛ bɛ 10 cedis o. Sisi mu no mmienu yɛtɔ fuel almost 45 cedis. Adɛn, bɔne bɛn paa na Ghanafoɔ yɛayɛ? Ɔman, wowie a na wode Ghana dua kɔbɔ bosea, ɔfrɛ aburokyire aba na de ha saa bi gate na ɔne saa waburoni na mo nam wiem na mo dwa gu yɛ so deɛ yɛ. Ɔman sɛ ɔman no ɔman no asɛe o. Yo, hello, good morning. Yeah, morning, ɔman. Akyɛ hwan nie? Ɛfɛ mi Johnson, mi kasa fɛ ɔfin so. Johnson mi nti o. Uh, uh, school feeding na yi na mepɛ sɛ meka ho asɛm akra. Bàtɛ ɔkasa. Ɛmaa na ɔmo no aduane wɔ sukuu mu. Mesi ɔmo pɔn a nnuane a ɔmo twe de ba fie no. Ɛmaa na ɔmo noa school feeding no. Ɔmo noa school feeding no. Ɛnɛ sɛ deɛ ɔmo asɛm a because. Ɔman mese me deɛ me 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 ba o wo de tie me yama wo nneɛma sɛ fa yɛ aduane eti ɛmo no sɛ wode kɔ fie a Bosome so a, ɛɛ nneɛma a wotɔeɛ no, ɛho akatua na yɛde ma wo? Anaa deɛ wɔde kɔyɛ aduane na wɔde ma nkwadaa na wɔwia kɔ? Aduane a wɔde ma nkwadaa no. Deɛ wɔde ba supply no a wɔsɛ wɔn ama nkwadaa no. Ɔman mete mete bɛn sukuu no. Nti nnuane a wɔpɔne a wɔde bɛfie no nyɛ agorɔ. Na kyerɛ sɛ meba o, ebia ɛmo no yɛse ɔnoa ten bags nnɛ a, yɛbɛtua ne ka ten bags nti ɔbɛnoa bɛyɛ six na ɔde four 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 kɔ fie. Yes, two tomatoes, ɛmo fresh, kyerɛ sɛ nneɛma a wɔtwe de ba fie no ɔman. Ɛso wɔn wia kɔ no wɔn asan abɛka sɛ yɛntua wɔn ka. Yes, ɛyɛ saa na ne nyinaa aba na wɔgu aba n'anim ase. Ɛna aduane mma, aduane asɔɔto, aduane asɔɔto. Ɛɛ ɔman Ghana yɛn nie nie hmm. Ok, maame fa mo nsi ya mesrɛ mo yɛ mmerɛ no aso. Eh, Mala Sumala, eh, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ho te sɛn? Yɛde Nyame ase. Nyame adom bɔkɔɔ. Okay. Me ne Mala Sumala wɔ nkɔmmɔdie na ɔhene mentie o one minute mentie o so one minute. Nsɛm no a mokaeɛ no ɔsɛ motumi eh, kɔmɛnte wɔ ho. Ma mentie o. Ɔman yi, ɛm sɛ yɛbɛda yɛne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ no ase. Yɛkɔ ma nsɛntwerɛfoɔ. Yɛse kukuru kukuru no gyae a, kekra kekre bɛgyae. Kɔka me amu ammo. Mepɛ ntɛm akɔ breaki news. Nyɛ news biara na ɛtutu mmirika breakie. Yɛnhwɛ yɛn adwuma no yie na yɛnhunu sɛ nidie, sɛ ɛbɛba yɛn adwuma no mu a, ɛgyina yɛn ara yɛ so. Nkɔgye sika. na obi repetition a wa build firi mfeɛ nkɔtɔkɔ pɛ fa da ko pɛ nka asɛm ngu n'anim ase ɛyɛ dɛn a nipa no ɔno nso ɔwɔ abusua na yɛhwɛ yɛ adwuma no yie na Ghana mpanimfoɔ nso nye ntum sɛ yɛ adwuma no sɛdeɛ ɛteɛ no wɔn ma no nte hɔ sɛ obi ka asɛm na ɛnyɛ wo da a ɛwɔ kwan ne mmara wɔ hɔ a yɛde fa so nkɔboro obi na nneɛma a wɔn fere wɔn keka nyinaa yɛ nneɛma a nnipa ka sɛ ɔbɛyɛ ne yie a obɛtumi ayɛ ɛkwan nyɛ me nsuo nyɛ ne nyinaa sɛ mpanimfoɔ no ani abere sɛ wɔn bɛyɛ a wɔn bɛyɛ wɔn mmoa yɛn. Na yɛn asetena mu yɛ yie a, yɛbɔ din no a, ebi bɛka wɔ mu. Thank you very much. Kɔbra. Ɔman yɛn nua baako frɛfrɛ me sɛ Central Region ɔka asɛm bi na ɔka sɛ yɛne a yɛho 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 no yɛyɛ atamfo. Ɛyɛ nokorɛ. Sɛnkyerɛfo. Ɔman hene Sompa FM a yɛwɔ yi station bi ɔne yɛ bɛtwe. Ɔne yɛ bɛtwe. Simply because sɛ adwuma a yɛyɛ no wɔmpɛ sɛ wɔbɛte yɛ din koraa. Ɛnneɛ sɛ ne ɔno ara n'asɛm. Ahaa nti ɛno deɛ wɔ hɔ. But ɔmahene wohwɛ course a aba no nyinaa no a dodoɔ no ara yɛ kwan o. Akwan oh kɔbra. Hwɛ me me firi Ahafo mɛha me Ahafo mɛha me na me firi no yɛn nuanom bi firi firi dadeɛ so aba wofiri dadeɛ so aba junction no ɛnan no so nkwanta nan no so ɛkɔ nursing training mu hɔ no asɛm a wɔka no yɛ nokorɛ back to Hwidiem woduru Hwidiem run about a before a wobɛduru Saint Elizabeth Hospital hɔ no Ɛkwan no da nifa so, station station bi wɔ left hɔ a, taxi rank bi wɔ hɔ, na wokɔ Kenyase number one, number two. Ɔmanhene, wɔn a wɔn stores wɔ kwan no ho no nyinaa Agu. agu. Wowura store no mu a, yɛsrɛ aban no sɛ biribi wɔ hɔ a wɔbɛtumi ayɛ a, wɔnyɛ. Na no Kwabena nyɛ Newmont foɔ. Sɛ ɔn sɛ ade no Sɛ deɛ Newmont ntumi Newmont nyɛ deɛ ɔmanhene akɔyɛ biribi te sɛ Ɔho. baabi a yɛyɛ ɛfam agudeɛ ho adwuma biara hɔ akwan nyɛ. Sɛ woahwɛ paa. Sɛsi a ɔboase de asesa o. Okay. Ɔboase fo asesa. Ei. Okay. But yɛhwɛ Ɔboase West. kurom. Yɛhwɛ Ɔmo West. gu boase kurom nyinaa na hwɛ ɔboase kwan kora dwe shop. Sɛsi ɔmo atrem af ɔba bɛyɛ ɛyi no lines no. Ɔn deɛ mekyerɛw no. Ɛne anwea nkwanta koraa masa Karim ɛyi Sumala deɛ sɛ ɔmo nam hɔ. Ɔmo yɛ kwan no paa ɛna Efiri eyi Kofi Job so fifiri anwea nkwanta adeɛ ba abɛsi Bɔfodu. Ɔn deɛ mekyerɛw no. Ba bra fufuo a ɛfrɛ yɛ no wɔn nyina esu kwan sampa sɛkwa ɛyi tɛkyima ntusunyan. Why should these things happen? Brafo. Na yɛ sɛ ɛkwan a ɛwɔ hɔ nom deɛ it's worse. Ɔsɛ na Ah! Johnson Asiedu Nkata ne Siaka Stephen. Ɛne Siaka Stephen mo from Sɛkwa to Sampa. Mo yɛ mpanimfoɔ mo nfa mo ho ngyim na yɛntumi nyɛ biribi ma wɔn. Meda mo ase me nua no. Ɔma yɛ sɔli ɔfa kee adu mɛba wate mɛba paa na menim hɔ Yɛabɔ yɛabɔ ama ama nso nso fa me mmra gyegye ɛnyɛ adum hwee sɛ ho nkenka su driver menim tena mo ho ho GM Tɔfi Akɔdo bɛkɔ hɔ nom. Ah, Master Smiler. Overloading. Yɛkaa sɛ yɛbɛdi wo nkɔmmɔ. Meda Nyame ase sɛ awia manya akwanya de ma wo. Yɛnhwɛ overloading no, ɛho nsunsuasoɔ ma mmoa driverfoɔ ɛne kaa kɔbɛdie. Ma mentie o. Meda ase. Me wura Honourable Onimdeɛni, Ahoɔfɛni, Ɔmanhene, mekyia wo anɔpa yi, da wo ase so. Megye wo so. Mekyia otiefoɔ ne Ghanafoɔ nyinaa, kyia driverfoɔ ne GPRTU ne Ghanafoɔ nyinaa. Asɛm a wɔde ato dwa yi yɛ haw paa kɛseɛ paa na wabɔ so yi. Nneɛma a ɛkɔ so accident wɔ ɔman Ghana ɛna wapagya aba yi. Overload. Ɛkɔ so accident paa. Deɛ ɔreba no a ɔredi mmara no so no, wamfa overload. Onua no a Ghanafoɔ abu yɛn ani agu so a ɔreyɛ deɛ ɔpɛ a ɔde mmara hyɛ ne nsam a wafa overload no, ɔkɔka akɔka deɛ ɔredwene ne ho no. Sesei, cars akam ɛɛ wohwɛ cargo cars ɛwɔ Ghana ha a, ne nyinaa yɛama kwan na yɛatwim. Kane cargo cars aboro so na nka double axle ɛnɛ yɛ triple axle mhm. ɛyɛ fourth axle ɛyɛ fifth axle cargo car nyɛ trailer o cargo car cargo car mede baako bi asɛ ne mo emi ne nyina mede asɛ ne mo na sɛ wofiri a ɛkɔ esire mu a e, ebi ne ɛnie emo ɛnoa aba sɛ saa kaa yi ebemine o emine o emuni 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 oh. sɛ nka kaa bi aduru hɔ na traffic go through asi a deɛ na ebesi yɛ atiefoɔ accident. Nyɛ accident ɔkum nipa. Ɛɛ sɛ accident nipa. Wɔkɔ nyinaa kakra kakra mafo sɛ sɛ ɛsɛ ehu na obiara paki paki yɛ. Ɛsɛ ɔmo san kɔ back mo san kɔ back na yɛn hwɛ how a car no. Watra nkran. Ontumi nkɔ o. Watra nkɔkɔ. Watra kumase. Watra ɛɛ sun ɛɛ tɛsiman. Watra tamari. Watra adan hwɛ. Sɛ nka kaa bi aduru hɔ a, kɔsie kaa no pa sɛ yɛn nyinaa ano amono. Mmeranteɛ hene. Ɔman hene. Ɔman ɔman hene. Ɔhaw a yɛwɔ mu no no. Mm. Adabafoɔ a yɛsɛ yɛbɛsom Ghana no. Yɛn mpanimfoɔ no ayɛ hwɛ hann ma outside Ghana, Burkina, Niger, Mali, cars no ba ha. Yɛn yɛn mɔ wɔn kyɛm so. Wɔde load fi ɛyɛ o Accra o. Yɛama no kwan ma no aba. Wei na kyerɛ sɛ. Axle load hɔ na ɛbɛnya accident no. Meda ase. Seesei, afiri potos mu, wɔnam ram so ama nneɛma no asugasuga. Ebi nie. Ebesugasuga sɛ bɛde na ɛsɛ wei wohyia no a, obetumi aku at any time. Ɛna ɛda hɔ no. Mmerante ahene, ɔhaw paa Ghanafoɔ sɛ yɛ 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 yɛbrɛ road accident no, ɛyɛ di agorɔ. Obiara ka sɛ yɛbrɛ road accident, ɔdi agorɔ. Hwɛ adeɛ wei, ɛnyɛ train o. Na wɔyɛ trailer kɛseɛ a ɛte sɛ. Ɛnyɛ train o. Ɛne passenger car nenam ɛrehyia. Ɛne taxi na ɛrehyia. At any point in time, ɔkyea steering kakra bi a, ne to no bɛtumi afeesi Asɛm car. aba. Wɔne VIP foɔ nenam, wɔne bus nenam. Highway a yɛnam so no, yɛne nkurɔfoɔ nenam Na so. wei deɛ. Ghana mpanimfoɔ deɛ Mehu bi sɛ da o. yɛyɛ afa ho. Ha! Masa, deɛ na yɛyɛ afa ho. Eti obi ka sɛ wɔ yɛboa ma road accident no akɔ fam a, masa, na mesrɛ wɔn. Wɔahwɛ load yi, road minister wɔhunu wei. Ɛ load yi ɛsɛe kwan. Eti ɛyɛ kwan a na atutu. Ɛsɛe kwan. Ɛdi awu. Ɛma dwadifoɔ sika ɛresɛe. Wei a obi a ɔkɔdi dwa no, ne nneɛma nyinaa asɛe. Asɛe, ɛte agu fam. Ti nneɛma mmiɛnsa na ɛde saa ɔhaw mu nyinaa yɛ fesi. Eti mɛtɛn ne baako no wei some roundabout o, mena metwa o. Some roundabout. Some roundabout. Me se ɛyɛ some roundabout. Ɛna kaa wei kɔ twa ne ho. Ɛna kaa wei waduru hɔ roundabout no no. Some roundabout aya. Watwa wafiri ofiri kurofom kwan na ɛba. Nti wɔtwa duru tafo kwan no a wɔ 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 wɔkɔ no afei na wɔpɛ sɛ ɔtene ne ho na ɔfa suame kwan no akɔ. Ɛna ɔntumi. Ɛna ɔntumi no. Because make attempt ebe mu ni. Ah, mmeranteɛ ahene. Hwɛ adze no one two three four ɛyɛ five baako baako hyɛ wo hunu hɔ Ghana bɔne bɛ ne ayɛ. And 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 car wei ɛfa kwan wei so bɛyɛ mmiɛnsa. Kwan no bɛsɛe. Asphalt a yɛayɛ no bɛsɛe. Ɛbɛsɛe. Sika sɛn na yɛgye no a ɔde nneɛma wei kɔ a as compared to the amount of money yɛde yɛ kwan no. Ske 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 wɔ wokɔ kwa Kumasi a ske wɔ ha woduru wokɔdu Techiman ske wɔ hɔ Mambɔɛ ske wɔ hɔ. Yet wɔn bɛtwam. Wɔn bɛtwam agye sika. Enie enie o Ghana fo mo hwɛ adeɛ wo wɔn nyinaa deɛ wɔn ani bere bɛsoɛ yɛ adabafoɔ so sɛ yɛne yɛyɛ hwɛ wɔ ɔma kwan ma obi a ɔkɔ Niger wɔkɔ Mali wɔkɔ Burkina hwɛ de wayɛ na pasi yɛ ni a ɔno de fi nipa fi bɔko bɔrega tamari ɛba Accra ɛbɛ Kumasi nyame amo no kɔ hyia wekɛf mu a deɛ ne ba ɔbɛku no mmeranteɛ deɛ ɛyɛ akora ne sɛ sɛ yɛka ɛdabafoɔ no ɛkɔ a na wɔnum hyia Edu Kef so na potos wɔ hɔ a, potos wɔ a, ɔmahene. Hyɛ baabi a potos wɔ a, wɔn wɔde bɔ mu a, case bɛsi o. Nti ɔnkɔ, ɔbɛ swerve. Ɔnkɔ potos no. Nti ɔbɛ swerve. Wo a wo ba no. Na ɔbɛ face wɔ. Na ɔface wo. Because ɔbɔ poto mu a, ɛbɛto no. Saa na ɛteɛ. Nti ɔno bɛkɔ akɔdi wo kwan so. That's right. Nti wo so w'ani amma wo so answerve a. Ɛsɛ ɔfa nkyɛn. Nkyɛn no so amena da hɔ. Nkyɛn no so amena wɔ hɔ nti. Kaa bi apake asi hɔ. Na wamuni. Na ɔmuni. Wakɔku nkurɔfoɔ mma na ɔno no de nneɛma no kɔ. Wei wontumi nka sɛ education minister o anaa financial minister o road transport. Um, transport minister adwuma. Road transport adwuma na transport minister wɔ adwuma. Overload na dɔɔso ɛnu akyi a yɛyɛ sala. Mhm. Kumase kɔhwɛ Aboabo post office. Ka ka ɛbɛ muni. Emuni. Ɛma kwan no nyinaa si. Ɛsɛ wura obi fie. Efie na ɔrekɔ ɛ. Mepakyɛ mo ni aboabo post office ayi no mo ni picture no. Emuni mede me nsa gugu me bo so me werɛ hoho sɛ Ghana yɛyɛ dɛn. Ɛno asala. Ɛno akyi sala yaa deɛ si yɛ. Mmerɛ ɛɛ me wura eti si yɛhwɛ sɛ Ghana ha da bɛn na yɛ yɛ yɛn ekosi da bɛn na nimdeɛfoɔ a wɔn nso wɔn kɔ sukuu sɛbe wɔn nimdeɛ etumi aboa hwɛ sɔrɔ about hwɛ aboabo post office hwɛ nkɔkɔɔ. Aha, Kwanango, Odumase, Kɛf mu hɔ. Eti aban bi ama nka sɛ saa kwan wei ɛkɔ so accident. Ti yɛde adwene ba, yɛbɛbaa mu ayi bepɔ no afiri hɔ. Me wura. Hmm. Na sɛ adramafoɔ no complain brɛ me sɛ chairman accident bebree ba no nyɛ yɛ o. Wo deɛ wopɛ a ɛbɔ anadwo 12 a ɔda roma tu kaa. Mede ɔseɛ yɔyɔ. Ɛbɔ anadwo 12 no, metuu me kaa kɔɔ Nkran. Ghana yiedie, Adamfoɔ yiedie nti. Wow drivee. Nea me drive-oe. Me wura, Awurade Nyankopɔn. Cars yi a ɛfiri Tema ne Nkran ba ɛbɛfa yɛ kwan wei so no. Light a. Light ɛne overloading. Ɔmo yɛ overload na na ɔmo asa asosɔ light akɛseɛ na wɔtrɔ to kwan no so. Eti wampake a. Wampake a asɛm bɛba. Ɔbɛku. Deɛ ne yɛyɛ. Ɛnɛ meka kyerɛ o pere pere nfa. Modern gun eh, cars na ɛba ɛba by this time no. Nya so ɛso kwan na ɛnam so no. Mm. Dabi. Cars na ɛba no. If you are not with us, just kɔ Facebook na kɔhwɛ nneɛma a videos ne nneɛma a yɛso no. Ebia na wotie yɛn. Just get to Facebook. Get to Facebook na ɛkɔhwɛ car no sɛdeɛ na esi muni no. Kyɛ sɛ it's so sad. Ɛkwan a car no mo san fa nkɔ bio. Car no gyina hɔ na emuni na emuni na emuni na ah sad. Axle no yɛ 5 o. Axle 5. Adɛn? Meanwhile axle load Ghana mmara no se yɛnyɛ sɛn? Nti yɛwura yɛnyɛ yɛn adwene sɛ road accident yɛbɛboa. Sad sad sad. Na sɛ ɛduru awia paa na kɔdu Sano Abatoa a ne yɛnya boys bi a menim baabi a wɔn firi na wɔn bɛgyina raba raba rabat no so nti cars no firi kurofoɔ ba na overload a na wɔn ankasa bɛgyina kwan mu ɛrestɔpo cars no sɛ sɛ mo ntwɛn no wɔɔba no wɔɔba ayi so amina na ba tɛ ya na sɛ ɛyɛ aneɛ te edu a wɔn stop cars ɛnyɛ police fo police fo no kura bɛ gyina nkyɛn na wɔn hwɛ bi na wɔn stop cars no na car no ato ne bo ayiyi ne nan mako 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 abɛsi kwan no so ansa na eti some few minutes no na traffic asi akɔsi kuro from Awurade Ghana na mpanimfoɔ hwɛ polisifoɔ gyina hɔ hwɛ. Na awerɛhosɛm koraa ne sɛ, mennim sɛ yɛn mpaninfoɔ, MP ne ministers no, sɛ wɔn rekɔ bi a Bono East, Bono Upper East, Upper West a, da biara no wɔn fa plane a, menni problem. Wɔn fa aeroplane. Ahaa. Ɔwɔ Nkran a ɔfa ayi hour ne passion na ɛde ne kɔ Tamale. Na deɛ ɛde ne kɔ Takoradi no nso so wafa. Nyɛ saa a, deɛ. Kakraa bi deɛ ɛyɛ Sunyani ne ade no deɛ ɛbɛfa hanom na wɔn afa bi kɔ Sunyani. Ɔfa plane. Nkran kwan no mpaninfoɔ bebree nfa so o. Unless convoy di so dodoɔ no ara wɔn cars di kan. Ne ne car no Land Cruiser no driver no de ba na ɔno no afa soro na wabɛhyia no ɔkɔ a na wafa kɔ. Eti woka problem no no wɔnhunu o. Problem no a woka no wɔnhunu. Seesei problem baako a Dawafoɔ nso yɛ face yɛ rams no. Rams no a wɔayɛ no, rams no nyinaa amu awewe ɛna nnadeɛ no apiepie. Abo abo deɛ ne mu ɛna ɛda hɔ no. Ɛnɛ nnansa o. Ɛnɛ nnansa waa hwɛ deɛ ayɛ. Ei Ghana! Ghana! Yɛn nkwa paa na yɛde to kyɛkyɛ yi. Me de mese saa axle load no ho mekae Mallam Yaya yɛ investigation na korɔno paa ne sika paa wɔn a wɔn hwɛ no agye yɛyɛ ho adwuma ma yɛde video bi a hɛ aboabo deɛ ni ni. Hwɛ ewura fie hɔ o. Look at this. Kumasi o atiefo wei Kumasi. Sɛ ɛnyɛ overloading a kaa wei bɛda ahwɛ ase. Da biara kaa esi muni the kaa na ebe muni no na aboro so. Nkurɔfoɔ bɛma kwan ama cars yi afa kwan so a na wɔn gyigyi sika. Ghana yɛti yɛti yɛ ɛya o. Yɛti yɛti wei ɛyɛ yɛ ya. Ah! Enti ɔhene ni kan, ɔse ebi wɔ hɔ no a nnipa no bi firi nnipa tebea mu kɔ mmoa tebea mu a deɛ esi ni no. You see, how can we do this to ourselves? Me wura, akwadaa biara wɔ class room yɛkyerɛ no adeɛ a, dodoɔ no ara deɛ teacher no bɛkyerɛ no ɔtaa fa. Enforcement team a wɔwɔ Ghana no, deɛ wɔn adwuma ne sɛn? Na ɛnyɛ wɔn ho asɛm na meka yi, because car no baabi a ɛfiri ba no, ɛstartee wɔ Tema no yɛanhu. Oduruu hɔ nom a na police barrier hɔ no ɔma ahu. Wei paa deɛ ɔde firi ɛyi na ɛkɔ Tema. Ɔde firi ada sɛ BA anaasɛ. Ɛna ɔba abɛsen akɔ. Ɛna ɛbɛsen akɔ. Ɛkwan na ɔnam so no ɔma ahu sɛ ɛyɛ overloading. Ma ma mo cars yi bi. Ɛɛ. Wo deɛ ma taxi koraa nfa Uber baako. 207 anaasɛ Sprinter nfa ɛyi kakra bi ngu soro hɔ. Wɔn bɛ gyina wɔn agye sika bum Bɛsi my friend move to uh, office. Wei wei But to wei ni wa hu. Wei yɛ mpanyinfoɔ dea. Wɔn bɛ yɛ nɛ panin bi. Ɛna mi kan mi nkasa mi si mpanyinfoɔ dea. Ɛyɛ panin bi. Driver no bɛ frɛ bɛ frɛ ne master. Ama master na frɛ na ka sɛ. Fa fa phone ma no. Order from above. Ma ne nkɔ. Enie. Kɔpani bi articulator na etwam no. Ebekum nipa ama ɔne ne yere ne ne mma adidi na yɛyi bus akɔhwe ase because of saa adeɛ wei na nipa wu wahwɛ hwɛ kaa na emuni emuni na emuni ebemuni so ɔmo wu nti obi atwe ne ho ebemuni ebemuni ebi apati paki apa bam ɔmo ahene sɛ ka saa saa mìíràn ka traffic akyia nka for many days Man hours a yɛde kɔyɛ adwuma yɛahwere. Sɛ wofi sɛ ɛnyɛ holiday koraa yi a, ɛna nka ɛsi ayi bɛɛ ɛnɛ ɛna adeɛ wei pem a, ka wonim ɔhaw paa a ɛbɛba saa ayi post office kwan no so. Traffic no bɛkɔ ara kɔsi tech. Wɔn a wɔba adwuma nyinaa bɛyɛ late na car baako pɛ nti. We have done this thing to ourselves saa bɛsi nnɛ. Cars mmuna na emuni nti yɛntumi mfa yɛn adwene nto ho sɛ wobɛda wo wei wɔ aburokyire. Ah! Oh, we blame the drivers all the time. Fine, drivers ni bi driving ni ade nyɛ. But nneɛma wei ɛkɔɔ so. Hwɛ, mesi me Accra road. Nkra kwan. Yɛabɔ ama se sɛ Nyame yɛ w'adom na wowɔ sika wɔ bɔtɔm, ɔso ɔno ɔwɔ 500 million da n'account mu a, ɛnyɛ adeɛ ɔbɛfa Nkra kwan so da. Ɛne every time ɔbɛkɔ bia ɔbɛkɔ yi sika no bi de afa plane akɔ Nkran. Because very good sɛ ɔka kyerɛ sɛ wotra Nkran, wotra bus mu na woduru Nkran a wadi wadi mfie du. Hwɛ Nkran kwan. For almost how many years Ɔmampanin Kufuor hyɛ aseɛ? Accra. Ɛnnɛ, yɛda so nam saa kwan wei so. Accra to Kumasi, major road, trunk road. Kwame Nkrumah yɛ Tema to Accra. Bɛfiri sɛ Ɔmampanin Kufuor firi hɔ, yɛatwa no sɔpesɔpe. Hwɛ Sunyani kwan a yɛyɛeɛ, Kasagyan yɛeɛ. Bɛsi nnɛ, hɔ a na ayɛ kwan no bio. Wowɔ hɔ a na wate sɛ yɛsɛ de ama kɔntragye. Sunyani kwan apra tete. Nso obiara mman. Wowɔ hɔnom a, you see, lip service ɛne anumdwa wogyina platform so a ɛna yɛyɛyɛyɛyɛyɛ saa na yɛde gu kurom hanom ɛna ataa mɛhye accident 2020 hwɛ nnipa accident ku wɔn fa compare covid. Ah, nyɛ covid nyɔnko no accident. Ɛnso so yɛsɛe berɛ ma yɛni hu sɛ covid aba wiase nhwehwɛ anim nti na nkurɔfoɔ wu. Covid ne accident na yɛ dodoɔ ayɛ sɛn? Ɛnnɛ yi, this year nko ara, go and check the number of people a wɔn awu ɛwɔ accident mu on our roads because of our bad roads ɛne some bad driving ɛne especially this overloading. And we sit and we feel sɛ we are okay. Abusua bebree na atɔ because of accident. Nipa baako kra kɔnkran aba. Owu yɛ n'abusua nyinaa ne mma nyinaa. Ɔbra ne nyinaa ba wieyɛ. Kwadaa bebree ntoma nkɔ school because of Accra road. Because of ɛyi eh, ɛɛ eh, Kumasi to Takoradi. Ɔboase kwan so. Busua bebree na atɔ because of that which is avoidable. Sɛ yɛayɛ kwan no yie a, mpanimfoɔ sɛn Land Cruiser no, nipa sɛn na ɛde Land Cruiser hwe ase a wɔn wuo? Wonnwene nipa ho, deɛ wɔn dwene ara yɛ mo afu ne deɛ mobɛdie ɛne deɛ mo mma bɛdie. Moto a lip service, kasa hunu, mo kasa saa. We have become a nation of talkers not doers. President biara ba a ɔfele na ɔne n'abusua president bɛn na ɔman Ghana ha ɔse n'abusuafoɔ bɛhia wɔn da president bɛn from ɔmampanin ɛne ministers kura wɔn bɛ wɔn ba aman mu obi wɔ ɔmampanin kufuo minister bɛsi nɛ ne ho nkyerɛ ne da because wamen ɛno ti na mpɛn pii wɔn kɔ opposition a yareɛ nko ano because Nyankopɔn wɔte soro a ɔhwɛ a ɔntra hɔ ma mo nfa saa nneɛma wɔ ni wɔn adai every blessed day yɛatena kaa kwan ne accident saa eti overloading panin bi ni kurom hɔ obetumi ahwɛ ama saa de wei so asi ah. Dabafoɔ da wase Ghanafoɔ da wase. Ah. Dabafoɔ da wase Ghanafoɔ. Edeɛ deɛ meka no no drivers ma meka wei nkyerɛ MTTD foɔ. MTTD foɔ yɛsrɛ mo begin to arrest these people Kenya ase police foɔ yɛ adeɛ ɛno ɔmo kyeɛ car bi saa ɔmo ama no ankɔ overloading Kenya ase police yɛbɔ mo aba so sɛ MTTD Ashanti region. Wo deɛ ma ɔmo ntwa mu mmɛduru baabiara na mo duru hanom a mo nkye wɔn na mo nhwɛ sɛ sɛ Tɛmafoɔ no ne Eastern region foɔ bɛma kwan ama no aba because onim sɛ yɛma ne kwan a ha yɛbɛkye no nti ɔnyɛ. Ashanti region take the initiative it's becoming too much. Da biara na so am run about atwokia dan a kaa bi ayɛ dɛn asɛe si hɔ kaa bi amuni wantumi amfo adɛn. Adɛn? Onyame mmoa yɛ. Amen. Na ɔnnom yɛ. Na ɔnsan sakra yɛ. Na ɔnsan sesa yɛn abrabɔ. Wode ɔkɔ Facebook na hwɛ bi. E, ne muni no kura ayɛ fɛ kɛkɛ. Happy birthday to Tommy. Uh, Tommy ɛyɛ eh, Nana Prempeh. Yɛne ayɛ nua Nana Prempeh GMPC ne nua kumaa. Na yɛabɔ ama sɛ ɔma ɔtiri nkwa. Ɛnɛ yɛ wawoda. Yɛma ɔtiri nkwa paa sɛdeɛ mekaeɛ no me nua Julie Kemi Ɛyɛ manageress ɛnɛ yɛ w'awoda yɛma wo tiri nkwa paa ɛsrɛ wo Tweduampɔn sɛ wɔmmoa wo na wɔntrɛ wo hyiam na ade pa biara no wo kunu Reggie ɛne mmɔfra no nyinaa wɔn nso wɔma wo tiri nkwa Eunice Asiedu of Enfield London a belated birthday to you it's from Nana Brefo Nana Brefo is from Brixton he's been watching us and listening to us ɛti Eunice Asiedu of Enfield London yɛma wo tiri nkwa mo a mohwɛ yɛ anɔpa nyinaa On behalf of the team directed by Aki, be ably supported by uh, Rocky picking up the calls. The chief executive producer, Bright Entry, Akosua Suma, Kuku Ajando, Mote Yabo Amanka, Sanso na Mote, Ohinini, eh, Sofumami Premeni, Adansoa, Sanso na Mote, Nana Kwabra Kesin, Kamedi ni Omahin Yodubuachi, Odom Dom Yenia, eh, yɛbɛsɛ hyia ɛkyena nɔpa ɛde adeɛ akyɛ bi adwumadie foforɔ abrɛ mo ɛnɛ kawasɛm no thank you so much it was fruitful god richly bless you and have a wonderful day and stay blessed i'll leave you here with a song from Oheneba Kisi i love that young man ne nnwom yɛ me dɛ paa ɔse eh, ɔdɔ oh aha oh aha abc of love 1 2 3 of the story.